Sɔpɔn. Manyini hɔ na menyɛ ɔbaa afa. Jesus Jehovah Jesus Jesus na me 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 kwa me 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 raba raba saita baraka rai raba kabara santa ki raba shaita markamata ira saita Jesus Jehovah raini baraka bara santa ita raba shaita baraka bara santa ita raba shaita lai raba kabara santa bi raba shaita mata Jesus Agya meda wo ase papa meda wo ase wɔ akwan nyinaa mu hwɛ yie yɛ ne fɛ yɛ sɛ anuanom baasa tra mbom tena faako Nyame ma mo katrɛmagya yɛ a mode bɛyɛ adwuma yie wɔ bie wo nni bie yɛ kuro atu kuro mu atu so sa wo Nyankopɔn se menka nkyerɛ sɛ wowɔ Nyame sɔre w'anamɔn so na obi to obi asɛm di ma no ɛna hɔ nti ne suo na afei yɛnto ayi Yesu din mu nti amen. Nhyira 104.5. Bɔfo wɔda wo ma mo da hɔ ya mo tie. Ɛbɛyi yɛtie bi ayi. Bɔfo wɔda wo ma mo da hɔ ya mo tie. Ɛbɛyi yɛtie yɛtie bi ayi. Yɛtie bi paa. Deɛ ɛkɔ so yɛ yɛ mo de mo ho gyim bi. Yɛdeɛ ɛyi. Yɛbɔ aduane yɛ dome yɛ ne nyinaa yɛ a mo te. I never insulted anybody. Don't What's mess, here? don't mess up with me. Hey, Sonibu, Sonibu, Sonibu. Master Party, this is a You are a simple idiot. And you are saying I should not talk. If you- I never insulted anybody. Don't What's mess, here? don't mess up with me. Hey, Sonibu, Sonibu, Sonibu. Master Party, this is a Mpanin sɛ sɛ adeɛ kye na sɛ yɛante asɛm foforɔ a, yɛkyi. Mehunu a mɛka deɛ ɛyɛ, nanso ɔtan na ɛwɔ mu. Na mɛka no mawi yɛ sene sɛ bɛhyɛ me bo na ateetee me. Me, menkuta na anka, na magyae na anka, na makɔka sɛ mehunuiɛ anka. Sɛ wo ba sɛ asa bɔne a, ka, nka sɛ bogya, tete bi bɔ mpɔ so, ma yɛnkɔ. Na sɛ wokɔto sɛ aboa bi si wo nua so a, ka kyerɛ no sɛ, Hɛ, aboa, sɔre yɛn so. Ei! Ɛno nti na me, ɔhene nana, mesi tie agya wusu, ma mponkontonkyi dehyeɛ, daa mmerɛ a wɔbuo hia kuma, wɔaserebo sɛkyi a yɛse no so dadeɛ kɔdii m'ani nsɛm, apampam berɛ a wɔsi abura, mampɔn dehyeɛ, oem ne bie danfoɔ, yɛdan wo berɛ mu, da, daguan, mma bi nkɔ. Nhyira FM. Nhyira FM. Nhyira FM. Nhyira FM. Nhyira FM. Oh. Owo ɛyɛ kontonkrowi ɔda amansan kom. Afe mu ara ni ɛna yɛsɛmfo panin Alhaji Said Ali Yakub ɔtwa ne hwɛ dan na ɛyɛ awerɛhosɛm. Saa mmerɛ na yɛnam kurom a yɛnim deɛ ɛkɔ soɔ sane sɛ ɔpanin ne maame na ɔdii kan sie no na ɛyɛ Kwasiada nnawɔtwe pɛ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  ɛna Alhaji Said Ali Yakub wɔ no nso twɛ ne hwɛ dan na efie nyinaa dane ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ yɛsu biara su biara su biara Deɛ ahode bɛtumi biara yɛ, nanso owuo kura adeɛ a nkwa ntumi nye. Nti ɛka m sɛ afe mu ara ni, ɛnam bɛfie a mmerante ne nketeesia, obiara ayɛ din, efie ayɛ tum, ɔno a bɛsuasu biara. Nti na wote sɛ ɛbɔ awerɛho nnwom a, deɛ ɔno no. Yɛ news editor, Alhaji Said Ali Yakub. Ofiri mu afe nie. Deɛ fihyɛ da na ɛredi no. Ti Alhaji Sahi Ali Yakub Damiri Fadue. Baabi a wotie nhyira 104.5 FM. Me da gya wusu mampɔ kontonkyi ɔbo ehia kuma nana wɔ akɛse birintoba gong. Kyaka ne nie. Mate asɛm de wiase nsɛm dɔn ɛna anwummerɛ yi mekasa badwafoɔ nyinaa yɛ krado. Agya manso ɔgɔrɔ atan saa nso na mansa boafo akwasi boafo ɛna keviat prɛwiti nkɔso ahene. Kwebiso ahene ɔkye kurom ne kɔkɔbra. Assemblyman nso ha. Tɔ mirika no kɔ Facebook. Wokɔ Facebook a mpakyɛw ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. Ɛyɛ a mo like na mo nhyɛ na mfa me kɔn bra. Bɛkenkan ɛde ama wo. Mpakyɛw wokɔ YouTube a ɛyɛ Nhyira TV. Ɛna ɛbɔ uh, saa mmerɛ yi a kɔpem Sign TV a wɔn atene so deɛ ɛkɔ so nyinaa bɛhu bi. Nti yɛn nsɛm mmerɛ nsɛm baako baako mmienu deɛ ɛbɛtra so. Deɛ ɛdi kan maame bɛka kyerɛ sɛ nua bɛrima abɔ ne bɛyie ne nua ɛfɛ ne asare nso ɛbɛyifoɔ. Ɔte ne dɛm Ɔkyɛ wayɛ ne ho tumi antu, wayɛ bi ɔntumi ntu no, nti ɔpaa da no so. Ɛtɔ so mmienu nso, asan bɔ ne ba yie na akɔkɔmfoɔ mi atwa mogya agu no so. Yɛfrɛɛ ɔpanin Asare ma ɔyɛ sɛ nsɛm bebree wom, ɔbɛba na ɔbɛkyerɛ mu. Nyame adom, ɔwɔ fie ha, yɛne bɛdi nkɔmmɔ. Yɛwie a, deɛ ɛdi hɔ no nso, ɛyɛ asɛm bi a ano ɔden yie papapapapapapa. Nanso yɛpusu ahoma na yɛakɔdi nkɔmmɔ, deɛ aka nyinaa de atɛ. Surprise wom, nti monya mu gyidie. Yɛ transport sɛm ne kɔsi ɛbɔ na ɔde nifa asɔre nkonnwa soɔ ma ne di wɔn so atoa so. Odiyifoɔ Joseph Mensah Ofia bere pam ɔde akoapa nokɔfoɔ no bɛhwehwɛ nsɛm a ɛwɔ fie hɔ nyinaa. Enti yɛmfa nsu no nsia na afei yɛntɔ wiase mu nsɛm so. Nkɔsɔ mu akɔ aba. Kwame na ɔho te sɛn? Kwame nkakra. Biribiara bɔkɔ deɛ. Kwame eh, sɛ obi efie ɔho deɛ efie ayɛ. Kwame efie anɔpa nyinaa sɛ ewia nhyɛ da mmɔ ɛyɛ sɛ obiara ahyɛ da din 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 san sɛ obiara kae. Kwame ɛyɛ sɛ nkɔ panin Alhaji Said Ali Yakub sɛ te biara no ɛsɛ bɔ adwuma ɛna meka ɛ mesi yɛyere ho yɛ adwuma na yɛwu a yɛbɛnya kwan anaa yɛbɛnya mmerɛ na yɛada nti kɔ so yɛma nsɛm baako na menkɔ gɔrɔ hɔ na yɛmfa nsɛm no mu ntɔ yɛtie. Kwame deɛ meka ne sɛ yɛn ankasa yɛsomfo panin Eh, Owura Said Alhaji, Nyame ɔmfa ne kra nsie yie. Kwame, afe pɛpɛɛpɛ ne nnɛ yɛ a wɔtoa nananom wɔn nseɛ do. Na Kwame, ɔpanin yi n'afotuo mmienu a ɔde maa me a me werɛ mfi da. Ɔse, sɛ ɔne obi rekasa na wohu sɛ saa nipa no ɔwɔ nimdeɛ sene wo, ɔwɔ diberɛ sene wo, na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔka asɛm ntwa n'ano ma n'ano nsi. Owie asa bi na nso nkora adwene a wowɔ no waka. Na sɛ wose obi a ɔwɔ nimdeɛ na ɔwɔ diberɛ sene wɔ ɔkasa na wobɛtwa n'ano a, ɛbɛyɛ den sɛ obɛnya nimdeɛ. Kwame, saa asɛm no ato me tirim ara bɛsi saa berɛ yi. Na me deɛ, deɛ meka no sɛ Nyame ɔmfa ne kra nsie yie. Na n'ano kora deɛ asɛm a ɔka no sɛ eh, nipa sɛ yɛ kasa ne mfoni ɛretwa gu ɔ Facebook. Kwame, papa sɛ wonim sɛ womfoɔ panin Alhaji Said Ali Yakuba wokɔ Facebook si abɛhu no. Ah, wokɔ Facebook a mpakyɛ eh, nhyira 104.5 FM kɔhwɛ Alhaji Said Ali Yakub. Nti Kwame n'asɛm baako a mekora mede abɔ bra bɛsi saa mmere yi ɔsɛ obi a waka medaase akyerɛ no pɛn saa nipa no nyɛ no bɔne obi a waka mepaakyɛw akyerɛ no pɛn. Ɛnyɛ no bɔne. Na mepaakyɛw ne meda ase, yɛnka no saa kwa, yɛnka no yɛano fafa, na tumi di akyire. Nti me deɛ Kwame deɛ mɛka ne sɛ, ɛɛ Nyame na nim deɛ ɛyɛ na ɔyɛ ma ne mma. Papa yi nka ɔte ase ankɛyɛ, na mmom Nyame menim sɛ ɔnna ɛma ɔno ara na agye. Nyame mfa ne kra nsie yie. Na abusua a ɛtie nyinaa nso, Kwame, Nyame nkyekye wɔn werɛ. Nim sɛ yɛka no sei nka ɔka wɔn ho a, Kwame, nka wɔn pɛ. Saa mene nka owura bɛɛ bɛɛ mprɛ bɛɛ sɛ deɛ ɔhɔ na ɔtwe ne kɔ abɛhwɛ ha na ɔkɔ saa akɔ yi sɛ ɔfiri na ɔkɔ yɛn mpɔn yɛn ɔno nso mpɔn nanso bɛn dɛn. Kwame owuo kura adeɛ a nkwa wɔ yi. Meda ase kɔ so meda ase ɔgɔrɔ. Na wo te sɛ? Wika nyina mesɛ ntumi anhyia. Bɛma no no. Wokɔhwɛ wo mfidie sɛ ayi bia. Ɛyie na asefoɔ nyinaa wɔ mu. Na ne ne date no na ɛyɛ 1963. Na ɛna ɔsan wu 2020. 2020 Nti ebetumi abɔ 1963 23 numbers. Ebetumi atwa no to number. Asɛn. Obi ka apem. Pauli Pauli mpatsɔ ɛsɛ ɛɛ pictures na ɛrɔ di mpatsɔ ma ɛɛ fansa sisi ma mi na mi bɛ roli ne ma fi ma kyerɛ mi ne da tu fam sɛ na yakɔ nansɛm no so Pauli ɛda ase agorɔ ɛjɔ so. Obi ka apem ama n'ani abere na obi de akotwa loto na ɔde adi. Na na sɛ obi anya mfie ne dɛ ne date na yi a obi mɔkye na makoro bitumi de twa loto na ɔde di. Na obi ɛna sɛ ohun bi obi dwa ayera na obi nso asisi gyeene na ɔne nkwa mu nso ayɛ hwam abura no asere ɛnu asere ɔho ɔmo na aka n'asɛm ɛɛ ɛmini sɛ ɛɛ onyame ɛna ɔte deɛ ɔyɛ ase. Sɛ Onyame ka biribi a, wo nipa wontumi nka hwee. Onyame ka sɛ biribi yɛ bɛyɛ, wɔn na ɔde maa yɛn, ana ɔgye to ɔno ɔyɛ kramoni no. Ɔgye ne sɛ ɔno sɛ kai ɔno ɔtumi ba ɔbɛkɔ na ɔte ne nsu ho sɛ ɔtumi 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 sɛ ɔtumi ɔda ɔyɛ ne kɔn se na ɔde ada. Ɔhɔn ɔyɛ ne kɔn kyea ne kɔn sɛ na ɔde ada. Ɛɛ ama ɛnɛ nipa de akae no. Ɛɛ nti. Sɛ sɛ Onyame nfa ne kra nfa nsie yie eh, Onyame yɛ adom a eh, so ɔba so bubu atɛn na sɛ bɛkɔ a ɔde a ne nyinaa adwuma akɔ akɔhyia eh, na ne mma ɛna abusua ma ɔmo nyinaa yɛ akɔ so ɔsi ne ne mma si teɛ ne deɛ hmm. Ɔne mma no si teɛ no ɛɛ basi a ɔmo bɛ kae no paa wote ase a abusua kae o bɛtumi yɛ firi mu di a no ano. Yo ɛtɛma so meda ase afei yɛmfa nsɛm no mu ntoa mpatwɔ patwɔ no meka sɛ ɔpani asɛre ɔha ne nuaba ɔha ɛɛ mebɛda ago na ɔso post mortem ne yɛmba me gyesi a nti mmɔden ano hwɛ bi wate ne wɔ pauli ma pictures no nkɔ na yɛmfa nti ɔhofo ansa na yɛde ɛne nsɛm no atɔ mpatwɔ obi ankɔ baabi a wie obi asɛm baako baako yɛbɛkɔ nti pauli mpatwɔ mfo no di kan ɛrɔ deɛ mpatwɔ ma ne nkɔ Na afei yɛnkyerɛ mu na ɛmfa nsɛm baako mmienu no ɛwɔ no nyina anim ntoa. Odiyifo Joseph Mensah ba a ɛfa kyɛw ɔmɔden a na afei ɔde nsɛm hodoɔ no ɛba nwene no ɔda agu no ɔso nyinaa baako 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 baako. Pauli ɛɛ krado ɛna mu akɔ aba. Mente wo nka o. Na deɛ one cedi pɛ yɛ a montumi nsa no yɛ no makɔfa ntoma agu ayere ma no dendendenden mo kasa koraa nte maame. Eh, producer mpakyɛw tumi nka mɔde ne nsa maame face mask na ɔkasa yɛ nte. Ɔde ayɛ n'ano dendendenden deɛ ɔka biara yɛnte. Nti mu nsiesie no ma mesrɛ mo. Paali mpakyɛ woayɛ krado a yɛnkɔ. Ɔnyɛ tuntum no bi. Ɛɛ sesa no ma me na wei deɛ. Ɛɛ sɛ deɛ wode tayɛ bi akyekyere w'ano no wokasa koraa yɛnte. Ɛɛ yɛmpɛ sɛ bɛka ɔkasaboa nso ahyɛ ɔyam. Yɛn yie fa dadeɛ no kɔ soro. Nyɛ sɛ wɔhyɛ no biara maame. Ɛno yi dadeɛ no hyɛ he fa ɔsoro anaasɛ ɔfam. Agorɔ siesie no yɛnkɔ siesie no yɛnkɔ. Ɛnyɛ wa nso adeɛ sɛ ɔdane no. Ɔdane no eyi ne nina adeɛ no mu no. Ɔdɔ no wɔnyina ma n'anum atwe. Nhyira FM. Nhyira FM. Nhyira FM. Hmm, afei de yɛ. Eh, Paul yɛ wie. Eh, Paul onye nwie. Eno mu akɔ aba. Na wo te sɛn? Bra nim kakra, bra nim kakra. Ya ma ne so bia nto nka wate. Meda ase. Yɛfrɛ wo sɛn? Akua Hana. Hmm? Akua Hana. Akua Hana. Dabe na ba fie ano maame. Dade etwa mu yɛ yi. Mm-hmm. Wobɛka nsɛm bi kyerɛ ofidie so. Saa nsɛm wobɛka kyerɛ no, te so bio. Pacho, me bra. Me me maame. Ɛna ɛno yɛ nte wo nka maame. Maame so, yɛ wɔ asɛ wokasa dendenden paa. Dabi, dabi, ɛntwe mma fam. Ɔgɔrɔ, adeɛ wɔ so anaasɛ wɔ fam? Ɛda ɛni ni. Ayi na kasa ni. Ɔno n'anim atwe nti wotumi nan so. Na me maame awu. Ɛna ɔkɔfa asare maame. Nti ɔbaeɛ no. Ɔwɔ ɔbaa. Ɔtɔɔ so ɔsan wɔ ɔbaa. Na wɔn yɛ mmienu. Ɔsan tɔ so mmiɛnsa. Na me papa, me maame no na tetee me. Kyerɛ sɛ mewɔ n'anim. Na me maame wuiɛ nso na mapagya kakra. Nti me ne wɔn nyinaa na ɛwɔ. Asare wei deɛ wɔhyɛ m'akyi. Me maame yɛ a mo nkyɛn de kɔ adua nkwanta a wɔhyɛ m'akyi. Me papa firi afuo ba no wabu sɛ adɛn akwadaa yi wonsi ma wo nua baa ne ho ntɔ no kakra. Ɛno nyinaa me nna nkyɛn. Bɛɛ deɛ yɛn nyinaa yɛ wɔ hɔ ma aware me kɔ. Wɔn nso wɔ fie meyɛ papa. Mewɔ hɔ na me ne me kunu ɛkɔɔ sini. Ɛkɔduru hɔ no na me kunu ɛkɛɛ no. Na me papa te ase. Na me papa sɛ akua kunu a awuo yi wɔnim serɛ mu adwuma biara. Maama ne ne sika a wɔnyɛ baabi mfa. Nti Kwame na ɔmaa ne sika ɛma. Yɛtie o, maame yɛtie o. Ɛna me papa de sika pɔn num de maa Kwame sɛ ɔmfa ma obi nkɔ ma me. Na esrɛ mu a mewɔ no mɛyɛ mmɔbɔ, menyɛ obiara mmoa me. Na me papa de sika no baa. Nti ɔbaa ɔde sii me kunu kumaa so na ɔde maa me sɛ wafa se bra na wafa deɛ menni ase da a mede bɛma no Nyame na mede da no aseɛ. Na agya mebaa me papa hɔ. Mebaeɛ na awɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ na mekɔɔ Kumasi ɛkɔyɛ adwuma kakrakra. Mewɔ hɔ na meredi me paa na mebaa na me papa se Kumasi no koraa mmoa me ma papa maame bɛsene kɔ kwaeɛ mu na kɔhwɛ dɔn na ɛne dɔn ho adwuma ɛyɛ na mese papa meda ase. Aberewa Bɔga na ɛbɛfaa me kɔɔ kwaeɛ mu. Sapɛn na meyɛ dɔn ho adwuma. Nti mewɔ hɔ a na sɛbe owuo dɛfoɔ bɛfaa me papa. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ na yɛn nyinaa hyia na yɛyɛ ayie no. Yɛyɛ ayie wie yei asare woanya sika wobɛsi fie. Me papa prɔto no so wobɛsi fie. Yɛn nyinaa yɛde Nyame ase sɛ obi akɔ abata na ɔnya sika a wobɛyɛ fie yie. Yɛbɔ mpaeɛ no. Yɛdeɛ sii fie wieɛ yɛ me papa wuiɛ. Mewɔ hɔ a na asare aba fie a menkyea koraa no yɛ a na ɛmu ɔden. Medwene ho saa. Da koro deɛ ne wayi atom. Mm. Kwame, meba no sɛ wɔfa. Ka kyerɛ wo maame sɛ adwo ara ne brada wɔntwɛn me ne no kɔ baabi. Kyerɛ sɛ me ne ne nni asɛm. Mboa me. Wɔn mu ɔba no, na me sisa no ne ne nua baako ba. Afei ɔbɛbue wɔn, ɔbɛbue n'ano aka kyerɛ kumaa no sɛ, Ae, nti seesei yɛrekɔ yi, yɛde yɛn nneɛma rekɔsi bayifoɔ ne dan mu anaa yɛde bɛsi he? Me nso maso mu ano. Mankasa, mahee, na mebu nsuo na mewura fie. Mewura fie na mekɔmaa wɔn akɔ aba. Bàtà kasa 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 kakra. Yɛtu kwan. Ɛno nti na yɛbaeɛ. Ɛna mese wɔn tu kwan wɔabɔ me amaneɛ me sɛ maboa me ho metwaa mu. Nti ahomakye brada no ɔse yɛnsɔre nnonum na ɔde ɛbɛ. Ɛne nnonum obiara adware afa no ntoma afira ɛna yɛfa yɛn ho na ɔde ɛtena kaa mu wɔnoa no kaa hwaa ne wɔfɛn so ɔkɔte amanwase. Metwaa m'ani na bos ɛyɛ bosomdan. Sɛ mekɔ asɔre mankasa. Nti ɛkɔduruiɛ no, na wɔn nyinaa si yɛn na mewɔ hɔ mebɔ mpaeɛ abaayewa me nua no baako. Wote hɔ yɛ dɛn? Dadaada yɛn nyinaa si na afei na na mese adɛn sɛ yɛ yaba kaa na ɛnkɔ baabiara bio ha yi ara na yɛreba sɛ yɛdeɛ ne yɛdeɛ ne ha yi ara na yɛreba ne yɛn nyinaa yɛsii ne yɛwura dan mu. Yɛwura bosomdan mu hɔ no, kɔmfoɔ no ne yɛkyeaeɛ. Na wabɔ n'ani akyerɛ ne nuabaa. Tie me ba. Ɔsɛ ae, me bayifoɔ no na mede no aba no wɔnie. Na mede wo din. Sɛbe, bosom kyere nnipa wɔ fie na yɛde no akɔ abosomfie. Menyare, me tiri nyɛ me ya, me ho nyɛ me ya. Woafrɛ me sɛ yɛreba baabi. Na ha a wode me abɛdurɛ deɛ, ano bɛn na mewɔ a meyi? Na ɔsan bisa ne nua baa no baako no sɛ, sii baa no sɛ, ae, wo maame ma wo sɛ, me maame bɛne, me maame bɛne, wei yɛ me papa. Papa, ɔsɛ wɔbɛbia n'ano sɛ, ae maame, woyɛ bayifo, ɛne ɛde wo abrɛ me ha. Na mese yɛde yɛ kurom deɛ abayifoɔ no aduro kyi ne kurom na yɛde no aba abosomfie. Menyɛ bayifo, mennim biribiara sɛbe awoɔ na mawo me mma deɛ bɛwu awu deɛ bɛka wɔ hɔ. Na ɛyɛ dɛn a wo, mede wo hwɛ akyire manku wo, wo ba a wobɛwoo no no, ɔno na mede no bɛyɛ nam mɛku no. Yɛ a wode me awura fie a, nyɛ papa, antua w'aso. Papa no, aduro bi, ayiyɛtoam na ɔposa taame ewu sɛ yaa. Ɔposa taame ewu sɛ yaa. Ɔposa taame ewu sɛ yaa na wahwie aduro no bi na ɔde ama me. Menom. Mennom na hwan na ɛwɔ hɔ? Mewu a me mma yi bɛsu anaa yɛnsu? Na abosome mmiɛnsa. Afei deɛ wɔse ae, wowɔ nneɛma. Me nso mehwe dɔɔ. Mewɔ ankorɛ funu sisi hɔ a dɔɔ no bi wɔ ebi so nni mu. Ae, wo bosom nneɛma, eh, wo bɛyɛ no ɛwɔ ankorɛ no mu. Yɛmfa nkɔ aborɔsa nkɔ. Ɛne nokorɛ no mu Nyame anim ni. Yɛtuu kaa ahomakye, yɛawara. Yɛde mba aborɔsa nkɔ. De bɛwura fie hɔ. Ɛnneɛ nkwadaa a yɛawo yɛn nnɛ koraa wofrɛ yɛn nnɛ koraa yɛbɛka maame wei bɛyie. Na papa yi de me tena hɔ no twa a wɔdwan na ɔkokɔ de gu me tiri so. Ɛnneɛ me mma esu yi ara sɛdeɛ yɛ tiri yɛ ate. Ɛnti da no na adeɛ bɛkye ama wɔn akɔ ɛna mɛɛre so ɛna ba maame baako frɛ me saa maame ana wɔn mpaebɔ ne sɛn. Na mesɛ me deɛ me mpaebɔ ara ne sɛ ɔbaa no a ɔtumi too boɔ bɔɔ ɔbaa adwamammɔni no wɔntumi mmɔ me. Wɔn kɔɔ no Yawada, Efiada, Memenda, Kwasiada, Dwoada. Na me bra kaa baa sɛ yɛmmra. Kaa bɛn na metena mu a wɔsɛ bayifoɔ ntena wo kaa mu. Na deɛ bɛyɛ no mede ato hena mebɛtena kaa no mu. Papa, anso hɔ ara, wɔfaa yɛn hwɛaa ne Takyiman Mori Nzongo kɔmfoɔ baako fie bio. Yɛde baeɛ no, papa no sɛ, wɔfa. Wei deɛ woyɛ me wɔfa ase. Ɛna wei nso, mo nyinaa moyɛ me wɔfa ase. Ɛntwɛ yie. Wo nuabaa no a, aduru ankye ne fie no a wo ara wode no ne kaa de no nam no, yɛ akɔmfoɔ, yɛmpɛ saa. Maame no wɔnyɛ bayifo. Wo ara na wopɛ sɛ wogu n'anim ase. Ɛna ɛdi hɔ three days na wɔde yɛbɛgu Brɔsanko. Wɔde yɛbaa Brɔsanko nna nnan na wɔasa atena kaa mu aba. Mewɔ gyaare anim sei. Ɛnnɛ koraa yɛato hɔ afa hɔ. Na wɔde ne nan abɛbɔ me koko. Bayifo aba. Ne mesuu papa. Ɛbɔ me papa dini. Sɛ ah amba. Me a na mama baabi atena nnɛ, asare, ɛnyɛ ataku a wabɛsi, wabɛbubu dan no awia no a wɔde atena mu no, ɔba me mɛkoya ba yi. Na menka no, manka hwee. Mfeɛ awɔtwe ni. Na sɛ wɔba fie a deɛ ɔyɛ no, afei deɛ boro so. Nam sɛ afei mede bɛba ha. Aha na yɛkyɛ adeɛ ma no so aboa tatea so. Na yɛnkyɛ ma no nso me so makua so. Na mehunu bɛyɛ no mewɔ bi a yɛsɛ maame wɔ bɛyɛ menni bi mennim ne ba ne ba yadeɛ ho hwehwehwehwehwɛ yɛ a mede tue nti ne mama ne a mede ba nhyerɛ yɛ fɛ mommoa me ɔde akwan asare de me faa soɔ no mekɔ tɛpa mase awu mekɔgya me nana kwae me nana no ɔfiri takwa Ɔyɛ nɛɛseni. Okunu ɔpapa awu. Ɔba abɛsena akɔ ayie. Mekɔgya akwadaa no yawo adamena fa sɛkyerɛ bankɔ sɛkyerɛ kaa akɔ. Mebaeɛ no asɛ atu me daa no so. Bɛyɛ nti. Nti na mesɛ mede bɛdaa mo. Sɛ bayifoɔ me meyɛ bayifo. Manwe wo ba na mebɛwe no deɛ. Wɔmɛyi me bɛyie ma me ha. Na mpanimfoɔ mebaeɛ a mama neɛ no no. Ɛda wusi the gong, kajagum, kajagum, na tita danko, my ears are Open to listen to your headphone. Aberewa na ɛbɛyɛ sɛ no Kwame Gong me bɛ dago nɔɔso ɛbɛyɛ nsɛm nyinaa anatomy tie bi wate ɛnna me sɛ wɔn akɔ aba ɛbɛkyɛ ɔde ne bio me so yɛ ama ne so na obi ante nka akua ha na anasoma yɛ ama ne so kakra wate ɛwɔ ahyɛ wo kasa paa ɛduru asa ada so microphone no yɛ ama ne so ae asɛm si adi sɛn Deɛ ɔka kyerɛ nyinaa yi, adi sɛn? Deɛ mehwɛ aseɛ bɔɔ ne nyinaa. Adi sɛn? Mfeɛ nwɔtwe nie. Mfeɛ nwɔtwe ni. Mm. Na adi mfeɛ nwɔtwe ni afei na ade ba wiase mu nsɛm so. Papa na medwene sɛ meyɛ panini. Ka panin deɛ ɔte fie a na asɛm bi ba a na wagye afa. Na mhm. nka me sɛ ɛyɛ na wɔkɔ so ɛsa de kɔ so no ɛnam sɛ afei deɛ mede bɛyɛ abɛda. Ɔkɔ so de kɔ so. Ɔyɛ dɛn? Wabɛbu pono. Dabɛn? Afe mu ani. Wasan aba abɛtu me pono. Ɛno nso yɛ dabɛn? Ɛno ara korɔ no ara. Afe mu ani. Ɛna meka sɛ adena afe ni ɔtena saa dwen ho afe na ba wiase mu nsɛm so. Sa papa asɛm bi wɔ hɔ kyerɛ waa yɛ so sabe wonim sɛ. Obi bɛka asɛm o deɛ efunu wo na apɛ sɛ onyane no. Mɛnyane no papa. Ye. Mɛnyane no. Ana apɛ sɛ onyane no afe wopɛ sɛ onyane no. Mepɛ sɛ menyane kyerɛ sɛ ewiase wo dodo ɔdɔ ma wɔ bi dodo no sɛ wɔnnɔ wo a wosɔ pagya ho ne Nyankopɔn hu. Ne sa mede ba. Hmm. Nkɔsɔ onya mum ka sɛ mɛda hu deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ na ɔgyina ha na woyɛ sɛ adɛn obi ka you be mum eh ɛno obi sɛ asɛm no ɛyɛ ɛyɛ funu wopɛ sɛ onyane no adɛn. Menya ne kyerɛ sɛ na menim sɛ ka ɔbɛdwene sɛ deɛ madure no wanka biribi ankyerɛ me bio na watumi abɛtu daa no so deɛ. Ɛsɛ ɔsɛ afe nie nti afe nie na ɛsi akyire nti a ɔde ba wiase mu nsɛm so. Nyɛ afe no ayi no mpono no a wɔtuiɛ no. Ɛno ɔde sɛn. Ɛne me nafe mu a na wasan bɛtu n'ano ɔbɛtu nkyɛnse yi. N'ano n'ano na di sɛn. Bosome ne nɛ. Ɛna ɔbɛtu nkyɛnse no. Saa na asase no so ho adeɛ. Me papa. Wɔpa asase no. Obi anim sɛ wɔpa asase. Me na meka kyerɛ. Na ɛyɛ den na ɛkɔdi asare hɔ. Deɛ bi a ɛkɔdi asare hɔ no sabe wɔyɛ bɛrima wɔyɛ bɛrima. Mhm. Nti papa wuiɛ no me a mete wɔ yi papa no yɛfrɛ na Kwadwo Asante, wɔnua de sɛɛ yaw. Kwadwo Asante no bɛsrɛɛ me papa sɛ asoma ma Akua nkɔgya me mma yi na yɛnkɔfa Mɔreba, Kwadu Mɔreba, Kwaku Mensah abɔ yɛn mmrɛ me. Papa manto ansi, mekɔe na me ne nkwadaa no, ne yɛsoa baako baako na mesoa mmienu mmienu, na ɛyɛ dummienu, yɛkɔɔ mprɛnsa na asa. Papa no firi bohyɛ bae na ɔbɛsɛ asoma Akua yɛ soa Yɛbu korɔ. so ahoma bu sɛ asan no, ɔsɛ asaase no watɔ. Watɔ asaase no, ɔtɔ firi hwan hɔ? Busa no ɛ, wɛn na onim deɛ ɔtɔ firi. Ɛha, gye bi na mbusa ansɛm akɔ asare so. Me deɛ sɛ me. Asare sɛ asase no watɔ ɔho nkrataa nyinaa wɔ hɔ. Watɔ a me papa deɛ no wafa atete mu, meka kyerɛ woɔ. Wafa deɛ no atete mu? Ɛɛ, wafa nkrataa no, me papa nkrataa. Efiri hwan hɔ? Efiri sɛ me ma me. Me me ba me ba, wowɔ asase nkrataa wɔ hɔ? Sɛ me papa wɔno na ɛfa. Na asase bɛn nkrataa na watete mu yi? Nyɛ kɔ kɔ Frank na afa. A na ɛwɔ hwan hɔ? Ɛwɔ m papa dɛm. Na ɛwɔ m papa. Ɛna wakɔfa ade tim. Wode w'ani hu da? M'ani ahunu me nso mehu sɛ na m papa yɛtim yɛtim krataa no na me. Na wobɛda hunu saa krataa no na papa tim yɛ? Sɛ mehu sɛ na yɛ ɛdan krataa. Ɛna mehyɛ mbusa wakɔ sukuu kakra? Mankɔ sukuu nso sɛbe obi wɔ wankɔ sukuu nso sɛdeɛ so. Ana obi kenkan kyerɛ wo? Ɛgya apea. Na nea ɔwɔ papa afiri mu asase no, ɛyɛ dɛn na obi san akɔtɔ ma asare? Ebi asase no yɛ ɔpapa dea, ɛne agyapadeɛ ɔsan akɔtɔ. Sɛdeɛ mentumi nkyerɛ. Nna ahemfo sɛdeɛ so sɛdeɛ nyɛ ahyɛmfo aba. Meba o, sɛ asase nkrataa ɔfa di mu a, ka asase no ɛn dea, kɔnsan nkɔtɔ biom. Nanso bɛdeɛ ɔso ɔtɔe. Wɔtɔɔ no hɔ ahɔ. Asare. Deɛ ɔtɔɔ no hɔ no, ɛna mepɛ mu. Ɔtɔ firi hwan hɔ? Wɔn na mebusa no ɛ, asare na memusa no mam sɛ hwan hɔ na ɔtɔ. Ebi asase yɛ wɔpa dea o. Nyɛ me papa dea. Ebia na nyɛ ne dea. Nyɛ me papa dea. Ebia na nyɛ ne dea. Me sɛ yɛ me de, me papa dea. Wo yɛ dɛ hu sɛ ne dea. Ɛyɛ me papa dea. Wo yɛ dɛ na wohu yi. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ, papa no, wɔbɛsrɛɛ me, ɛna mekɔ soa ma ɔde ba me ne ne mma no. Ɛna mate asɛ sɛ asase a ɔka ho asɛm yi. Ɛna mekyerɛ, ma menkyerɛ wo. Ɛna ɔbaeɛ no, na me papa, ɔse, kɔhunu sɛ yaw, na ɔntwa asase no bi ma wo, mmarima tɔlɛt no, yɛntwa bi ma wo. Na fa nkwadaa no bɔ sisi na fa nkwadaa no tene. Nkwadaa nyinaa mo yɛ sɛn? Ne ɛyɛ nnan. Sɛ na afirim. Mo yɛ nyinaa. Bɛma mesrɛ wo ha nkasa saa mesrɛ wo. Yɛ nyinaa ne. Mo nyinaa mo yɛ sɛn? Yɛ ne yɛyɛ nwɔtwe. Papa mma no mo yɛ sɛn? Yɛyɛ nkron na baako awu. Nti aka sɛn? Sɛ mmienu baako asɛ aka mmienu na awu afiri mu. Ah. Nti mo nyinaa mo aka sɛn? Sɛ Nhyira FM. Moyɛ nkron na mmienu awu aka sɛn? Aka nson. Aka nson. Mmaa sɛn na mmarima sɛn na aka? Mmarima mmiɛnsa. Na mmaa sɛn? Mmaa nan. Nti wɔn nyinaa nim sɛ asase no papa dea ɛna asare afa. Na na obiara nkɔtwe mma nson yi. Mente aseɛ. Wantwe mma nson, me me maame nko. Eh, me mate aseɛ sɛ maame nko ane na ɔmo nyinaa sɛ dabi sɛ maame nko sɛ ɔmo nyinaa mate aseɛ mate aseɛ asɛ ɔbɛn nkɔda yɛ obiara ni ha bi nko a na abaɛ ɛsɛ ɔmo nyinaa deɛ ma sa sasare mfa anaasɛ de sɛn nna mepɛ sɛ mekyerɛ mu a wobusa sɛ yɛ biribi na mayɛ metie okasa tie kyerɛ sɛ me papa ɛgye asase no me kunu no ɛna bɛ sii daa no ne yɛtareɛ ne yɛbɔɔ so Ansa na me papa anya sika akɔtɔ nkyɛnsee Mfeɛ mmienu na me papa nyaa sika kɔtɔɔ nkyɛnsee de bɛguu so. Baa mu na me kununom nweneeɛ ne yɛkureeɛ ne yɛtareeɛ ne yɛyɛɛ biribiara. Sɛ papa no afiri mu a, asase no yɛ nkwadaa no dea, nyɛ saa? Na na sɛ obiara yi n'ani sɛ asare mfa. Hwan na ayi n'ani? Obiara nyi n'ani. Wɔn aka obi wɔn wɔn. Wɔn ɛwɔ hɔ yɛbɛba yɛbɛfrɛ. Dabɛn. Ɛnɛ yɛbɛfrɛ. Yɛfrɛ hwan? Kwame frɛ Kwabena ma me. Nyɛ Kwabena nko na meka yi. Saa mmerɛ sɛ nka mu nyinaa yɛ adwene baako sɛ asase no nyinaa yɛ papa dea. Nti Asare nko ntumi mfa. Nti yɛn nyinaa mɛ fight Asare. Yɛbɛko atia no na yɛagye agyapadeɛ no. nyinaa no wote aseɛ me mekaeɛ wote wote wɔnom nyinaa maame no yɛ baako me nko na me maame yɛ wɔno nko. Nso mo nyinaa nso papa yɛ baako. Na yɛ baako deɛ so wɔntumi mfa n'adwene ma me sɛ me meka wo. Oh dabi nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Agyapadeɛ agyapadeɛ. Agyapadeɛ. Agyapadeɛ agyapadeɛ. Sɛ wei firi ha wei firi ha. Papa no yɛ baako pɛ. Abɛkorɔ nsa. Te sɛ ɔfiri mu a, ɛsɛ mu nyinaa ka wɔn sɛ asase yi, asare nko ntumi mfa, yɛn nyinaa yɛ papa dea. Te sɛ yɛkɔgye asase no, anaa yɛkyɛ, ɛsɛ ayɛ te. Na sɛ mo nyinaa mo nyima ni, nko na ɔyi w'anim sɛ asase no pɛ sɛ ɔgye. Ɛna mente aseɛ yi. Mente aseɛ, me na meyɛ panini. Me na meyɛ panyin kyɛn wɔn mu nyinaa. Menim saa deɛ. Nanso nkyɛ sɛ wo nko na ɛsɛ ɔfa. Dabi, menkaa sɛ me nko a mɛfa. Na deɛ mente aseɛ ne sɛ, ade na wo nko na asɛ ɔyi w'anim, obiara te ada. Anaa mompɛ bi. Mekyerɛ wo sɛ, me no, Me na me papa wɔwuiɛ no, wɔn na de sika maa me sɛ memmɛtena fie. Na mebɛtena. Mebaeɛ koraa mente Na ɛno nkyerɛ sɛ wɔn aka nyɛ ne mma o. Yɛ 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 mmae na tiɛ na nti wɔyɛ me mma na asare no afa fie no sɛ wɔbɛtuu pono no wɔbɛtuu daa no na kyerɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ. Ɛyɛ fie anaasɛ ɛyɛ asase maame? Ɛyɛ fie. Me papa wɔsii fie sii so. Nti saa fie no mu na ɔte na ɔte sɛsi asare gu fie no? Na mete. Asare ɔnwiri nguiɛ? Na mete so ɛna ɔbɛdwiri guiɛ. Na mete so. Dampɔn sɛ na ɛwɔ mu. Me papa deɛ na ɛyɛ num. Daa na ɛyɛ num. Mhm. Ɛna wote mu bi. Yo. Wo papa bɛwu na wɔ hɔ. Ah, me papa bɛwu na mewɔ hɔ. Na wantumi anka biribi ankyerɛ wo. Me papa da a ɔbɛwu na me mewɔ kasafɛn na ɔwu ka bɛkyɛm dɔkota. Na obi nkwadaa na obi ani ne nkyɛn. Mhm. Wanyɛ nsamanseɛ nso. Ɛnu wanyɛ will. Sɛ waa no deɛ ɔbɛyɛ o wanyɛ o sɛdeɛ. Boy bɛn. Mɛ sɛ wayɛ wɛɛ no o wanyɛ o mhm. ɛno deɛ sɛ mi mi ntumi nhunu sɛ wayɛ wɛɛ no wanyɛ. Na so so wɔ tim krataa bi nhunu. Na mi hunu ɛno deɛ mi ka sɛ ɛno deɛ mi hunu. Na abusa sɛ paapa ɛdeɛ krataa. Ɛno deɛ na mi sa mi ka kyerɛ nsa paapa deɛ na ɔsɛ. Na ɔdi mfie sɛn. Mɛ mɛ na mɛ yɛ bɛyɛ mfie dunan. Ɛna ho sɛ ɔtim krataa bi ɛna ho sɛ ɛdan krataa. Papa sɛ ɛyà ne tim yɛ ɛna ɛgya apia na ɛtwerɛ yɛ papa kɔ amena ba apia. Ti bia na yɛ nyɛ dan anaa asase bi ho ɛna ɔti mu bia ne nkrataa bi. Sɛ na yɛ dan na wasie no na papa ne maa no. Mfie du no yɛ dɛ hu sɛ wei yɛ asase krataa ɔti mu. Bi kɔ na nte saa maame. Ɛte saa mɛ na mɛka kyerɛ wɔ te saa. Wonim sɛ ha yɛ ntu fo tirim yɛ ni o. Nokora yɛde yɛ adwuma. Mfie du num deɛ na wonu mpani mfie so biara sɛ wɔn sɛ wei ɛte sɛ na wei te sɛ yi. Anaa meba ɔmo tintim no ɔmo fɛ sɛ ɛ ɛnuro bɛgyina no hwɛ mu bi. Krataa no deɛ me papa kae sɛ, Akuya, me ne yɛ abie wakɔ, krataa na mede kɔtɔ dan mu no. Krataa bɛn? Ɛdan no, nɛteɛ no, ɛyi no krataa no, asase no krataa na mede kɔtɔ dan mu no. Na ɛyɛ fie anaa asase? Na wasi, na wasi, na wɔde kɔtɔ dan mu, wɔsi wɔde kɔtɔ dan mu. Na ɔka, ɔka sɛ kyerɛ wo? Wɔka kyerɛ me sɛ, na deɛ yɛakɔ akɔgye krataa no o, nti mede kɔtɔ dan mu. Nti wɔkaa saa, saa mmerɛ sɛ na sɛbe Nnipa adwene nyɛ dɛn? Ɛmmie papa sɛ wobɛdi Nti na mebisa sɛ na mmie papa bɛda hu sɛ wei yɛ afie ase anaasɛ ɛyɛ afuo anaasɛ ɛyɛ koko. Nni koko bia. Wo nso wasan pɛ bɛtum sɛ na adwene nhyerɛ ni hɔ papa. Na wɔ ɛyɛ sɛ afie no asase na ɛde Na mfie du na ɔka kyerɛ sɛ mede kɔto dɛm. Wo nko ara na wɔ hɔ. Me nko ara na mewɔ hɔ. Na obiara ni hɔ bi. Dabi. Na me nko ara na mewɔ n'anim. Yoo. Na wɔn mpɛni wɔn yɛ nyinaa yɛ kɔ. Na ɔpɛni asare ba yi wɔakyerɛ mfoni ahodoɔ bebree wo so yɛde kɔ kɔnfu yɛtwa mogya gu so yɛ sɛ yɛ sɛ yɛ sɛ yɛwerɛ wo tiri ho ne saa nneɛma ɛkaka ho no. Mepakyɛw asɛ na yere wo tena kaa no mu sɛ ɔde kɔ kɔnfoɔ sɛ ɔma ɔbɛyie anaasɛ bosom na ɛte wo. Bosom ankyɛ me ansa na ɛde me ko tena ne kaa mu. Saa me ne nkwadaa yi wɔn. Nkwadaa bɛ bɛma no. Wɔn kɔ wɔn wɔde wɔde me kɔ wieɛ no. Ɛna wɔtɔ nkraboɔ ka kyerɛ me ma no sɛ me yare nti wɔn mo mmra. Nkwadaa no kɔɛ. Me mma no kɔɛ. Na adwene wɔn ntumi anka sɛ ee ɔpɛ nasare sɛbisɛbi nsɛm hu na adie no ntumi nkyerɛ ma me mma no bɛyie saa. Nkwadaa no kwaa bɛsɛ fira fia mo ma. Oo munya fi ɛ bɛrima mesrɛ mesrɛ ankasa saa mesrɛ. Yɛn musa asɛm ankasa. Ɛno sɛ me Kwame Gong me ti ha yi ankɔso bato ma me na mapie mba yɛ sɛ Kwame Gong wo maame ne akyena kɔsi boɔ so no yie ɛna bi a mehyerɛ na wɔ Ghana ha agorɔ na medie nka bɛwɔ bi brantan bi na to akɔmfoɔ no sɛ aha wo pa kyerɛ sɛn sɛ maame ba ne bɛyɛ fɔɔ so nkwadaa tumi yɛ saa busan sɛ mebɛɛ fia ɛka so ɔde bɛɛ fam no wɔn faa me kaa no yɛyɛ ne dɛn. Ɔma no ɔmbaeɛ no abɛde sɛ ɔmaame asa de force atena se kaa mu wakyew force akɔsi boɔ sɛ ka ɔnim asɛ ɔyɛ bayifoɔ no deɛ na ɔmyɛ fa ho. Ɔma no yɛ dɛn? Sɛ ɔde m baa aburɔsan kɔ fie. Ɛna mate aseɛ. Ɔma no baeɛ no deɛ na ɔmoyɛ faa ho. Sɛ wɔn deɛ yɛnim sɛ yɛwɔ fa nsia ne Yesu. Ɛdeɛ na yɛyɛ. Saa mɛ no mɔde mfie sɛ nkwadaa yi. Ntumi nkyerɛ dodoɔ a wɔn mu. Ee no wɔn ankasa wɔn ma nso nti nti mfie wɔn di. Sɛ obiara wɔ ne deɛ. Sɛ asɛm si mfie osi mfie nwɔtwe ni. Mfie nwɔtwe ni afie. Ɔma no yɛ sɛn. Mma no wɔyɛ mmiɛnsa. Mmaa sɛ na mmarima sɛn. Mmarima baako pɛ mmaa mmienu. Nti yɛ kasa wɔn di mfie sɛn. Afie bɛnyɛ bɛyɛ 18 no. Na menka sɛ sɛ me me meyɛ sepae ne menkɔɔ mankɔ sukuu ɛna ɔfa a mede mbɛsii hɔ ɛtwitwa nkokɔ gu me so ne abosom kɔmfoɔ no ɛtwa gu me so bisa sɛ kɔmfoɔ no kɔɛ wɔwɔ yi. Nti asaa na ɛbɛkyew hyɛ kɛm force. Medɔ nyame. Ɛbɛ na wote fie no mu. Medɔ nyame. Ɔyere wo. Me ne me ne me nua ɔsɛ me mmea yɛkɔ baabi. Yɛ mmiɛnsa yɛ nan no yɛmforo kaa. Wo ne hwan ne hwan ne hwan? Siba, Gyasiwa, Afia ketewa. Ah, Abere Siba, Gyasiwa, Afia ketewa. Me, yɛyɛ nnipa nan. Saa mɛ ne ma nso wɔ mo ntam. Sɛ me deɛ, dabi, na me ne obi ani hwee. Ɛni ma nso. Me ne ne ni hwee. Ɛna ase abɛka sɛ mokɔ baabi. Ɛna mo nyam kɔforo kaa no. Na mo sɛ yɛkɔ yi. Papa na abusa wɔ sɛ mo nua sɛ mo kɔ baabi a. Ɛɛ mɛ mɛ nka mo busa. Ɛyi. Me ne ne ni hwee. Ɛna wiase ayɛ hui. Na ɛsɛ bɛsɛ foro ka no aforo. Na yɛ nyinaa yɛ tɛ. Ah nkama sɛ yi. Wɔn musa. Mɛ musa. Adɛn. Mɛ musa kyerɛ sɛ yɛ wakɔ fa yɛ sɛ yɛ yɛ kɔ. Yɛ kɔ duru yɛ no. Kɔnfoɔ no yɛ na ayi no wie yɛ no. Wosɛ an yɛ sɛ amra. Nti ɛɛ jɛsi wa ne hwan. Wɔn wɔ. Odi ɛno no. Me nua ketewa no. Ɛna dɔka ho nso ɛ. Ɔno nso yɛ me nua. Nti wɔn bia nso wɔn bisa sɛ na yɛkɔ he? Sɛ wɔn deɛ wɔadi ka akɔ wɔn hɔ ɛwɔ. Ma wo na ɛsɛ mo fo ka bisa sɛ na yɛde ɛhe fa na yɛkɔ yi. Wɔadi ka akɔ wɔn hɔ ɛne wɔn atwetwe. Maame tie yie o wo na akɔ fo kaa no ɔmo ne baabi a mo kɔ wo afo no baabi a mo kɔ nti wɔn ti mo sɛ gyasiwa na ɛhe na yɛkɔ ɛyɛ kɔ yie obusa gyasiwa na ɔka ho nso obusa no. Gyasiwa nkwa na mbusa. Na obusa sɛ yɛkɔ yɛ dɛn. Ɔ sɛ ne deɛ. Ɔse yɛ kɔ adeɛ a wo nua no. Ee na yɛ kɔ fe so no ansɛ mete baabi na yɛ kɔ fe saa de na mede wakyi. Na mede n'akyi. Hello. Me na mi anka mente aseɛ. Nti sɛ me me deɛ me wɔ gyidie sɛ me ne hwee. Mete hɔ na nkɔsoɔ afrɛ me nkɔsoɔ. Ɛna ɔtɔ mo fie Kwame kogya me. Yɛ kɔ yɛ sɛ yɛ kɔ mampɔn me sɛ meɛnkɔ. Yɛ kɔ yɛ dɛn? Me ne hwɛ me kɔ mampɔn sese yɛ sɛ yɛnkɔ mampɔn. Wobisa sɛ yɛ kɔ yɛ dɛn? Womu sɛ no nso aforo kaa no. Sɛ yɛ kɔtwa wo ti sɛ yɛ kɔ yɛ wo dɛn? Sɛ na na wakɔtwa me no. na ontwa wo ti ɛna ontwa wo ti ontwa ti ɛsɛ nka abusa sɛ gyasi wa yi ɛɛ mi nua hefa na yɛkɔ yɛkɔ ɔfɛ so yɛkɔ ɛdɛ ne nyinaa ɔmusa yo mukɔdu kɔnfɔ de esi. Yɛkɔdu kɔnfɔ no yɛdu kɔnfɔ de esi yɛ na wɔn mu nyinaa esi gya na mi nua no teatea mi sɛ wo deɛ wo nsi wo te mu yɛ dɛ na mi sɛ ah ne yɛn nyinaa yɛbɛdu baabi a yɛdu nso ɛ kaa bi ɛnkɔ na ɛsa aba ha yi ara na ɛba. Nti yɛ si mo deɛ moasi a mo mo nkɔ na meba. Ɛna yɛn nyinaa si yɛ ne mekɔ yɛkɔ wura kɔnfoɔ no ɛdan mu. Wɔn sɛ mbusa sɛ sɛ nka busa sɛ yɛkɔ he yɛkɔ yɛ dɛn wɔn sɛ deɛ kura kɔnfoɔ hɔ kyɛn busa ho asɛm yi ɛna wiase ayɛ hu mpo wo sunsum a ɔne ne nam wodi sum odwane gyaw anaa wonim. Wɔnnya no nnya ɔsɛe. Nipa deɛ wo ne obi nam wo sɛ. Nti metaa ka sɛ suro nipa suro wo nua ne suro ɔba ne suro ɔdamfo suro wo nua ne suro ɔba ne suro ɔdamfo na se mia nkɔ wakɔ furu kai nsa se ɛkɔ he yɛde wakura akɔmfo hɔ de ne si. Kɔwura akɔmfo wɔ sɛ ne bɛyi ne bɛyi bɛyifoɔ no ɔde n'aba. Saa na sáré kai me bɛyifoɔ na me nana bɛyi na akɔmfo no yɛ dɛn. Ekura mi na ɔsɛ maame wo na wo nti wo nam sɛ paapa me nim hwee. Me mma deɛ ma woyɛ yɛawu. Wiase deɛ ɔwo a ɔbɛbi wu. Mennim owuo no ho biribiara. Menyɛ bayifo. Menyɛ bayifo. Me maame wɔ me baako pɛ. Mhm. Ame me wo me nuanom a na meyɛ bayifo na mawe wo no. Mhm. Ɛne na mede su na papa no mhm. ɔno so agya no wɔ su. Ɔsɛ maame ka wakoma te wo yam na tena ase. Nti yɛnoa aduane no a sɛ mɛtumi di aduane paa to me yam no papa Meboa. Mete ho saa, me nsa nenam so saa, na mebɔ mpaeɛ. Ɔwɔ kɔmfɔ no hɔ. Ah, mete papa yɛ. Ɔyɛ aduane ma mo di yɛ. Sɛ me nua wɔde gyasuo no kɔtena yɛn nkyɛn wɔ noa aduane ma yɛn ne akwadaa wei. Ɔwɔ kɔmfɔ no hɔ. Ah. Na na ma bɔbɔ mpaeɛ wɔ me tiri mu saa. Na madane asi hɔ na masɔre. Na saa na papa no. Nti papa no te hɔ ara na da koro sɛ, ae, maame, boa a woboa me koraa no, ɛyɛ paa. Mayɛ wo sɛ sɛbe me yere me yere, w'anim te. Woka asɛm ma nnipa no gye asɛm no di. Wobaeɛ, woyɛ maame panimu. Mebu egya du, wobɛkɔ bi, wontena fie, wodi m'akyi. Nti mayɛ m'adwene sɛ ka metu bidie wei a, mɛma wo sika na anka woakɔ. Ɛna wo nua de kaa aba yi. Ɛneɛ maame, mede Nyame gya wo. Ɔnam sɛ, sɛ wabɛgu m'anim ase awie. Animguase a ɔpɛ me no, ɛna ɔde ɔbɛgu m'anim ase. Nti wagu m'anim ase awie na ɔde me kɔ a, Ɛno, hwɛ table no so. Ɛnsɛ mfoni bi gu table no so. Aha, paadi mi ehu mfoni no. Ebatɔ ɛɛ asɔre baa no, wɔde mfoni bi baeɛ a ɛɛ mmerɛ asɛm sie no, wɔatwa ne nyinaa de agu ase yi. Enti ɛma ɛno akyerɛ mu nyinaa baako baako baako. Asɔre baa ɔno nso ɔbɛkyerɛ mu. Nti mfoni no gu table no ase. Nti kɔ sɛ maame nsa nka ho. Aa na ɛberɛ a maame no ne kɔmfoɔ no koto no, mi nsɛ wɔn ka. Eh, maame deɛ di kan no mpatɔ na ɛdɛ mɛ nsɔ ne kɔnfɔ no koto hɔ a mo di nkɔmɔ na ɛde ade mpatɔ bɛ sɛ ho deɛ ɛkɔ so a mfoni no wɔ ha sɛ kɔ facebook sisi a kɔ facebook a ɛyɛ nhyira 104.5 fm bɛ hu sɛ de mfoni nsi teɛ maame deɛ di kan na ɛdɛ nsɔ ne kɔnfɔ no koto hɔ na ɛde ade a ɛduro na ɔde mama nom saa na mo koto yi sɛ bɛdwa mu nso asɛ kwan da mu mi hu duro bi ase kura no ɛduro wɔn deɛ ɛwɔ ne nsɛm sɛ yi Ɛwɔ wo na wonhunu me deɛ me a me me wɔ hɔ no. Sɛ kɔmfɔ nso ɔntere ne nsa o anaa. Wa wantere ne nsa papa. Ɔntere ne nsa nkɔsɔ ɔhwɛ ma mi sɛ ɔtere ne nsa mi hu sɛ ɔtere ne nsa na kɔmfɔ atere ne nsa ase na ɔmo di nkɔmɔ anaa. Dabi wantere nsa me ne ne ni nkɔmɔ. Sika ne kuta no sɛ na ɔsi aduro. Mese sekan. Mese mese hiti Facebook sisi a na hwɛ mfoni ni bi. Hwɛ mfoni no bi. Wokɔ eh, eh, ah, Facebook a, eh, Nhyira 104.5 FM. Maame yi koto hɔ na ɔne kɔmfɔ no redi nkɔmmɔ. Maame de ne nsa asu n'ano na kɔmfɔ no koto n'anim na wɔredi nkɔmmɔ. Nti eh, mfoni a edi kan no no. Nti ɛno, ɔsɛ na okura duro. Nkɔsɔ hwɛ ɔsɛ ɛyɛ sekan na ekura no. Ɛyɛ sekan. Paali mi ehu sekan, mi ehu sekan no. Wopɛ sɛ ohu bi akɔ Facebook sɛsi a, wokɔ Facebook a, mesɛ ɛyɛ Nhyira 104.5 FM, wobɛhu deɛ ɛka ho asɛm yi. Nti uh, mfoni a edi kan no, maame no koto hɔ, kɔmfɔ no koto hɔ na wɔn di nkɔmɔ. Kɔmfɔ no ayɛ mpɛsɛmpɛsɛ na wahyɛ sɛ sɛ fugu sɛ dɛn o. Kɔmfɔ no koraa nkɔyɛ asɛ ɔbotan paa o. Ɔbotan wɔagye dɛ anwummerɛ yi. Ɔbotan kɔmfɔ no sɛ ɔpaa. Ɔsɛ ɔbotan nanso nyɛ ɔnoa, nyɛ ɔbotan a. Kɔmfɔ no kura sekan, ne hu aduro biara. Ɛno wokyerɛ mu sɛ maame. Wohunu aduro biara? Dabi, sekan na mehu. Sekan na wohu na na ɛdeɛ dwa no a na wɔbɛtwa agu me so no na ɛyɛ deɛ wɔyi wɔde ba a dwa no a na wɔbɛtwa. Na wosi wɔn aduro anom. Wɔn a aduro wie no wɔde sekan no nso bɛtwa aboa no agu me tiri so. Na yɛ odwan. Wɔbɛtwa agu so. Meda ase. Nkɔsɛ nkɔ paatu no so. Asare bɛkyerɛ mu nyina baako baako baako. Asare, ɛnɛ, maame nte sɛ ɔpanin Asare, wɔde mfie 66, 66, na aberewa na akɔtɔ akɔmfoɔ so ntwa odwan mu no so. Asare, ɛnɛ ɔbɛyɛ hye yie papapapapapa. Apolisifoɔ no ma abɔnten ma nsa nka mo Asare, ɛna ho bɛfa paa. Maame mpakyɛ wei nso yɛ deɛ he nkɔsoɔ. Mahu sɛ nnipa atwa ahyia, ɛnneɛma bi gu fam, ɛna obiara ɛrehwɛ bie, bɛhwɛ adefoɔ nyina bam. Odwan no abia. Odwan no a wotwa. Ɛna kɔsɔ ha ɛyɛ odwan na akokɔ. Odwan ka ho akokɔ ka ho. Mesa wɔn pɛsɛ ohun bi akɔ Facebook okɔ Facebook a ɛyɛ nhyira 104.5 FM kɔhɛ pictures ni bi. Kwame sɛ deɛ mogya no dɔɔso no deɛ. Ɛnyɛ akokɔ. Kwame odwan odwan mogya wɔ hɔ. Ɛyɛ odwan. Ɛɛ nti na ahwɛ deɛ ɛda fam ɛsia na yɛ dɛn. Kwame nso odwan odwan mogya no ɔn ɛɛ ayɛ sɛ. Obiara ɛhwɛ fam hɔ obiara ɛhwɛ fam. Kwame, odwan mogya te sɛ sudi, ɔho, na akokɔ deɛ no ayɛ sɛ soobolo. Wei yɛ ayɛ asɛm. Ɛka sɛ sudi ne soobolo deɛ ne nkɔsoɔ paa. Wo sɛ odwan mogya yɛ dɛn? Nti emu deɛ na ɛyɛ odwan deɛ mu na ɛyɛ soobolo. Kwame, wo sɛ deɛ ayɛ kɔɔ paa no, ɔho, ɛno na ɛyɛ odwan no na akokɔ deɛ na ɛnenam nkyɛnkyɛn. Okay, nti ɛna wei saa mo twɛ odwan no agu so wie. Ha na etwa gu so. Basa koto nso yehu mogya bi a wɔ tiri ho. Yehu mogya bi a wɔ tiri ho. Ne. Ɛɛ. Sɛ wɔn wɔn nsa tuma na ahwɛ bi. Wɔn na mi yɛ yi duku na etwa gu mi so na nsa na mi di duku bɔ mi tirim. Ɔmo reyi kaba no. Aa yɛyi mi nneɛma nyinaa. Ɛna etwa gu so. Na mi sɛ burasanko wɔ enya akyiri. Ɛna mesrɛ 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 maame nti mi ba bɛsi wɔn asɛm no yie. Ɔmo rɔ kaba no nyinaa. Na nhyɛ hwee. Ataade na mi bɔ ntoma na ɛbɔ mu mu. Ɛna ɔmo twa mogya no gu nsuo so. Wowie ɔkɔ wohoree. Mehohoree, mɛmere sɛ nsuo bɛhwie gu me so. Ah, na na ɔma nso te hɔ na afei yɛyɛ wo saa na ɔmo te hɔ hwɛ. Sɛ yɛne wɔ bi a, yɛne Nti mo wie na mo san bɛkoto mogya no ho. Yɛne bi a ɛka akyerɛ no. Mo wie na mo san bɛkoto gya no ho. Mo ne panin bi ɛka akyerɛ no. Maame, mo wie na mo san bɛkoto mogya no ho. Sɛ wɔn mo twa wieɛ no na sɔre yɛ no wɔn mo wieɛ no mhm. yɛ nipa no gu so a yɛhwɛ no mhm. ɛna wɔn mo de nsuo no gu mu hɔ na yɛde ntomago pepaa mu hɔ na bisa de mata. Yoo ɛkɔ sɛ mapa atere no nso nkɔɛ wei nso eh, mahu sɛ kɔmfoɔ no gyina hɔ na ɔde eh, nipa bi di nkɔmmɔ ɛno nso yɛ dɛn eh, nsɛmtwerɛfoɔ anaasɛ ɛhɔ amo. Wɔn a yɛ yɛhwɛ nhwɛha na twa picture no mhm. wɔn na ɛka no ho no. Wɔn yɛ nhwɛha twa picture. Wɔn a yɛhwɛ me twa picture no. Nti wɔn na abɔ duku gyina hɔ no. Na ɛwɔ a. Maame asɛm ba ato bo. Nti ababaa wei yɛ hwan? Deɛ ogyina yɛ hwan no no. Ababaa wei yɛ m'akumaa. Wo akumaa? Asare wei ne yere. Nti ɔna gyina wo nkyɛn no na mo di nkɔmmɔ. Sɛ no wahwɛ deɛ wɔn mu yɛ me no. Maame ne ɛneɛ saa na ɛte deɛ a bra kɔnfuo ni bra kɔnfuo ni ɛboa maame nyɛ bra kɔnfuo. Maame na na ɔtɔn deɛ deɛ na ɛso yi. Mentɔn hwee. Na deɛ ɛso yɛ. Sɛ wɔde ɛyi wɔn akokuru adeɛ bi na de aso ame na yɛatwa mu agyina. Ɛyɛ de adeɛ a. Ɛyɛ yawa sɛ kyɛnsee o me deɛ menim. Na sɛ so me. Ɛbere bɛ na yɛsɔ obi yawa. Mese kyɛnsee o sɛ yawa na yɛde so ame na yɛatwa aboa no mogya no agu so na som sɛ meyɛ bayi. Na na wo nane nto fam. Papa mɛtumi adane. Mete ha yi sɛdeɛ sɔ sɛdeɛ nyɛ ade wode biribi aso a mɛtumi de ahwe fam. Mɛtumi de ahwe fam mo nipa dɔm ne me nko a mɛtumi de ahwe fam. Nti ɛna ɔgye na ɔno mu di nkɔmɔ. Nti wei na ɔmo de soa o ɛsima bɛyɛ sɛn. Wɔde soa me borɔsanko hɔ a borɔsanko. Kuro borɔsanko. Osoa ne osoa sima bɛyɛ sɛn dɔnhwere sɛn. Wode kyinkyin yɛ. Dabi na me wɔ ɛmɛ dan ɛdan n'anim. Ɛ paatiri no nso nkɔsoɔ ɛmra ɛ. Wei nso ha. Aha asɛm wɔ ha. Yɛn hwɛ ne yie. Bere a kɔnfuo ni. Egyina hɔ. Ɛna wosi wei yɛ wɔ kuma. Na ɛdɛ na mo mmiɛnsa nko ara mo bɛhyia ade na ɛso no ho. Na mo yɛ meeting. Sɛ wɔn sɛ wɔn nyinaa na wɔn ma adeɛ aba fie ha sɛ sɛdeɛ sɔ sɛdeɛ nyɛ ade mo nyinaa ma bɛ. Adɔfoɔ nkɔ Facebook la because wei no ɛɛ ne interpretation no nsɛm bebree mu abobɔ apo. Sɛ. Ti wei no na yɛ yawa. Deɛ nkɔsoɔ ka ho asɛm si kɔ Facebook sɛsi akɔ Facebook a ɛyɛ nhyira 104.5 kɔhwɛ bi kɔnfo gyina hɔ na kuma gyina hɔ ɛna maame nso ɛso yawa na ɔnso gyina hɔ bi na nka wɔbɛn na mu di mahu sɛ maame na wo kasa wapagya wo nsa na wo kasa. Sɛ mete awurade. Hwɛ m'abrabɔ. Dabi ɛnna ɛnna dabi wo nsa te ne hwɛ m'abrabɔ. Hmm. Dabi wo nsa no ayɛ ne se na wo kasa. Hmm, me sɛ wɔhwɛ m'abrabɔ ne saa na bɛyɛ no me papa mentumi mmaa me. Na ɔka kyerɛ wakuma. Dabi meka kyerɛ nyame nyame na meka kyerɛ sɛ wɔhwɛ m'abrabɔ. Na oh, okay. ɔno deɛ hwɛ wei no kwame. Yɛnkɔ patere nso ɛ. Pawuli ada ama menim sɛ wei no deɛ aha na asɛm no wɔ. Ti wei sɛ nam fikyire. Kwame wei deɛ obiara nkɔ Facebook live. Because ha no deɛ asɛ maame nya abotrɛ asɛm ba ato bo. Wei no deɛ asɛ na woa wagye pene sɛ obiara nsan mfiri w'akyi. Dabi. Na obiara nni w'akyi o na wo nko ara na Obiara nyina m'akyi wɔde me agyina hɔ. Sɛbe mebaeɛ wode adeɛ asoa me. Me nko ara mɛtumi ayɛ dɛn? Menyina menyina faako. Mɛtumi apepere me ho. Maame wei deɛ asɛ na wokɔ o hwɛ wo nan no. Dabi Na wo menkɔ na wo baabi nante. a fie hɔ a wo deɛ. Ɛno na wohwɛ wo nan na wo Na nante menkɔ na watu baabi a nan. na mewɔ hɔ a menkɔ baabi a mentu nan. Pauli mi ehu so na watu ne nan a. Mentu me nan. Pauli mi ehwɛ na maame wei wei deɛ nokorɛ deɛ wokae na wo nante. Na wo nante. Mentu me nan. Wei deɛ atiefo mo nyinaa monhwɛ bi. Mentu me nan. Kɔ Facebook sɛsi a wokɔ a ɛyɛ nhyira 104.5 FM. Ɛyɛ a mo like na mo nhyɛ na mo comment. Mepakyɛ enum sɛm. Wei deɛ na wo nante na wokɔ. Na wokɔ. Ɛna hwɛ wo nan na wokɔ. Menkɔ baabi a megyina faako efie hɔ a. Ɛna wei na wo nante. Ɛ wo nam na wokɔ. Me nam kwan. Ɛna yɛhwɛ wo nante a wokɔ. Ɛ wɔ hwɛ hwɛ. Ɛna sɛ wɔde so a mene sɛ me me wɔda me ho kyerɛ saa me me hu sɛ mede biribi kɔ. Sɛ na wokɔ. Wohwɛ wo nan a wode na wo nante. Wɔn na de so a me nti wɔsɛ sɛ wɔda. Ɛna omi sɛ wode hwɛ wo nan hwɛ maame hwɛ wo nan. Wo nso watu nan. Wɔnte deɛ papa no mewɔ. Mete aseɛ paa wei na watu nan a wokɔ hwɛ. Na metu me nan adeɛ no so. Hwɛ wo nanti hwɛ wo nanti hwɛ wo nanti. Yɛpɛgya adeɛ so awa sɛdeɛ. Maame hwɛ wo nanti hwɛ wo nanti. Na mese yɛapɛgya adeɛ mu odura so awa sɛ na abɛyɛ. Yee maame. Mesrɛ mo. Maame hwɛ hwɛ. Mese. Wo nso atu nan wokɔ. Wode w'ani akyɛ na wo nante na wokɔ. Na meso nneɛma na meso bɛyi. Ɛn na wokɔ. Ofi asare. Na wokɔ maame. Wotu nan wokɔ. Wode atiefo nyina di madanseɛ sɛ na wokɔ. Asɛ na wode nam. Nim baabi a na wokɔ deɛ. Nkɔ so wɔwia no yɛmfa part 4 ho. Kwame wei no wei no nso so de asɛm bɛba. Fatu ye fatu ye. Kwame wei yɛ mfoni number 4 ɛno nso de asɛm bɛba. Aha no mehu sɛ maame yi ɛtwere. Ɛha no menka no ntwolo mu anaa balanda? Eh, balanda na metwene. Ɛnyɛ balanda. Asɛm ba ato bo maame. Asɛm balanda. Maame wo ne me bi. Tie, nyɛ sɛ wie a yɛteatea na yɛhyɛ wo. Yɛ mmoa kyerɛ nyinaa mu awie. Yɛwie a, asɛm a bɛtena ase. Wɔn a de mfonini baeɛ. Sɛ ampɛ sɛ wɔde saa adwuma no a, wɔn nso bɛkyerɛ mu baako baako na wɔn sɛ ɛsi teɛ. Eti maame, wo sɛ ɛyɛ dɛn? Nyɛ ntwolo mu na na ɛhɔ no yɛ dɛn? Me se ɛdɛn no balanda ni ɛda no yɛwura ɛyinom sɛ na wakɔ. Wɔn ayɛ yɛmfa no balanda yi. Eti Kwame balanda no mu no mehu sɛ maame nsa gu so mesrɛ mo mo a mohwɛ Facebook ne ɛɛ Pemsan TV no monyɛ yɛ adansefoɔ na mo a motie radio montumi nhwɛ koraa maame nsa gu so ɛna mehu sɛ Kwame kɔnfoɔ no yɛ kɔɔ bi kɔɔ no Kwame yɛde asɛm bɛba. Kɔnfoɔ sɛ botan paa. Wɔ no kɔnfoɔ no afrɛ obi wɔ fon so. Kɔnfoɔ sɛ ɔbotan paa ɔbotan. Kɔnfoɔ no sɛ. Ɔfrɛ obi. Yɛhu sɛ fon taa na so. Biribi saa kɔɔ so. Sɛ wɔ nipa a wɔfrɛ yɛ sɛ yɛde me abɛdu ɛɛ deɛ bɛn deɛ bɛn. Maame yɛ kasa kɛse. Ɛna mɛkasa no paapa mɛ deɛ mekasa na deɛ. Nkɔsɔ ntoa so. Asɛm a bɛkyerɛ nyinaa mu. Eti Kwame mi na sɛ kɔnfo ɔyɛ kɔ. Na ɔyɛ kɔ. Mene nso. Ɔyɛ kɔ na asare mu nyinaa gyina. Nso na ɔfrɛ braku ne deɛ menim. Maame nso gyina nkyɛn pɛɛ. Nim mɔbɔmɔbɔ gyina balanda nim. Maame nyɛ balanda nim na na gyina. Na nyina balanda nim. Ogyina nkyɛn pɛɛ. Mm, Kwame. Ogyina nkyɛn pɛɛ. Ti kɔsɔ yɛn toa so yɛn toa so. Kwame nti. Yɛn mɔ ntɔn na yɛn kɔ na ntɔn ne kakra. Yɛmɛka ne sɛ. Yɛn toa ne kakra. Ɔno deɛ abusua no nyinaa bɛdi ahyia. Kɔ Facebook live. Maame ha koraa na ɛyɛ w'aniwu paa no. Mebɔ. Oh, kuroma no nyinaa ni. Eh, na bi wɔ baabi koraa sɛ bi sisi baabi na bi wɔ aborɔsan nso sisi. Ɛna wɔn nyinaa hwɛ wo. Sɛ wo so ayawa. So agye atum sɛ ɔbɛyifo. Tu kura wanka asɛm Kwame asɛm no no no. Hwɛ ɛ Kwame wɔn a wɔhwɛ Facebook la. Wɔn yi no wɔn yi no. Wɔn yi maame nketekyerewa sɛ obi aduro kyi na. Ɛna ɔnananom hwɛ hwɛ kuroma no nyinaa na abɛgyina. Kɔnfɔ de si boɔ so yi no na ɔka anum nsɛm. Kwame hwɛ kuroma no nyinaa na abɛgyina na emu nkoraa ne mpanimfoɔ. Obi a hwɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Obi a hwɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Yɛntoa so yɛntoa so nkɔ yɛntoa so. Kwame yɛ yɛka se yɛtoa so a. Nyimba baako bi si hɔ mɛ n sɛ ɛyi calabash bi si hɔ nom. Maame wei yɛ de ade. Ɛɛ eyi. Wei si yɛ dɛn. Ɛnwa nyinaa da mu o. Wɔboa pa, ankora na meyɛ dɔɔ no, meyeyɛ dɔɔ gu mu no, na ɔkɔgyina ho sɛ me mebɛ yie wɔ saa nkwa mu. Eti nyabotrɛ ɔsɛ wobɛyi kukuo ni. Kwame ɛne ɛtie aha na asɛm maa me nyabotrɛ asɛm si ato bo. Kɔnfoɔ no kyerɛ sɛ ɔbɛyi kukuo ni. Bɛyi kukuo ni ni. Na nneɛma bɛɛ na adi afra yi. Mehu mmoa ntakra, mmoa nnompe. Ei! Mate. Ok, ɛnkɔ so, yɛntɔ ne kakra wɔ hɔ na afei asare mɛtena ase. Asare ba a, saa mfoni nyinaa asare nso bɛkyerɛ mu. Asare nso mmɔden ara na ɔhyɛ da na ɔyɛ nyinaa ɔkɔnkɔ te a, sɛ ɔfabricate yɛ nso ama no nka mentie ɛɛ na yɛhu deɛ ɛkɔ so. Na mmom sɛ ɔte dɛm no nto deɛ, asare ɛɛ ɔpɔ aso deɛ ɛne ɛtia mmara. Sɛ tie biara ɛtia mmara. Wonti mpa da no saa berɛ a wo nuabaa te dan no mu. Afei nso bɛkyerɛ mu na ɔsene wo deɛ a wotɔ firi hwan hɔ ne nyinaa asare bɛkyerɛ mu. Nkɔ so ɛntɔ deɛ. Kwame, yɛkɔ dwa so deɛ a na yɛduru Alaska Star Enterprise. Mesrɛ wo, wei yɛ Ghana number one sole distributor, ɛba quality and original wallpapers a, ɛhɔnom ne yɛrekɔ. Enti mɛsrɛ, saa berɛ yi, efiewuranom, nsɔrensɔre ahodoɔ, afei nananom, mo ahemfie, mobɛsiesie wɔ abɛɛfo kwan so, na afei moagye atom sɛ, hɛ, ɛhɔ design no, ɛyɛ different colours, ɛna afei different de designs deɛ a, ɛyɛ Alaska Star Enterprise ɛna yɛrekɔ. Mesrɛ wo a woyɛ restaurant, anaa woretie me, ɛ, wo ankasa, ɛyɛ banking hall na mo design ne nyinaa no, wei Ghana number one sole distributor, quality and original wallpapers deɛ, ɛyɛ Alaska Star Enterprise. Eti mɛsrɛ tufoɔ nyinaa sɛ yɛmmɔ hwii. Wei ɛyɛ crazy discount ɛne yɛde ma woɔ. Yɛde blind curtains aba dwa so, ɛno nso wonya bi sensɛn hall, ɛna afei wo ankasa wo windows mu a na baabiara wu. 3D epoxy designs nso ɛwɔ dwa so. Na anya bi na ɛno nso wode wode design wo floors no a na kyerɛ sɛ biribiara deda n'akwan mu. Mɛsrɛ, Alaska akyiri akwan wɔ Kumasi Adum. Yɛne Boss FM di animhwɛ, saa nso na yɛbɛn Prudential Plaza paa yie. Nkran yɛwɔ Tiptoe Lane, yɛbɛn Circle Mall. Nkyerɛmu bi a ɛtra so no, frɛ Alaska wɔ 0554 114878, 0554 114878. Ɛhe ne aduru? Kwame, mo a moasoa mo nnesoa no mabrɛ, mommra me nkyɛn mɛgye ahome. Awurade anom asɛm ni oo, Tow, mesrɛ wo, me ne wo kasa yi, ɛ, dadwen bi da wo so, ɛyɛ kɔdaa nna, awuwawuwu akyeakyea abusua mu, wodi awomawuo, anaa koraa woagye atom sɛ me ne wo kasa yi, ɛkame ayɛ sɛ wo ara woagye atom sɛ bonsam ne wo to ware awieeɛ mmerɛ mu. Ɔto ara na wakye wo. Da me a moto, sunsum wiase mu, woahu sɛ wodi nkuguo. Ɛbɛba honam ani, biribi a bɛyɛ biara na abɔ wo fam. Na mmom mesrɛ wo, sɛ ayɛ sunsum mu adeɛ, duabɔ, sunsum bi bɛhyɛ wo ne wo da, sunsum bi reware wo. Ne nyinaa no, yɛkɔ Mountain of Victory asafo mu, na yɛn nyinaa yɛakɔnya ɔgyeɛ ne fawohodie no. Ɛyɛ akwantuo mu nsɛm, anaa wa, ɛyɛ yareɛ bi a ayɛ kwankorɔ. Ne nyinaa no, yɛkɔ hɔ a, na adanseɛ bɔtwoo. Mesrɛ wo, yɛyi ɛna mmaako mmaako, ɛyɛ 12 asi hɔnom, yɛ a yɛyɛ nkanyan som dwumadie wei mu, ɔgyeɛ ne fawodeɛ no nyinaa hɔ na ɛfiri ba. Mesrɛ Nyame akoa, saa berɛ yi, dwumadie wei, ɛne ne nkɔdi ahyia, Atwema Twɛdeɛ, Joshua Junction, firi ɛnnɛ kɔsi ɛda Kwasiada, ɛnyi da biara mfiri mu, ɛne sɔfo nkɔdi ahyia, dwumadie wei nti, ɔsi nkonnwa da biara, Atwema Twɛdeɛ, Joshua Junction, ɛkyerɛmu bi a ɛtra so no, mesrɛ yɛ ano afɛ Prophet Joshua Barnes na ɔne no abɔ nkɔmmɔ na emergency no ɔkɔtwe tumi a ɔhaw ɔmpɛ oyie ɔmpɛ ɔnkɔsoɔ na afei n'akyiwadeɛ ɔde aka no eti mɛsrɛ sɛ frɛ no 0540 44 70 00 0540 44 70 00 Kwame Amuzu Herbal Clinic ne adu the Pennies Doctor omɛma yam biribiara bɛsi pi na asi taa ɛyɛ Amuzu Herbal Clinic the Pennies Doctor bɛrima ho nsuo agyene mesrɛ wo wokɔ Amuzu Herbal Clinic yɛbɛma ho nsuo no ayɛ pikaa sɛ koko mpampa ɛduru di aden koraa yɛma no yɛ ɛkyɛ sɛ tik pa na ayɛ sɛ banku ɛfa ɔbaa no awodeɛ no ho a ɔyɛ abortion koraa ɛmma Dr. Amuzu sɛ bra ɔbaa no ɔbɛma wahyɛ ne nyinsɛn ɛna wotie me wodeɛ no ayɛ sisi yadeɛ kooko anaa honam yaw na afei agya wo honam hye ɛno na ɛma wo ho sane wo ntɛm no ɛyɛ yadeɛ kɛseɛ Dr. Amuzu frɛ wo ɔde Amuzu garlic bitters aba dwa so mogya no bɛdi afurusane yie Amuzu K herbal bitters ɛno nso wɔ dwa so wonya bi a ɛbɛsiesie wo yafunu no mu ɛ wankasa ɛ wo yam nneɛma nyinaa odwu nso twa wo brɛboɔ wo saa nyinaa ɛbɛsiesie no ade ama wo Amuzu P herbal mixture nso wɔ dwa so tidi adeɛ ma deɛ ne fever fever sɛ ɛbɛdwane a mesrɛ wo Mekamfo Amuzu herbal mixture na de ama wɔ nonom bi na biribiara no da n'akwan mu na biribiara ɛnto ɛntotɔ yie mfa ma wo. Mesrɛ wo, yɛbɛhu Dr. Amuzu wɔ Tafo Club 600 Kumasi. Ɛkyerɛmu bi a ɛtra so no, frɛ Dr. Amuzu 0247 776743 0247 776743. Wotia no aka Dr. Amuzu ɔbɛka Mawuzi Hiakyalo. Ɔfo ɔfa, mesrɛ wo. Woyɛ kuani na saa mmerɛ a wotie me yi, wopɛ sɛ yɛsi wo akuafoɔ hene. Mesrɛ wo, wo ankasa, hɛ, organic farming aid yɛ a aba dwa so a ɛwɔ sɛ ɔde ho bɔ no yɛ ɔfa. Mesrɛ ba saa, nnuaba no, ɛso dɔ sɔɔ, na afei kokoo no, hɛ, wote no, ɛ, baage, ɛ, apem ne, ɛ, ahanu ne ahansia, na biribiara deda n'akwan mu. Saa nso na wotie me, wo deɛ no, ɛyɛ bankye anaa bayerɛ ɛna wode ɔdua. Ne nyinaa ɛbɛbɔ twetwetwetwe na mankani no ɛwo kukure nkukuru mesrɛ wo ɛyɛ ofoo ɔfa ɛna wɔ sɛ ɔde ho bɔ no na ɛba saa ɛmoa ɔmo antumi nni kyɛ sɛ ɔnɔbaa no nya biara eti mɛsrɛ sɛ wo ankasa ɛ wobɛtwa aba pa ɛwɔ kuayɛ adwuma no mu a na ɛyɛ ɔfoo ɔfa fa ho bɔ no wate sesei mese wokɔ nkuraseɛ nkuraseɛ ne nkuro nkumaa mu a kua adwuma ɛ agye ate sɛ wɔ adeɛ obiara ka ne sɛ mekɔtɔ ɔfa na mede abɛpete mfudeɛ no ase mesrɛ wo Wonya toa baako a, asase no eka mmienu koraa na adi so dwuma, na biribiara deda n'akwan mu. Enti mɛsrɛ sɛ ne dosopuo yɛmmɔ hwee na yɛnkɔ B Kaakyire Agrochemical Limited na yɛnkɔgye ne dosopuo. Nkyerɛmu bi a ɛtra so no, frɛ 0244 23 3760, 0244 23 3760. Kwame, yɛtoa so a deɛ meka ni. Yɛbɔ hwee ni akɔduru Universal Prayer Camp, mesrɛ wo, ɛhɔ no wokɔbɔ mpaeɛ a, woabɛgye atom sɛ, hɛ, sɛdeɛ ɛhɔ dwo, wonte anomaa su, aboa biara koraa ɛnsu mfa hɔ. Me ne wo kasa yi, ɛhɔ yɛ dinn, ɛhɔ da dinn. Enti mɛsrɛ wo ne Nyame na ɛkɔbɔ mpu ne mpu. Na mmara koraa ɛda prayer camp no ho no, biribiara di adanseɛ sɛ Nyame nsa wɔ wɔn so. Woyɛ ɔbaa na woba mpaebɔ a, yɛse kata wo tiri so. Mmɔ rasta biara anaasɛ mesh biara ma ɛnenam hɔ. Ntwe wo ti na nsɔ pɔne biara mmegyina hɔ. Ɛsɛ kata wo ti no so. Obi nso rekɔ mpaebɔ a, ɔno ankasa kyɛ sɛ trousers ɛhyɛ no ɛ asɛ mankani a yɛde agu ato baage mu na wahyehyɛ no sukuu na ohim so. Ɛno koraa hwe obi ase. Sɔfo se mfa saa ma hɔ. Oba a, wankasa ma w'afadeɛ no nyɛ sɛ Kristo akyidifoɔ no, na kyɛ sɛ Universal Prayer Camp. Biribiara deda n'akwan mu. Enti mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛnkɔbɔ mpaeɛ, yɛnni mpaeɛ, na yɛnwesa mpaeɛ, na yɛmpu bi ngu fam, na ɛba saa a, na ɔgyeɛ ne fawohodie no ayɛ yɛn nyinaa dea. Na hwɛ deɛ, hwɛ sɛdeɛ yɛagya no agya no dwumadie no. Mesrɛ wo, ɛda Wukuada, yɛyɛ counseling, anɔpa nnɔnsia kɔpem anwummerɛ nnɔnsia. Saa nso na Fiada, ɛno nso ɔsom kɛseɛ paa ɛna ɛkɔ soɔ. Na anwanwasɛm ne sɛ, n'anwummerɛ, mesrɛ wo hyɛ no nso, anwummerɛ nnɔnwɔtwe ne fa, ɛno nso yɛawia ne abɔ mpaeɛ da a yɛmmerɛ ho, twerɛ no na ɛkaeɛ. Ɛti yɛn nyinaa Fiada biara yɛnkɔ all night no bi. Na Kwasiada deɛ, ɛyɛ anointing service. Mesrɛ ɔsom kɛseɛ no nyi wo mfiri mu. Nti mɛsrɛ, ɛkyerɛmu bi a ɛtra so no, na wo ne Prophet Joseph Opoku adi ahyia ɛberɛ a wo ankasa wobɔ anan no akɔ Adwiratia Mpobi kwan no so hɔ a. Ɛkyerɛmu biara no frɛ no 0248 889 194, 0248 889 194. God's Way Funeral Home ɛna mede waduru. Mesrɛ wo, wobɛyɛ ayie na afei obi biara bɔ waba so. Ɛ Nana kɔ akura, nananom, mesrɛ mo, Nana kɔ akura, ɛnyɛ ayie no pɔtɔɔ, ɛyɛ sɛ adehyebusua no ɛ animuonyam adi animuonyam monnya bi. Obi kura tie me, sɛdeɛ ɔpapa ahwe waduru, sɛdeɛ ɔne ɔyere tena ɛma bɔ bra akɔduru. Watoɔ nananom wɔn nsa do a mese hyɛ no animuonyam. Na wobɛyɛ ayie ho mma asɛm a, ɛyɛ God's Way Funeral Home. Na ne titiriw adaka no, Yɛhwɛ w'adwuma a woyɛ so ne ayɛ w'adaka ama wo. Sɛ yɛne Akwasi bɔ afuaa yi na sɛ biribi nti wammɔ bra yie na sɛ wɔkɔ a, yɛtumi yɛ microphone. Akwasi, kɔda microphone na Abraham kukum sɛ ɔbɛkɔ a woa w'asɛm. Na mmom no, mesrɛ wo, ebia na wo papa ɔyɛ kyerɛkyerɛni, yɛbɛyɛ pɛn ne yɛde ama no. Dwumadi a wodi ne yɛhwɛ so ayɛ wo ankasa w'adaka. Obi ɔpɛ mmaa nso ɛ? Kwame, obi ɔpɛ mmaa. Kwame nso abisa asɛm. Kwame, wo sɛ yɛ dɛn? Nka baako pɛ. Hmm? Sɛdeɛ amɔdin no yɛyɛ a ne yɛ ɔgɔlɔ adaka deɛ ɛbɛyɛ amɔdin na yɛfie nkyɛn fie nkyɛn ɛno wonya ne ti. Ɛyɛ meka baako pɛ. Yɛka ɛyɛ ɛne yɛto meka baako pɛ yɛ yɛ. Kwame saa adaka no yɛto ɛyɛ yɛka hwim sɛ Bible. Ɛyɛ meka baako pɛ. Ɛni ti ɛbɛka ahwim sɛ Bible. Meka baako pɛ. Ɛtumi sɛ mo ɔgɔrɔmɔ adaka nso deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ Bible ne aka ahwim ne afei ne ɛbɛyɛ ne ti abutu so. Ti mɛsrɛ adaka a ɛyɛ abɛɛfo kwan so deɛ God's Way Funeral Home na biribi adeda n'akwam. Ti mɛsrɛ sɛ saa berɛ yi wɔayɛ ho ntotoyɛ ɛyie kyɛ sɛ canopy nkonnwa ɛne kyɛ sɛ wo ankasa no Biribi biara a wobɛhia wɔ ayiyɔ no ase, ebia wopɛ live band, nnwom korɔ, kete, abaa dam, dɛ nsuo mu nyinaa, yɛbɛtumi abɛbɔ ama wo. Ɛyɛ God's Way Funeral Home. Yɛkyerɛ kwan wɔ he? Kumasi Asafo, Labour, yɛne Ɛnka ne Cocoa Board na ɛdi animhwɛ. Saa nso na ɛyɛ afrɛfrɛ a na wafrɛ mpanimfoɔ, Anka to se frɛ no 0243 73 74 57, 0243 73 74 57. Akwasi Boafo se, Wo ankasa wokɔ God's Way Funeral Home, ɛkwan a ɛfa so yɛ ayie na wokora wo kɔn dɔ wuo. Aha. Na mmom, Kwame, New Bailey's Delight, mesrɛ wo nya bi nonom a, abɛɛfo kwan so, hɛ, yɛama no ultra modern touch. Mo a moanom Bailey's da no, wei yɛ New Bailey's Delight. Enti hwɛ sɛ yɛde New ne Delight na Bailey's na abɛhyɛ mfimfini. Wo ankasa wobɛgye atom sɛ wei no, ɛyɛ ultra modern Eh, Kwame menka nsɛ wei wei yɛ ɔtramɔden dɛ taste hmm? very tastidious very fantastic very ecclesiastes wonya binom a nokorɛ ne nyabeɛ no new Bailey's delight no nom bi wate woyɛ ɔhene assemblyman minister mp eh, adɔfo a ɛba anaa so no ma wɔn new Bailey's delight na fa serve wɔn ɛyɛ sɛ ɔno ankasa ɔmfrɛ no koraa na ɔpɛ sɛ ɔma ne nan yɛ ntiantia ɛwɔ hɔ ɛɛdɛ na ɛboɔ no wɔ fam mesrɛ wo Ɛ wowɔ deep freezer no ansa ɔde bi ahyɛ nkyɛn ɛkyere na wo ankasa wode hwɛ w'ahɔhoɔ a oo wɔabɛgye atom sɛ nokorɛ ne Nyame anim woahyɛ wo ho animonyam ɛtumi sɛ wonya hɔhoɔ a ɛyɛ New Bailey's Delight Kwame Talita Herbal Mixture Talita Herbal Mixture Nhwehwɛmu ada no adi sɛ yɛyi mfinhyia 25, 25 good years, asi hɔ sɛ yɛrediagnose na yɛahwɛ nhabamma, deɛ nkeka nsi ani, yɛ ɛbɛtumi asa yadeɛ, tiridie adeɛ ma deadia, jaundice, w'anum ato, wontumi nte bi nni, wokasa akura no, yadeɛ nenam nipadua hu ne yareban, nnuro gu nsam a asɛ ɔde kɔ sɔprae, ɛso wonya ahotɔ. Ɛyɛ Talita Herbal Mixture na atu aseɛ de ama wo. Atufoɔ, wobɛtumi akɔ Sachs Pharmacy anaa Habmay Herbal Asafo, Oson's Chemist, Ashtown, Baseline Pharmacy, ɛno nso ɛwɔ Ashtown, Apidank, Mmrom, Kolinak, Ashtown, ɛna Western Pharmacy, Bantama. Mesrɛ wo, ɛkyerɛmu bi a ɛtɔ wei so no, na wafrɛ 0243 329. 338, 0243 329 338. Kwame deɛ mede wie ni, wote bɛ mete bɛ, mesrɛ wo, eh, kasa ko a wote aseɛ. Ne nyinaa no, yɛ JHS mmɔfra no, amammerɛ ne amanneɛ mo yɛ ato atwene nti saa berɛ yi. Spell adabraka. Kwame adabraka. Aye. Ei, asɛm bɛn na akɔfa aba no? Sɛ sɛn? Sɛ wei mu no, ɔmbɛsi akan no a, yɛbɛmu ɔm biribi na. Ɛna mese spell adabraka. Sɛ nka me ne ɔm adabraka. Aye. A ei, ka mɛka a a a de a r da. Huh? Wosi, Kwame nkɔfa asɛm ma. Kwame nkɔfa de asɛm ma. Kɔsɔ adabraka. Adabraka. Uh-huh. Ade. Uh-huh. Ade. Ade. Uh-huh. E. Hey! Ade e. Ade e. Gɔsɔ yɛ fasi o. Ɛyɛ ɛyɛ. Adabraka na ade e. Nyabutɛ na ɔyɛ ama nana agye yi asɛm si atɔbo na ayɛ ɔhene. Adabraka. Ɔsi mi nka ade a. Bɛ hrr. Bɛ hrr. A. Ke a. Kwame wo de asɛm bɛba. Fifi ate o saa no. Asɛ ɔde tɔpo nkyɛn yi. Dwumadie bɛkɔ soro. Eti mesrɛ wo sɛ woyɛ wo abɔfra bi na akan akan yɛ kasa no ɛ wɔtumi spɛre sɛdeɛ yɛka yi ɔno ankasa wobu bɛ ɔte aseɛ kasa ko ɔte aseɛ ne nyinaa no mesrɛ wo hyɛ ne nso. Sɛ yɛn ankasa yɛde akyɛdeɛ botwoo na ɛbɛma saa adesuafoɔ no. Eti sukuu wuranom ɛne saa bere assembly members mo nyinaa mo ma register mo schools. Kwame saa tournament ahwɛ akyi kuromfoɔ no bɛgye. Okay. Bɛ bɛ register wɔn. Eti sɛsɛ mɛsrɛ sɛ obi biara mɛ register ne school. Na sɛ brɛbrɛbrɛ na yɛbu bɛ na atumi kyerɛ aseɛ yɛka kasakoa bi na wakyerɛ aseɛ bɛtumi koraa bisa sɛ akan yɛ amammerɛ mu yɛagye aware a nneɛma bɛɛ ne ɛhia. Wotumi yiyi ano a Kwame ne nyinaa akyɛdeɛ botwoo. Eti mɛsrɛ sɛ saa berɛ yi woyɛ sukuu wura a bɛfa wo fɔm wɔ Nhyira FM yɛ front desk. Saa nso so ɛna wowɔ adwumakuo bi wopɛ sɛ wobɛsɔ dwumadie asene a frɛ 0245 59 4425 0549 59 44 25 a. Ɔsoro de tea na abɔmmɔfo de tea. Hwan na ebekum torɔmo agye ne mu akodie? Kwankusi akum torɔmo agye ne mu akodie. Yɛ ntomɔdo tu ama ahomere so. Agya kum abewa bɛsɛ nkwankwa yɛ ahenkwaa. Agya na atitire amantini ayɛ kintin mmirafo anim sansanue. Kwankusi nwansampo biredi mmotire mu ahemfie. Ayɛ mmotire wuree. PK ade akatakyie. Afie kobiribe yɛde nyame din da wase o. Ɔboa me hee kua me hee. Ɔboa me hee kua me hee. Ama owi abere wɔ so anɔpɛ so ama m kɔdɔ anɔpɛ wuo. Meka kyerɛ ma yɛ abɛsere wa nkama nante. Ɔngankese bere kɔ ata didi ama ɛte so ɔbɔfo ɔdɛɛdɛ yɛn. Ayɛ odede bi o yɛ biago. Ye na de broni o. Afie kɔ biribe yɛde yɛ kora gyeɛ ni o. Agya na ehu o. Kwadwo ale na ehu nua mu me nua mu bu amono no. Nana tete da aseɛ no no. Nana kua abako apuduo na na obo nyanko nsoro ma ɔbɔ asase anabum. Osi amunu ni o dasi bire. Ye kɔ kusie. Kɔ kuya dɛ be yɛde yɛ kora gyeɛ ni o. Agya wusi the gong. Kajagum, kajagum. Na tita danko, my ears are open to listen to your headphone. Live wɔ Agya Asante Ambɔ soɔ Nhyira 104.5 FM. Mene de Agya Wusu Mampɔ Kontonkyi Ɔbo Ehia Kuma Nana Wakɛse Beretuba Gong Gyata ne nie. Eba kyɛ bɛtumi akɔ Facebook, akɔ Facebook a ɛyɛ Nhyira 104.5 FM ɛna akɔ o YouTube a ɛyɛ Nhyira TV. Okɔ Omuati nso a ɛyɛ Pem Sign TV, Pem Sign TV. Wiase mu sɛ yɛ sunsum sɛ mmɔden headquarters ɛne nsɛm do so pu ahemfie. Ɛnkɔ so asan so na agorɔ na yɛ producer na agye yi ampɔfo mɛnsa sika pa ɔtɔ so mmienu. Ɛna misa mo akɔ aba. Ɔno ɔdaroma asɛm hyɛ ne nyinaa anatomy yɛ postmortem ne embalming na bɔ asaria. Ebakyɛ kwan bɛ ne ɛmfa ne mfa so de na bɛ sɛ yɛ ma wo. Papa, pakyɛ ɛbɔ asaria. Sika sei. Hmm? Sika sei. Sika sei ne sɛ no no. Sɛ sɛ deɛ gold gold na aka yi o sika sei. Wa ha wa Endo. Enum. Na mɛ gini nantwie otwie dua. Wa gu m'anim ase dodo. Na bi osi wei ne ɛsɛn no no wei. Baako baako num wa ha wa ha wa enum. Wa ha wa ha wa ha enum. 5,000. Ɛnka ne sika 50 million na wogan. Wa ha. Mi wa ha wa ha enum. Wa ha wa ha no num. 5,000 na wogan 50 million. Na sɛn? Wa ha nie ni wei no wa hundred. 100. 5 million. Wogye ne 5 million. Wɔ ha, wɔ ha. 500,000. Daabi. Na wɔ ha wɔ ha num yɛka 50 million daabi. Yɛka wɔ ha. Million million wɔ ha. 500 million. 500 million. Ne sika 50,000. Na agye asare. Ne nantwie. Ayo. Sare na ebu ahoɛ. Na ho bɛkyere wo yie papapapapa. Ɔbɛni asare. Sɛdeɛ onua baa ɔsɛ no. Sisi asɛm yi sɛ bɔɔ wiase nsɛm so a wɔgye 50,000 ɛnka ne sika 500 million na nantwie nantwie sɛ maame. Sɛ nantwie ka ho. Nti nantwie sɛ. Sɛ botwa adwa agu me so. Nti wagye nantwie sɛn? Mm, baako. Nantwie baako. Mm, Meda ase. Mehyɛ ma mu so ɛ na asare mɛtena ase na Kwame Gong ne ndago nɔɔso no. Ɛmfa sɛ Kwame Gong ne deɛ wayɛ dendende ɛn ɛsɛ mbusa kosa ma asɛ hu yie. Na asare atena ase mede wɔ no nso a hɔn ankasa nso mayɛ denden wɔ asare so. Mebusa question paa ma asɛm da hɔ. Saa na ɛsɛ meyɛ no. Ɛbɛn asare mako aba bɛma bɛma bɛma. Yeja de gong. Meba bɛma bɛma tie. Hey tie tie. Yɛ mo atwa anim hɔ. Eh? Sɛ ɔyɛ ma ɔtwa anim hɔ. Mesi ha yɛ nkasa saa. Microphone very very sensitive. Deɛ ɔka bi a yɛte wɔ ha. Eh? Wote? Meda ase. Ɔpɛni asare mu akɔ aba. Yɛgya de Eh, kyɛnɛ mekɔ Dr. Caesar asoɛ ne akɔnom Dina Energy Tea. Eh, agya mɛnsa atena ase. Eh, mepa kyɛw, eh, wodin na asare no? Medin pa no. Asare dɛn? Eh, Frank Asare. Yo, na woyɛ deɛ ni? Eh, good. Eh, kan me introduce kura na wobisa yi. Eh, sɛbe yɛ basarefoɔ. Okay, maame no sɛ basare ni. Ɔyɛ basare ni. Yo, na ɔdi mfie sɛn? Me 66. Na sɛ mantwa ntorɔ. Aduosia nsi, dabi dabi. Meda ase. Maame wodi ano no? Me nua ba, me papa bakan no no. Wadi mfie sɛn? Mfie a wadie no, eh, wɔn yɛ amomu date, yɛnya kura mu date. Mbikyerɛ mu kakra, me kwan fa so. Asare, tie, tie, tie. Mesrɛ na ano meka sɛ ɔnyɛ 95 so dabi dabi or yes or 80 years uh, me 70 plus ɛna woka kyɛm sɛ 70 plus sɛ neɛ nkɔ hwee nam sɛ close to 80 na so yɛmfa no 80 de kɔsi yɛ no 95 ɛna sɛ dabi ɔnnu saa me sɛ wɔboa ɔnnu hɔ baabi a bɛkyerɛm sɛ meyɛ wɔ ha meyɛkyerɛm mesrɛ asare mesrɛ abotrɛ nana mate yo maame ɔkyerɛ mu a asase mu nyina papa dea Papa no firi mu ɔtintim nkrataa ma ne hui sɛ nkrataa a ɔtintim nie, asase nkrataa. Ɔkae sɛ nnoi, mede kɔto dɛm. Papa no firi mu na ɔni hɔ, ɛto ne nkra. Deɛ ɛkɔɔ so biara ɔhuiɛ. Na ɔnim kwan koraa ɔfa so asase no so atɔ a wadwiri agu berɛ a ɔtumi apa ne dan so to no yayayaya ma ɔte obi nkyɛn. Wasan atabi no akɔ kɔmfoɔ hɔ berɛ a ɔne abayifo atwa mogya agu no so sɔɔ abayifo karikari bombom. Akoso mu nkanea ɔdare gawuu. Ne ba yɛ no wɔ adago so ampare bie gyamtwetwe kumi ne hia yɛ ne mma fa bi a sɛbɔdɔ gyina ntwi bɛbɔ fie ne nyinaa nso ɔyɛ bi na kɔnfu atete no asɔ ne yawa twa mogya gu no so na ehuro yi huu maame na akɔ ɔbɛyifo ɔdare sare ekuru ni asa wɔ nie fata mu metie o. Good. Eh, sɛ wodi kan bisaeɛ no sɛbi bɛn microphone ma me mpakyɛw. Yɛsiremfoɔ me papa din paa de agya sumanu na asantefoɔ bɔ mmorɔsanko no ɔmfrɛ no nkwantia hene nkwantia hene de frɛ frɛ no na ɔbɛtena mmorɔsanko hɔ no na ɔne ne sista yi maame ɔne ɔdi kan wɔ no ɔwɔ no ankyɛ bɛyɛ 3 years na sɛ ɔmaame no firi mu na ɔkɔware me me maame Kyerɛ sɛ ɔne ne wo nkwadaa aka nyinaa. Nti ɛdeɛ yi sɛ nyina sɛ nua baa no nti sɛ yɛ maame koraa na ne ba no. Ɔnte sɛ nyini du stage bi hu sɛ sɛ ɔno ne maame nko. Good. Nti age no mekyerɛ mu kakra. Age no a wɔka no me me 66. Deɛ nti menya me age no sɛ my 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 classmate wɔ Canada sisi a yɛne mu fie almost adjacent. Yɛwɔ no 2 weeks pɛɛpɛ ɛna yɛwɔ me. Nti ɔno date ɔkyɛ me 2 weeks pɛ na mehwɛ so nya me me date. Me maame nso wohwɛ atetefoɔ no bebree na ɔmo 2 years 2 years 2 years. Nti me mo 66 a me sister a ɔdi m'anim bɛwo 68 deɛ ɔdi so 70 ɔno na ɛdi maame akyi. Sɛ maame kyɛ me sister no 4 years a ɛyɛ ɛyɛ very good mate ɛte aseɛ yɛnkɔ asɛm yɛntoa so very good ɛɛ asɛm a maame no bɛkan no ebi wɔ mu ebi nso nim mhm. good yɛn start fi bɛyɛ no so straight away. Mhm, dabi yɛn kɔ bɛyɛ yɛn kɔ asase nso ansa. okay no problem. yɛn kɔ asase nso ansa. mate mate ɛɛ deɛ n sɛ mi papa bɛtena brɔsanko sɛbi tete ba wɔn nso di 95 years na brɔsanko te sɛn sisi mo kura te sɛ na 95 years time ketekete na mi papa ne fie wura kɔ srɛ onua na ɔma no baabi na ne fua no na ɔbɔ ne kura as simple as that ɛhɔ na ɔteɛ. Ɛhɔ a na me papa te yi. Borɔsa nkurase ne yɛfrɛ Nyambɛkyerɛ. Ɛhɔ yɛ nko a na ɛte hɔ. Me papa dan nko a na hɔ. Sɛbi toilet, Nyambɛkyerɛfoɔ toilet ne wɔ yɛn nkyɛn. Ɛno fie nkyɛn na toilet no wɔ. Di later later no si cocoa shed si hɔ. Nti yɛn cocoa shed nko a na wɔ right side hɔ. Nko a. Good. Ɛne sɛdeɛ wobɛ sɛ ɔma ɔnya wei yi na yɛbɔ bere kɔ sukuu nyini yɛkɔ anim na papa yi wɔde fii mu nti wɔde fii mu yi na kyerɛ sɛ efie no deɛ hɔ sɛ bɛyɛ adampɔn mmienu mede picture koraa bae adampɔn bɛyɛ mmienu akyire na yɛde bi tata hɔ na sɛ yɛbɛyɛ mmiɛnsa nti me mede meni hɔ mewie sukuu sɛ 71 na me medu mu sɛ metu kwa kɔ no ho nyina mesan bae nti efie no yɛ ho ɛyi gɛdɛgɛdɛ kɛbɛka da mmiɛnsa pɛ yɛn nso yɛ nnipa nkron Sɛbi edu ne saa mmienu nyinaa fi mu ɛna aka nwɔtwe mmarima mmiɛnsa mmaa num simple as that na yɛ kurom amammerɛ no so no sɛbi esirimfoɔ anaasɛ basafoɔ in particular wowo ma 99 mmaa nko ara bɛrima baako pɛ bɛka wo dɛ 100 a ɛma no obi ani ano ofie hɔ bɛrima no ɔte sɛ ketewa wɔyɛ sɛ kotere sɛbi ntatea koraa na wɔn ekura wɔwɔ apa hand mmaa no nyinaa bara Wokɔware a, wo kunu fie na ateɛ. Wo kunu wu a, yɛnka me si me sista deɛ so. Wo kunu wu a, wo kunu nuanom wɔ hɔ. Ɛhɔ na ateɛ. Woankɔtena hɔ a, ɛsɛ ɔkɔtena ɔma fie. Na papa fie ne nua bɛma fie deɛ, la. Yɛkyi saa. Yɛkyi kɔkɔkɔkɔkɔ. Deɛ ntiri kyerɛ ne sɛ, sɛ wobɛtena me me nkyɛn na biribi nyame mfa saa asɛm ma sɛbi deɛ ɔte wo so ɛnyɛ sɛ me yɛka sɛ yɛwu onyini mu a wobɛdi kan wu agya me sɛ wote me fie hɔ na awu a ɛbɛyɛ den sɛ metumi akɔbɔ me nkonta no amanneɛ anaasɛ mɔfa asefo amanneɛ never ɛsɛ wokɔtena wo kunu no fie anaasɛ wo mma fie na biribi to a wɔma bɛbɔ amanneɛ amammerɛ kwan so this what I know costume abasafo hɔ wofa nto dwa no bi ankasa yɛtoa so nti 2013 February Na ɛwɔ hɔ ara na yɛbisa pɛn so ayi Takyiman Woma Akpaakye ne ba Kwadwo Takyiman Kwaku Taye ba. Yɛsɛ ɔpanin Asare na ɛkasa yi, ɔpanin Asare na ɛkasa yi. Na maame kyerɛ mu ɔde ne kɔ akɔmfo mu twa mogya gu no so no, na asɛm a ɛwɔ kyerɛ mu no. Bɔ mmɔden ara na kɔtie bi. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. Kɔyɛ ɔpanin Asare, ne ho fɛ yie paa. Ne ho deɛ ɛfɛ. Na menim sɛ ne nsɛm nso bɛyɛ fɛ deɛ a, ɛna ɛto gye mu a. Asare yɛntoa so. Good. Eti yɛ wɔn afi mu no, asase na ɛsɛ da hɔ. Efie nso ɛɛ sɛbe kura sɛ de osisi so, esi so, no problem. Wɔn te hɔ. Yɛde nti obi mo te hɔ na ɛte hɔ nsɛ hwee. Nti 2013 February mewɔ hɔ ara na yɛbusua panyin Omar Kpakye ɔwɔ Takyima atadeɛ so sɛ wɔtie mi a mekyia no paa. Ne ba Kwadwo ɔtɔn aburo wɔ Takyima dwam ɛna ne ba panyin baako nso so Kwaku wɔn nso yɛ lotto staker wɔ Takyima. Wɔn tie mi a me na mekasa no. Kyɛ sɛ panyin frɛ me sɛ na ɔno n'ase efiri ɔfe so Bosomfie Kɔmfoɔ Eric Amowi ne fie aba ne hɔ bɛka kyerɛ no sɛ asɛm bi asi. Na asɛm no asiɛ no, ɛsɛ sɛ wɔno wɔfrɛ yɛn ne yɛn nyinaa ba ɔfe so. Saa mɛ na asɛm bi ama ɛ. Dabi dabi dabi. Na maame nti ɔte fie hɔ. Ɔte o ɔte obi a ɔte fie hɔ. Na ɛto nkra. Ɔne bi anim thank you. Saa mɛ na wɔ he. Sɛ me sɛ meyɛ man meyɛ man na. Ti na mo man ne fɛ. Na sɛ biribi asi nti bra fie. Very good. Meda ase to aso. Na mekɔ papa yɛ hɔ. Na ɔsɛ o wɔn se yɛ mmra ɛɛ Amowi. Kɔmfo Eric n'abosom fie, ɛhɔ na asɛm no nyinaa wɔ. Sorry, excuse me. Ne sɛ yɛbɔ anan kɔɛ, yɛkɔɛ a yɛn nua ba ɛɛ eh, yɛfrɛ no Afia, ne papa panyin ba no, sister Afia, wɔn ɔte wei, ne ba nie, ne nana ntafo, ɛna ebinom ka, mmayewa bi nso ka ho, wɔn nyinaa abosom no abɔ wɔn, na wɔn gu ayi bosom fie hɔ. Na wɔn bisa amaneɛ, na yɛde bɔɛ, na wɔn nso de wɔn de wɔn nso de bɔɛ. Amaneɛ na wɔn de bɔɛ ne sɛ, sister Afia no se ɔno Papa no de ne mma ne no nankasa bɛgyaeɛ no, wakɔ ne nana ho ama bosom no abɔ no. Mm. Sista fia no no, ɛɛ me bra Kofi Asare gɔɔ so sɛ wotie mi ɛɛ Nwanyu ba ɔwɔ gɔɔ so onuabaa no no ɔno ɔba ɔba ɔfɛn so bi wɔn nyinaa bɛba fie ha bɛdi adanseɛ yɛ cross examine wɔn nyinaa ama wayɛ environment ame ahwɛ adeɛ. Asa me. Asa na oboro oboro mi tam so de ka asem. West west me tie bi no problem. Me tia. Na eh ye ne konfo di amane. So say asem aba ni ye. Eh ne bo suma na kyere ne sisi afia no. Na nsem a oboro so na no odin. Na ebi aka me me nua ma no. Na one de nya de obo obi adin. Nti yɛtena ase no da gono sɛ the best thing sɛ ɛsɛ mmom nyinaa ba na amammerɛ kɔ aso obiara bɛtwa akokɔ na wie bɛfa na afa as simple as that na sɛ yo yɛde no tumi challenge me nua ma so mmienu Volta region. Abena Siba, Kwesi Agyasiwa, sɛ motie me a, mo nua Kofi Asane ɛkasa no. Yɛkra wɔn mu nyinaa baeɛ. Na me sista yi panyin ne ketewa deɛ ɔdi m'akyi. Sorry, na ɔno ɔdi m'akyi bɛyɛ fo. Ɛhwɛ aketewa wɔn na ɔbrɛsanko sisi a, wɔn de wɔn ɔbrɛsanko. Ɛna esi ayɛ ɛna si ɛnu abusuafo abusuafo mo fi ɛɛ voter region ba asɛm aba ni. Nti wɔn yɛn kɔ na obi ankɔ yi n'ano. Nyɛ me na meyi obi ano ama no. Ɛna me a me kaa me dum nyinaa hwii santan. Yɛkɔduu ayi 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 kɔmfoɔ no fie hɔ ɛna ɛdi amaneɛ na ɔsɛ okay mo nua baa nie wɔne de ayi bosom akye no ɛna wɔsɛ mo mo ka ho bi na ɔno de ɔtumi mu dwani. Ɔba na ɔbɔ nyina ho deɛ no no. Me papa nua panyin ba sister afia sister afia afia yewa ɛna ɔsɛ ɔde ne ba kɔ gyae kɔmfoɔ no aha ɛɛ abusua panyin no n'ase ɛna de ne ho ɛne ne ma kɔ gyaeɛ kɔ gyae kɔmfoɔ no very good ɛna ɔsɛ ɔkyɛ mu a maame kɔ akɔdaa no ho Me maame sɛ mo hɔ bio ne sɛ yi. Ti so bio. Me papa pɛ ɛna wɔ ebusua pɛn wɔ tadeɛ so no ɛti man. N'ase ɛna ɛde ne ho kɔ gyaeɛ ne n'abusuafo nyinaa. Saa kɔnfɔ no kɔnfɔ no fɛn sɛn. Kɔnfɔ Eric. Kɔnfɔ Eric. Amori. Ɔwɔ kuro bɛɛ so. Amori. Amori. Ɔfɛn so. Kɔnfɔ Eric. Amori. Yabɔ ase yɛ. Waka baabi. Kɔnfɔ no firim. Wɔfiri mu. Ne yɛ ɔhene gyan ne kɔnfoɔ. Ɔhene gyan sɛ wotie mi a asɛm na aduru ha no. Ɔwɔ hɔ. Mɛkɔ hɔ n'ano. Nti ɔde ne ɔne ma kɔ gyae. Very good. Na de ne si. Wɔde nkɔ gyae no. Ɛna me sister no, me father bɛ sister afia yɛ wa me no. Ɔkɔɔ ne ba no ho. Ɛyɛ wuma no ase ne ba. Ɔkɔɔ no ho ɛna bosom no bɔɔ no. Ɛna ɛbɔɔ maame yi. Very good. Ah, ɛbɔɔ maame no. Me sister maame yi, wo sister yi. Ayi ne wei o. Ndɔdɔ he. Sister afia. Wode wɔne afia. Sister afia. Maame sa mo bi. Ɛna bosom me ba. Ɛna bosom no bɔɔ no. Very good. To aso, mate aseɛ. Ɛna ahemfi abosomfie hɔ no, wɔka n'anim asɛm. Na asɛm a wɔka ne sɛ, bɛyɛ nyɛ ɔno nko ara na ɛyɛ. Na nsɛmmɔne a ɛkɔ so wɔ fie hɔ no, nyɛ ɔno nko ara na ɛyɛ. Mhm. Na wɔn dɔɔso, wɔn deɛ wɔtumi ma obiara din. Ne sisters bi ka ho, wɔn ma obiara din. Nti the best thing sɛ ɛsɛ ɛkɔ fam nyinaa ba, ne diagnose mu nyinaa. Ɛna wɔn ma obi charge mmienu, yɛ ma ne mu sika sɛ ɔya mo mmerɛ fie fast na asɛm asi. Hmm. Ɛna wɔn ankyɛ ho koraa fast na wɔn lande borɔsanko. Ɛna efiri mu nyɛ de to wɔn nsa asɛm si na asi. Obiara tumi obiara bɛyɛ nim deɛ ɛsi wɔ hɔ. Yɛkɔ ɔfɛn so. Mo nua baa ɛɛ Afia Yewa me wabɔ mo din wɔ hɔ. Basafo mo tie mi Afia Yewa mo nim nipa korɔ. Wabɔ din. Ɔsɛ ɔmo obiara din. Mo mmra na yɛmfa amammerɛ kwan so yɛbɛhu deɛ yɛkɔ. Asɛm as that ne nyinaa yɛkɔɛ. Yɛkɔ dura na ɛbɔ amaneɛ. Na kɔmfoɔ no se amammerɛ kwan so no deɛ ɛsɛ yɛ ne sɛ ɛsɛ obiara twa akokɔ. As simple as that. Wode bɛyɛ tuo bi so. Nipa sɛn? Nipa fɔ. Obi a kotwa akokɔ. Exactly. Maame ka ho fɔ. Ɔka ho wei. Ɔka tebe. To aso bi tie. Mebɔ mu din. Kwa tebe wɔn ne panyin. Otwa akokɔ. Abena si bɛ twa akokɔ. Kosi ayɛ si wa wɔn di m'akyi otwa akokɔ. Ehwɛ aketewa ɔrebɔ sanko otwa akokɔ. Otwa akokɔ no. Voter agyenfoɔ no free. Ama obiara. Ama obiara. Mhm. Maame wei patim. Jesiwa patim. Sorry ehwɛ aketewa bɔ sanko patim. ɛhɔ ne asɛm ɛhɔ ne asɛm. nipa fɔɔ no two mmienu deɛ ɔmfa ho deɛ exactly ɛna mmienu ɛbɔ wɔn tɛntɛntɛn wa sɔmi abayifoɔ ɛyɛ wɔn yɛ abayifoɔ kɔnfɔ asɔre so asɔre so wɔn a na ɛsɔ akɔnɔ mu kankye yɛ anaa kɔnfɔ na ɛsɔ mu wɔn a wosɔ akɔnɔ na ɔkankye na kɔnfɔ atwa very good ti mmienu fa mu deɛ saa ɛna mmienu ɛbɔ wɔn ɛyɛ maame ne baako na ɔhe borɔsanko na ɛbɔ wɔn efia ketewa borɔsanko to aso ɛ nti wɔn kyɛ wɔn di yie good na bibi yɛgye bi kakra mu maame borɔsanko edi ɔbɔ yɛn obi anim sɛ edi no. Wɔde akatipe borɔsanko yɛ kurom deɛ kɔyɛ tebe ɛna santi wɔn kura sɛ akatipe eti mu ti akatipe wɔ nhyira wɔde twa wɔtwa soro no very good eti yɛn mu bi atwa akokɔ na tu firi ne bo tu weka ho ɛna ketewa no ɛyi no maame challenge kɔnfoɔ no sɛ kɔnfoɔ no nka nokorɛ wekɔ hwi maame okay na ne bosom no ɔnyɛ papa wɔn nka nokorɛ na ɔno ɔgye ne ho gye na. Adeɛ kyeeɛ maame na ɔnam ase waboro nsa nti ni o wone ti wotwa ntorɔ ɛne nipa bɛba sɛ me na me nko a. Ɔkyalengye kɔmfoɔ no sɛ ɔno ɔnyɛ bayifoɔ. Wonyɛ bayifoɔ no kɔmfoɔ no ka sɛ kyerɛ no. Ɔka nokorɛ. Ɔse kɔmfoɔ no ɛkɔhwini. Saa ɔka nokorɛ no bosom kora nyɛ papa ntorɔ na ɔmu ɔmu di. Na de ne si. Good adeɛ kyeɛ no bisa ne ho kyerɛ no papa bosom no bɔɔ no maame na wasɛ waboro nsa na no sɛdeɛ nsuo nsuo te sɛ akokɔ a wɔyare wode te hɔ no me nua baa na tete aduane sɛ ɔtete aduane sɛ n'anum yɛtete aduane sɛ n'anum ntumi ne di. Yɛkɔɔ ho kyɛw pa saa maame wɔgye tom sɛ afei deɛ ɛnokorɛ sɛ wɔyɛ bayifoɔ no. Yɛka thousand Ghana cedis 2013 10 million akokɔ snap kɔfoɔ ɛgye yɛn na afei wosade sɛ woka w'anum asɛm na wogyina hɔ no wɔka wogyina hɔ no na wɔka nsɛm no ebi hɔ ne meni hɔ yɛba na wɔda no sɛ wɔwie na wɔaka kyerɛ yɛn ne nyina neɛ hɔ sɛ me mekuma se wɔm sɛ ɔtakyi man nti wɔn ano se da sɛ mu. Nti ɛnsɛm a ɔte ebi ne sɛn. Good. Na ɔso ɛka num nsɛm no. Good. Dem ti ebi ne sɛ ɛɛ asɛm nyinaa sɛ wɔn ne maame ne sista yɛ maame panyin ba no efia no Wɔn mmienu nso wɔn di saa adan yɛ efi abusuafoɔ no. Wɔn wɔato yadeɛ agu fie pii. Ɛyɛ ɛtwerɛ yadeɛ. Number two, nsaweɛ. Number three, adwaman ho ho ɛwɔ fie hɔ. Na makwesi bɛkɔ nti no. Ɛna si o. Ne ebusa sɛ wɔn no ne mma ayɛ sɛn? Ne mma seven, wɔawe four ama ka three. Ɔno ani no tom. Okunu wɔn na ɛwee no. Togo ɛhɔ na ɛkɔsi yɛ ne ba panyin Togo hɔ a wɔn na okun no ɛma ɛda agona so mu mu dwane. Yɛsi saa na ɔkan. Saa na ɔkan. Yɛsi. Oh ya wɔn na ɛkan yɛn. To aso ɛ. Na yadeɛ no so no apete fie hɔ ɛtwerɛ no wɔn de apete fie hɔ paa ne ba yɛ ɔte wei ebi wɔn so ɛɛ me nua panyin ɔgɔ so no manyu ba sɛ wotie mi a ne ba ɛtwerɛ wɔn so yɛ nua panyin na fia na ɔsɔ ne wei ɛna ɛbɛyie no. Ne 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 ba sɛ nana otwi taxi wɔ sorry trɔtrɔ wɔ tafo ɔso yadeɛ no bi na ɔso ɛhɔ na ma yɛgye nneɛma di paa sɛ yes sɛ sɛ ma ɛkɔ soɔ no ɛno no nkyɛn nsaweɛ ɛɛ me nua na ɔgɔ so no ne ba boy small boy about 14 years wanom nsa saa ma ɔfiri mu. Number two me a mɛfa ase baako me ne bɛba ha party. Asa na nso yɛ maa ɔtwe ɔna yɛ maa dɛn. Me ɔsɛ yɛrɛ ɔmo de kyɛ nti yɛ maa dɛn. Sɛ bɛ dumi deɛ so. Tí a sɔn mi mi ti o. Me mɛfa ase party bɔsanfo mu ni party sɛ ɔmo aban sisi a dɛgɔn akɔla gyina ha sɛbi yɛyi mpikya kyerɛ wa wobɛbɔ nsɛm. Nti nsɛm yɛ nsɛm a yɛka kyerɛ wo sɛ maame no kaeɛ na wonni hɔ bi. Ebi wɔ hɔ mi wɔ hɔ ebi wɔ hɔ na mi ni hɔ. Emu deɛ na wɔ hɔ a wotie wɔ som. Deɛ mi tie wɔ som no yɛ yadeɛ no mi mi nana mi hɔ no kan. Nti wo yɛsɛ ma wo deɛn? Mɛba no so mɛma ɔtoa so yɛsɛ ma wo deɛn? Meyɛ ɔma mo din. Dabi wo sɛ ɛbɛduru so yɛ ma wo deɛn? Because dɛm tiɛ ne sɛ ɛm sɛ yɛsɛ maame no ɛka bi sɛ ɔna ɛyɛ wɔ ɛna nam so a ɛsɛ de kɔtu no no saa na matete no nti yɛsɛ ma wo deɛ asa meba yɛ ma wo deɛn? Meme de ahemfie sorry kɔfoɔ mfie hɔ deɛ ɔmu bi anka sɛ ɔma me biribi nti mentena ahene torɔ ne ba yi Ɛna ɔka sɛ mmerɛ bi metuu ne pono no maame no adome me nti na m'adwuma nkɔ so ne ne ɔsɛnde me message ɛno kyɛ koraa sɛ maame nso wadome wo ɔnana adome me ɛna ma m'adwuma nkɔ so ba me mu deɛ obi anka maame nte obi anka deɛ menim ne mebɛyɛ adeɛ ne wɔn aka ne deɛ no ɛne me wɔfa ase a ɔnso maame akwantu ɔbaa no sɛ ɔware ne sunsun mu. Asane bɛtoa so ɔbɛtoa so ne mo yɛkɔ eh, Dr. Caesar wakɔ nom de na energy tea ɛne ahoni ato asɛm yi so yɛba a mfoni a maame yi ɔkyɛkyɛ mu nyinaa no Asare nso bɛkyerɛ mu sɛ sɛ maame no sɛ deɛ ɔyɛ nyinaa no mpakyɛw ne nyinaa ɛhyɛ nso ɔnyɛ deɛ ɔyɛ nyinaa no ɔhyɛ no yɛma no bibi nom yɛ ɛbono nsɛ nsa na ɔka saa asɛm no nyinaa nti ɛba a asare nso bɛkyerɛ mu nyinaa baako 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 sɛde maame yɛ pɛpɛɛpɛ live nhyɛ 104.5 FM wotie wiase mu nsɛm mesɛ ɛyɛ sunsum sɛ mɔde headquarters ɛne nsɛm dosopo ahemfie Saa na teɛ. Ɛna sɛ baa sɛ obi nka sɛ na Kwame Gong na asare wopushi no wopushi no. Hey, Ghana foɔ. Mekɔ Dr. Caesar so yɛ. Simadu yɛ ba yɛbɛtoa so. Asare bɛkyerɛ mu a. Ɔba ɔyɛ Nana Kusase hene. No no, na Basare hene. Nana ba oh. Nana Basare hene. Nana Basare hene Nana. Sereke Sadik. Sereke Sadik. Basare hene Bosanko. Basare hene Bosanko ɔno nso ofie ha. Ɔno nso ne bɛkasa. Aberanteɛ sɛ ɔno nso ama no kyerɛ no ɔno nso tumi kyia pɛɛ ɔno nso bɛkasa bi aberanteɛ kyia akyiri na ɔno ɔyɛ guy guy ma paadi zoom yɛn hwɛ akyiri hɔ ansa ne akɔ Dr. Caesar hɔ ɔba ɔhyɛ nika ketekete bi na sɛbe n'agyapadeɛ nyinaa bom na ɔte ha ɔtwetwe kɔ soro ɔtwe kɔ soro ɛna bom sɛ ɛyi no gbewa no ɔte akyiri na ɔkɔkyi maame no na ɔyɛ kɔs na ɔyɛ kɔs ɔno nso bisa sɛ ɔne hwan ɔno nso bɛkyerɛ mu paali wakapkyɛ awie paali ɔyɛ fast o. Wakapta gbewa no awie adeɛ a ɔpuhyɛ baabi no. Wakasa kasa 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 kasa. Yɛtwa ho simadu yɛba yɛatoa so. Yɛfrɛ me gong wotie wiase mu nsɛm. Ɛda bɛnsa mo akɔ aba. Megye sɛ okontoji. Na mpom te sɛn? Yehu adom bi bɛyɛ Nom kama. nom nom leader energy tea. Adabridjo away. My name is Ruben, host of Dry Time on Love 99.5. We are not in normal times, so I urge you to stick to the precautionary measures in our fight against this global pandemic. Wash your hands as often as possible with soap and running water. Please do well to augment the hand washing with hand sanitizers containing 70% alcohol content, even if your hands are noticeably dirty. Don't touch your face. Keep social distancing. Avoid handshake. Stay distant. Stop the spread. Save lives. Hello there, my name is Ruben, host of Drive Time on Love 99.5. We are now in normal times, so I urge you to stick to the precautionary measures in our fight against this global pandemic. Wash your hands as often as possible with soap and running water. Please do. Mpom te sɛn? Pakyɛw Nyame adom. Aha yɛ Prophet Joseph Mensah m'asɔre fie nie. Problem bɛn na mode baa me nkyɛn? Ɛyɛ mo baa m sɛ March 16th March no mu na mo baeɛ. Pakyɛw nokorɛ. Ɛɛ deɛ problem na na ɛha wo? Me yare a me da fam a mentumi nsɔre nnanteɛ. Manom doctor nnuro bebree nso mentumi nsɔre nnante. Na ɛyɛ yareɛ bɛn? Ɛɛ mete hwee nti according to doc doctor report no mhm. kyerɛ sɛ ɛyɛ stroke. Nti yɛmfa no sɛ stroke no no saa na yɛbɛka no. Nokorɛ. Okay. Saa pɛpɛɛpɛ. Na yareɛ no aba how many years anaa how many months ansa na mo ba? Yareɛ no ɛkaa me na metɔɔ fam no na yɛ 21st April last year. Nti afe mu pɛpɛɛpɛ ne saa bosom yi a makɔ dɔkta a mantumi ansɔre baa bosom baako na mebaa ɔmaa naawɔtwe no sɛ memfa nsɔre na mede asɔre. Yɛmfa no sɛ woba woba wokɔ a wokɔ yareɛ no ka wo na woda hɔ no a wobɛyɛ biribi a gye sɛ wɔbɛpagya wo. Saa na ɛsiiɛ na ɛte saa? Meda fam tioo odiyifoɔ aduane koraa na me yere ne mma de te aduane hyɛ m'ano nsuo bɛnom nsuo de Yɛde nsuo no de tua ma no. Oi! Wontumi mpagya wo nsa mfa nyɛ hwee. Metumi, metumi. Enti wobaa ha no, Prɔfɛt Joseph Mensah, memaa wo dɛn na mekaa sɛn? Mepɛ sɛ mihu. Edi kan no, woakyerɛ sɛ woyɛ nyamesom muni a Nyankopɔn Asɛm a ɔde ahyɛ Twerɛ Kronkron mu no, ɛno na wode yɛ adwuma de sa yadeɛ. Nea wode Bible no yɛɛ sɛdeɛ woka no wɔ radio so no, ɛno na ɛdaa adi maa meɛ a wode bisaa me na mekaeɛ na wokyerɛɛ ade korɔ a ɛha me na ka kyerɛ me sɛ wobɛsa me adeɛ na woma me naawɔtwe ɛfam a meda mentumi nsɔreɛ no Wobɛma so anante, na mmea no mu nokorɛ no nnie, difoɔ kasa mu a mpa ho. Brada, woma me hahama nnuro sɛ memfa nkɔyɛ no. Brada, mede kɔɔyɛ no, mankɔdue ntam, nti wokura no manni mu nneɛma nyinaa amfa anyɛ dɛn, amfa anyɛ, nti yawa da na mede yɛɛyɛ. Nti da a me start yɛɛ aduro no yawa da no, me naawɔtwe no mesɔree. Nti mesɔreeɛ no, gyina me mpa so na mesɔɔ screen bell no mu gyina hɔ kyɛre na meteɛ mu frɛ me yere sɛ ɔmmra bɛhwɛ. Wamma ntɛm nti ɔbɛyɛ no mabrɛ na matena ase na ɔsɛ gyita afrɛ me sɛ deɛ nti a mefrɛ wo no nipa a ma yɛakɔ baabi na difo aka kyerɛ sɛ na mɛsɔre ɛna meyɛ na adwene na ma masɔre abɛtena mu frɛ na woda hɔ gyina wonya wo wo sɛ mmerɛ na mesan so gyina hɔ bi a mesan so mu kyerɛ no gyina hɔ sere kakraa na ɔkɔɛ na mabrɛ na meyɛ dɛn Tena ase. Tena aseɛ. Mantumi amfiri me bedroom no ankɔ hall hall mu dɛm mu no nsɛ me nyansa so deɛ na me nanteeɛ na wo na wo sɔrɔ a wo nante. Wobɛnante a wosɔre no koraa deɛ wobɛnante. Ɛdi wo didi abɔ sɛ sɛ wo didi abɔ wo bɛbi gaa na ɛna mu sɛ wo da fɔ dɛ wo tumi asɔre agyina wo sen a. So wobɛtumi asom asɔre na amanfoɔ nso ahu. Som, pagya adeɛ no, wosɔ mu a. Pagya, som. Som. Nyankopɔn hyɛ ɔbɔ sɛ, Nyankopɔn bɔfoɔ hyɛ ɔbɔ sɛ ɔbɛsɔ ɔnante a. Na ɔnyɛ sɛ deɛ ɔnante ba na amanfoɔ hu. Nyankopɔn bɔfoɔ hyɛ ɔbɔ sɛ ɔbɛnante a. Wada fam akyɛ ma naawɔtwe, wobɛsɔre na woanante a, biribiara nsi Awurade kwan sɛ wo nso wode biribi asi wo pi no. Ampa ara mesɔree naawɔtwe no, mesɔre gyinaa hɔ nom na wo nso matumi asɔre, na menam saa so no na mesan yɛ dɛn? Mesan sɔre sɛ mesan nti ɛno metumi sɔre tutu anammɔn nanteeɛ ɛkɔɔ me hall, ɛpiepie hall, ɛkɔɔ me baa dan mu kɔtenaa me plastic chairs so. Ɛna afei me yere ne me mma, na wɔn nhu nea wɔnyɛ. Agya san bra. Na wo yere mma nhu deɛ wɔnyɛ. Ae, me ba na ɔtɔ so mmiɛnsa no, bɛrima na panin na wamma nnɛ no, na ɛnam sɛ me wɔfa yere ne ne ba nti, wa wa. Agya, wo sɛ ɔba no yɛ dɛn? Ɔba no ɔkasa a, ɔne ɔsu. Efisɛ na mentumi nnidi mfitiaseɛ no. Mefa no sɛ bosome nnan deɛ bo bɛyɛ 115 days medidi mennom nsuo kɔsi biritie bi a metumi nom nsuo ne ade. Na woanom nsuo no ntumi nsɔre a, sɛdeɛ wonyɛ yɛ nnipa o. Saa saa saa. Nti agya wopɛ sɛ wokyerɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ wobaa ha no me meka kyerɛ wo sɛ one week pɛ wobɛsɔre because first day no a moba no wo mma no na ɛkutakuta wo mu because wontumi ngyina hɔ nti berɛ a meka kyerɛ wo sɛ mɛyɛ yi one week wobɛsɔre na wo na wo kora wonni gyidie. Nyame anim nie, wɔ bire ne wo nsa nkaeɛ wɔ radio so a meteeɛ no, na mewɔ gyidie sɛ, sɛ ɛnyɛ Prophet Joseph Mensah nan so bɛkɔ a, Kofi Adjei menante basabasa menkɔ, na ɛhɔ deɛ wɔse Bible bi a Bible se, Nyankopɔn se Bible no mfa nyɛ dɛn? Yɛmfa ntete ateasefoɔ. A sɔfo ayɛ dɛ ɛde ɛtete yɛn ne nyame ayɛ adom na sɛ wotumi de tete yɛn saa di sɛ yare a ne nkwa ne fa. Wate ase nti papa sisi a ne deɛ wokɔ nyinaa ne yɛ video ne yɛ hwɛ sisi a deɛ na ehu sɛ ampa wotumi nante wotumi yɛ biribiara ɛɛ mema wo another one month bɛka ho bio mu no oh wankasa bohu sɛ ahoɔden no wanya no brane more. Wei deɛ yɛde wei deɛ yɛde prapra kwan mu. Another month bio mu a wobɛba no, yɛbɛ record wo. Saa berɛ no woba a, wo ne wo ba, wo mma no a wo ne wɔn ba no nkutakuta, wɔn nyinaa bɛtena ase ne yɛarekɔdo na obiara ahu sɛ deɛ Prophet Joseph Mensah meka no, ɛnyɛ ntorɔ na mmom ɛyɛ nokorɛ. Kann, akyinnyeɛ biara nni. Mpakyɛw adɔfo a moretie yɛn, adanse ahokɛfoɔ, Ogoromi na ɛkasa no, na me dini paa deɛ me mmɔ, edin a me bɔ no nti wɔn de to me din a me din a mekɔ baabi a wɔn de frɛ me no, Ogoromi, na me din deɛ bɛgye bɔ da foforɔ. Na mpom te sɛn? Mpakyɛw Nyame adom. Aha yɛ Prophet Joseph Mensah m'asɔre fie nie. Problem bɛn na mode baa me nkyɛn? Ɛyɛ mo baa m sɛ March 16th March no mu na mo baeɛ. Mpakyɛw nokorɛ. Ɛɛ deɛ problem na na ɛha wo? Me yare a meda fam a mentumi nsɔre nnanteɛ. Manom dɔkta nnuru. Deɛ problem na mode kɔdan nhyirafoɔ a mo ankasa sisi a mosusu sɛ ampa mode kɔdan wɔn no, Nyame nam me so ama sisi a ɔgyeɛ yɛka ɔgyeɛ a aba. Ka biribi kakra kyerɛ tiefoɔ wɔ ho. Yoo, wo deɛ Papa Joshua wei deɛ. Prophet Joseph. Prophet Joseph wo deɛ anɔpa yi deɛ wohu me ha a ɛnyɛ bɔne biara. Me yere wɔyaree bɛyɛ eight months wɔbubu gu dan mu. Ma mede ne nante akyini ɛka deɛ mebɔɔ bi papa. Ɛwɔ mu ara na obi kyerɛ me sɛ memmra nhyira. Yɛkɔɔ nhyira no, Nyame n'adom, yɛbɛtoo Prɔfɛt Joseph wɔ hɔ, na Nana Adjei nom ɛde yɛn maa wo, de me yere maa wo sɛ wo na abɛtumi asa ne yadeɛ. Ampa ara Nyame n'adom no a ɔde adom wo no, ama me yere Yɛbaeɛ bosome mmienu ne nnɛ dadua yi ara na amaa no aduro ma yɛde kɔɔ yɛ kurom. Ɛnnɛ, deɛ Nyame anam wo so ayɛ ama me no, ɛboro adwene ne nteaseɛ nyinaa. Nti atiefoɔ, sɛ yadeɛ bi to. Yareɛ no a ɛbɔɔ wo yere no, na ɛte sɛn? Obi obi deɛ obi nhu no sɛ na ɛte sɛn? Ɛyɛɛ ne sɛn? Ɛyɛɛ ne sɛ stroke. Sɛ obi na ato no adu, ebubuu no guu dan mu. Wode no kyima kɔɔ he? Asɔfoɔ, clinic, hospitals, ɛhefa na ade no faeɛ? Mede no kɔɔ hospitals, asɔfofoɔ bi hɔ, ɛɛ akɔmfoɔ koraa no. Mokɔ a deɛn na wɔka? Ɛkɔ a yɛse sunsum mu yadeɛ. Ɛma yɛbobɔɔ ka bebree. Na sunsum mu yadeɛ no a wokɔ a wɔka no, wobɛhyia me wɔ nhyira no, deɛn na meka faa ho? Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnyɛ sunsum mu yadeɛ, na wei yɛ Yade paa. Saa na meka kyerɛɛ wo. Saa na woka kyerɛɛ me. Na yɛfrɛ no sɛn? Wobaa memaa wo nduro. Da memaa wo nduro no adi how many months, how many days, how many weeks ɛna wo yere sɔleeɛ? Paakyɛw womaa yɛ aduro no a yɛkɔ use aduro no. Yɛ use yɛ no aa one week ɛrekɔ two weeks no na me yere ɛstartee sɛ ɔɔmove asɔ poma mu. Nti ɔsɔɔ poma no mu no ɛdeɛ nnuro no kɔɔ ne ho no deɛ ɛyɛ two weeks. Ɛna me yere pagyaa ne mu. Two weeks. Two weeks. Yareɛ no abɔ no eight months no nti mepɛ sɛ yɛyɛ adeɛ kakra ha yɛma amanfoɔ sua adeɛ kakra. Wɔn a wɔn yale a wɔn kokɔ wɔn kokɔ mpaebɔ fie akɔnfoɔ fie wɔn ka sɛ ɛyɛ. Sunsum, ɛyɛ sunsum no. Me wo bae, mamma wo sunsum mu nneɛma biara. Daabi. Mede me nsa guu ne so bɔɔ mpaeɛ maa no. Daabi. Aduro na mede maa no. Nti saa nkorɔfoɔ no, wobu wɔn sɛn? Ɛyɛ nokorɛ na wɔka anaa ntorɔ na wɔdi? Ɛyɛ ntorɔ na wɔdie. Because ɛnyɛ ntorɔ a, sɛ wɔse sunsum mu yɛ adeɛ a, na nka ama amadu kɔ use wie na nka wɔbɛyɛ tumi asɔre. Ɛhɛn. So wɔn. Ɛna papa nso a mebaeɛ wɔn nso nso sɛ nyɛ sunsum mu yɛ adeɛ. Wɔn a maduro 2 weeks. Me yere atumi asɔre. Na kyerɛ sɛ wo deɛ no yɛ nokorɛ. So wahu? Enti sisi ara no, adeɛ a mepɛ sɛ atiefoɔ hyɛ no nso ne ahwɛfoɔ hyɛ no nso ne sɛ, obi wɔ hɔ a ɔde yareɛ bi sɛ da prayer camp. Obi wɔ hɔ a ɔde yareɛ bi sɛ da kɔmfoɔ bi fie. Wayaayaaya sɛ ɔbɛsɔre. Deɛ yɛreka ara ne sɛ sunsum mu adeɛ. Nti saa nipa no nni anidasoɔ. Deɛn na woka kyerɛ saa nkurɔfoɔ no? Oh, me deɛ, deɛ, deɛ Nyame nam so ayɛ ama me no deɛ, Sɛ obi yadeɛ bi da obi so na wakɔda asɔrefie anaa bosomfie bi akyɛ na ɛnyɛ ayi deɛ ame deɛ ne no deɛ Nyame nam so ama hunu paa deɛ ka nipa korɔ no wɔmmra wo nkyɛn na kyerɛ ne sɛ bi ɛnyɛ sunsum mu yadeɛ no nso mɛgye no ayaresa wɔ wo nkyɛn. Mate aseɛ. Yɛbɛkɔ ɔbaa no ankasa so. Maame, mpom te sɛn? Nsɛm no a na wo kunu boroboro so no, wo na ɔyaleeɛ. Wo kunu deɛ wanyale bi, na mmom ɔno na ɛsoaa wo. Baabi a wobɛkɔ biara na ɔno na ɛde wo hyɛ akyire. Sɛn na na yaleɛ no yɛ wo? Ɛna akyi a mokyi no, nsɛm bɛn na na wote wɔ mu? Mpakyɛw, edi nkan, medi kan ada wo ase paa, Nyame ɔnyɛ wo kɛseyɛ. Ɛsɛ me na menni anidaasoɔ koraa sɛ mɛtumi asɔre anante. Yadeɛ no na ɛba a, na me wedeɛ no mu tumi huru te sɛ aduane a ɛsi gya soɔ. Na me nan weinom nyinaa awu. Enti me kunu deɛ ɔde m'akyiri papa. Ɛdi nkan so, mɛda no ase. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wayɛ bi paa. Mɛsan ada Nana Agyei sika pa ase. Kyerɛ sɛ, ɛnam ne so na ɛmaa mehunu wɔ. Me koraa yɛde, wokaa sɛ wobɛtumi ahwɛ me no, Medwene me tirim sɛ, 'Ei, Awurade, baabi a makyinkyini paa, papa yi asɔ me mu sɛ ɔbɛsɔ mu, nti papa yi bɛtumi ahwɛ me? Ah, Nyame, deɛ wobɛka na ɛwɔ mu. Nti m'adwene saa na na ɛyɛ me wɔ me tiri mu. Nti me, me kunu kaa sɛ yɛmmra mmɛgye aduro no. Wokaa sɛ adeɛ, yɛkɔɔ nhyira no, adeɛ kye a yɛmmra fie. Adeɛ kyeeɛ yɛbaeɛ. Yɛbaeɛ na mete a na me ho kyene me yadeɛ no deɛ yɛkyini akyɛ. Sika a me kunu atua no yadeɛ yi ho no mentumi Ɛtɔ nka. fie. Mentumi nka. Ɛmu azaafoɔ, Mentumi asɔfoɔ nka. azaa, Yɛkɔ a ayakɔmfoɔ. yɛsi adutoɔ. Nso yɛnyɛ ma ho ntɔ wo. Ne agye sika no. Ne still na yadeɛ no ara kɔ kɔ soɔ. Ɛna obi kyerɛɛ sɛ yɛmfa mmra nhyira. Na agya Nana Agyei so no akonta ɔde me baeɛ a, ɔde me maa wo a. Mebaeɛ meyɛɛ aduro no naawɔtwe. Naawɔtwe no na mentumi nsɔre. Nti da no mewɔ hɔ ara na biribi kasa kyerɛɛ me sɛ pagya wo mu. Na mesɔɔ dan mu. Nti mesɔɔ dan mu na me maame ani gyeeɛ. Nti hɔ ara na ɔka kyerɛɛ me wɔfa sɛ, me ba no sɛɛ yɛ yadeɛ. Mahunu sɛ nnɛ wasɔre. Nti momma no abaa ma me. Nti na me kunu tam me bɔ me bo na ɔde makɔ adwaeɛ akɔdwale me ayɛ me biribiara. Nti metumi sɔ abaa no mu no deɛ, na kyerɛ sɛ metumi kɔ nkakra nkakra ma me kɔdwale me de me ba. Ɛnnɛ meka hyɛ Nyame animuonyam, meyɛɛ aduro no bosome pɛpɛɛpɛ na metoo poma no to koneeɛ a ɛnnɛ made me ho. Nti aseda kɛseɛ na mede bɛda me papa yi ama amansan nyinaa ahunu sɛ Nyame nam no so reyɛ adwuma. Na wo nua, sɛ haw bi da wo so a, fa bra bɛda ano. Wohu sɛ maame, adeɛ baako a ɛredi yɛ ɛredi yɛn nya titiriw wɔ Asanteman mu ha yɛ asɔfoɔ no a wɔn wɔn nhunu adeɛ. Sɛ woahyɛ no nso a, wode wo haw biara kɔ a, ɔnhunu nkyerɛ wo sɛ wei ɛyɛ yareɛ ankasa anaa wei ɛyɛ sunsum. Ɔntumi nsɛprɛti. Wodi wie a, yareɛ no sɛdeɛ ɛte biara ɔse ɛyɛ sunsum. Deɛn na woka akyerɛ saa nkorɔfoɔ ne wɔn a wɔdeda mpaebɔ ase? Obi abubu o, ɔda mpaebɔ ase, ɔpɛ sɛ ɔnya ɔgyeɛ na ɔsɔre san te sɛ deɛ wowɔ asɔre yi. Ka biribi kyerɛ saa nkorɔfoɔ no. Na afei wowie a wobɛsɔre anante na ɔde camera no atwa wo na mahwɛ. Pastor meka akyerɛ me nua bi anaasɛ me maame anaasɛ me papa bi a woyare da hospital anaasɛ woda mpaebɔ fie soɔ sɛ Tutu mirika na bra. Mepakyɛw me werɛ fi wo din ne kakra. Prophet Joseph Mensah. Prophet Joseph Mensah efie na wo ba a ɛnam Nyame tumi ne n'abasa kɛseɛ. Wonni bosome anaa bosome mmienu a bla poma anaasɛ wontumi nsɔleɛ no, wobɛka dan mu biom. Wobɛsɔle atu mmirika ama aniwa ne amansan nyinaa ahunu sɛ Nyame nam ne so reyɛ adwuma. Nti me deɛ me nua bi a wo yare reyɛ kɛseɛ, nkɔ baabi, sika deɛ yɛtua bi papa. Me kunu wabɔ ka papa ɛ na ɛnam ne so a, aduro no wanyɛ sika anyɛ yɛ huu. Wɔde maa yɛn a mekɔ nom yɛ a mesraa yɛ a, Nyame nam no so ɛnnɛ mato poma ato akone a me kunu me nam a ɛyɛ nnipa nyinaa nwanwa sɛ me ne me nim se mɛtumi asɔre anante ɛnnɛ mɛtumi asɔre a metumi kɔ gya hɔ kɔ noa aduane ma me mma awerɛkyekyerɛ aba me mma abrabɔ mu. Eh, camera man, mepɛ sɛ ɔde camera no kɔ akyire kakra. Na maame, sɔ ahoma no mu. Ahoma no a ɛwɔ ayi no, ahoma bi wɔ w'akyi hɔ. Ɛha, saa yi no, twe, wotwe Sɔre na camera no ntwa na obiara hu sɛ ampa deɛ yɛka no ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ei, maame wo na wonante yi. Deɛ Nyame tumi yɛ no no. Oh, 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 oh. San bla. Agya nti maame wei yɛsoa no saa for 8 months. Agya, yɛntwa ntoro o. Tam me saa, wɔdwale me na ɔyɛ sɛ. Okay. Wei deɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, maame no aka biribi awie. Yɛde ano bɛsi ha. Deɛ problem ɛna mode kɔda nhyirafoɔ a mo ankasa sisi a mo susu sɛ ampa mode kɔdan wɔn no. Nyame. Nimdeɛ a Nyame de ama wo yɛ ahaban ne dwuma biara a edie. Sɛ wo deɛ yɛ awoɔ, akwantuo, promise and fail, w'adwuma na ayɛ basaa, anaa woyɛ bɛɛma na wo mmɛɛmayɔ ayɛ mmerɛ anaasɛ wo tutuo na nkum aboa a, ɛneɛ hwehwɛ The Healing Trees of Seven Stars sɛ wo bɛɛma no awo kodwoo tɔ. Yɛn nuanom a mowɔ aburokyire a awo no nti mo mmɛɛmayɔ kɔ fam, wei nyɛ abosonsom, ɛyɛ ahaban mu nimdeɛ a Nyame de adom wɔn. Sɛ wohwɛ me a, subscribe na like The Healing Trees of Seven Stars. Enti fa number no na frɛ na wo ha nyinaa to bɛtwa. Yo ahwɛfoɔ, me ho akwaaba. Ɛha ɛyɛ The Healing Trees of Seven Stars. Ɛnnɛ dwumadie no yɛ ahaban biara ne dwuma bi a ɛdi. Ahaban a wohwɛ yi, sɛ woyɛ ɔbaa na woakyini akɔ baabi biara ɛsɛ wokɔ, woakɔ hospital biara a ɛwɔ sɛ wokɔ na still wonya wo a, woba yɛasoɛeɛ hɔ a, wahunu yɛwɔ aduro bi a yɛde bɛfra saa ahaban yi ama wo. Na sɛ wonom a, ayere so koraa no bosom mmienu wobɛnyem. Ahaban a wohwɛ yi yɛ ahaban a yɛde di sunsum mu dwuma biara. Sɛ wokɔpɛ adwuma na yɛmfa wo, sɛ woaware na problem ɛwɔ awareɛ no mu, ɔhaw bi a ɛyɛ sunsum mu nnwuma biara no, ahaban wei yɛwɔ aduro bi a yɛde fra ka ho a wo problem no ɛto bɛtwa. Ɛnkanka ne mo a mopɛ sɛ mutu kwan no, moatra akwannuasa nyinaa biara no, ɛnyɛ yiye. Woba yɛasoɛe a, ao, akwantuo no bɛyɛ mmerɛ ama wo. Enti deɛ meka kyerɛ wo de sɛ, ahaban wei a wohunu yi, ɛyɛ sunsum mu nnwuma na ɛbɛtumi asɔ wo problem no ayɛ dɛn ama wo, ama akwantuo no ɛbɛyɛ mmerɛ koraa ama wo. Mɛntena mfie ɛnka sɛ me haw yi deɛ o, ɛyɛ normal, ɛyɛ normal. Onua, woyɛ saa wohaw ho. Tu anamɔn. Na atu anammɔn nso a, wobɛhu nsakraeɛ wɔ w'abrabɔ mu. Onua, mɛnyɛ w'adwene sɛ woba abosom so o. Wei yɛ nhaban mu nimdeɛ a Nyame de ama wo. Ahu, ɛsiane sɛ waka sɛ yɛnni duaba no na yɛmfa n'ahaban nsa yadeɛ. Saa esie yi a wohunu yi, ɛyɛ adeɛ bi a esi asase so a ɛbɔ asase no ho ban ma akwannuasa nyinaa mu no, ɛdi dwuma sononko wɔ asase no so. Sɛ wowɔ asase problem anaasɛ woatɔ asase a obi regye afi wo nsam no, ɛsiane sɛ wonnim ɛho nimdeɛ nti no, ebi si w'asase so nanso still yɛregye asase no afi wo nsam. Bra na wobɛhu ho mfasoɔ. Ahaban a wohwɛ yi yɛ mo mmarima a sɛbe mo mmarimayɔ wɔ fam. Barima no awu kodwoo koraa tɔ a, woba a, yɛbɛtete saa ahaban yi na yɛde ɛwoɔ afra ama wo na w'ani bɛgye. Wo mmarimayɔ na ɛkɔ fam no a ɛpagya ne ti a na asi ne tiri ase no, ɛbɛpagya ne mu agyina hɔ kyerebann ama woahu sɛ ampa The Healing Trees of Seven Stars wɔn yɛ great. Mɛntena hɔ mma mmaa mmɔ wo so dwɛɛ. Mmaa nyɛ oyoduom yoduom. Tu anamɔn. Ɛnyɛ saa me nua bɛɛma, wobɛtɔ graphic ama obi akenkan ama wo. Me nua a ɛnɛ wohwɛ me no, subscribe na wo subscribe a, yɛwɔ videos no bebree a wohwɛ a wobɛhunu sɛ ampa ɛnyɛ ntorɔ na yɛdi kyerɛ wo. Na me ne wo to nkyea sɛ wo haw bi a ɛda wo so, sɛ ɛyɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo bɛɛma na ayɛ mmerɛ, sɛ ɛyɛ akwantuo mu asɛm, sɛ ɛyɛ promise and fail, sɛ awareɛ mu asɛm, ɛyɛ sunsum mu asɛm nko ara deɛ, mehyɛ wo bɔ sɛ wo ba a. w'anigye bɛwie pɛyɛ. Nimdeɛ a Nyame de ama wo yɛ ahaban. No sɛ moware no. Me papa mfi Accra ɛba bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ ma me kama. Nti yɛfi Sɔpɔn no asan o ma yɛnkɔ Kumasi kɔbɔ bra. Yɛba Kumasi bɛtenae. Na meyɛ adwuma company bi. Me ne tena hɔ saa na ɔbaa no ka kyerɛ sɛ papa ɔyɛ me ho adeɛ wie. Nti no mepɛ sɛ ɛɛ wode me kɔ fie na me nso mekɔhu papa. Na akyiri asɛm, wobɛtumi awia me mma akɔ ntafoɔ ho, wɔtumi taa wia nkwadaa adwane kɔ wɔn kurom. Ankasa na meka kyerɛ masa na masa na ɔma me sika ma me 2 weeks sɛ memfa no nkɔ mmra. Nti no ampa mede no kɔe. Medu hɔ no papa no ɔgye ma wawa atu. Kyerɛ no sɛ me yere ni. Me mba mmiɛnsa nti papa no gye me fine. Deɛ ɛbɛtumi yɛ no sɛ yɛyɛ biribiara wie ɔde me nante yɛ biribiara wie deɛ na ɔpɛ nneɛma yɛ ama no. Nti ntaa mɛbɛso sɛ mɛba na mekra ne sɛ mɛba. Ɔwusi ne ti na ɛkra me sɛ menkɔ. Mebae ɛyɛ adwuma papa no agye ma wo a watu. Meyɛ adwuma no ara bosom mmienu kɔ mmiɛnsa anan anum na papa no frɛ me one day kasa me sɛ aya mpɛ sɛ ɔkɔtena fie mehia wɔn moto nsa frɛ wo. Agorɔ agorɔ me ne no di agorɔ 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 a ampa ɔsɛ menkɔ fie. Ei ampa ɔkɔtena fie. Nti na mesono me so na doctor sɛ mendwane meyɛ exercise. Nti no one day na mesan sɔre adwane meyɛ exercise. Mekɔ a mehu sɛ me nan ayɛ sɛ biribi agya atie me ɛɛ metie biribi agya na mepagya me nan so sew. Ano ano no mesɛ ah na biribi agya biribi nso yɛ dɛn na awa ha. Nti deɛ abɛtumi yɛ no na ɔha metu mmirika mesisi. Metu mmirika me nan menante saa mentumi. Adekɔ no hyew. Ɛhye me te sɛ gya agya ɛte hye me no. Okay. Deɛ abɛtumi yɛ no mehu sɛ me nan baako no so so saa. Ei! Na meka kyerɛ me yere, ka kyerɛ me nua panyin nti na ɛsate sɛ menante. Kɔm no nkyerɛ me ne papa, me papa wui, me nana, me nana, me maame wui no, me wɔfa de yɛkɔgya papa bi kɔmfoɔ, kɔmfoɔ kyerɛman hɔ. Nti mekɔ kɔbɔ no amanneɛ sɛ, Nana, wei na to mu o. Ɔma maduru biara te sɛ deɛ ne sɛ ɔyɛ bi, ɔhwɛ me bi, ɔhwɛ me. Nti meba fie no mesɛ daabi sɛ menante kakra. Menante ara Kumasi manante kakra na madamfo bi kyerɛ me sɛ menkɔ na Alerugu. Na ne papa medu hɔ deɛ na wɔ bia papa no bɛka kyerɛ me. Paa de mesrɛ mmɔden na yi Moro ne nante no mianhwɛ. Moro nante no mianhwɛ paa wei. Na mepa Moro meba na amanfoɔ hu sɛ Moro si nante seesei. Ɛsɛ Moro nan ayɛ mmiɛnsa. Nan mmienu na afei poma baako na ɛsɛ ayɛ mmiɛnsa. Nti paa deɛ mmɔden ara twa mirika no kɔ Facebook kɔ Facebook a wobɛhu sɛ deɛ Moro si nante. Obi a ne ho ɔden a ɔbɔ bɔɔl hwee nyae no ne tiawa more than nan kaka bom yi. Nti paa de mɛnhwɛ sɛ wopɛ sɛ hu bi a twa mirika no kɔ Facebook wokɔ Facebook a mepakyɛw ɛyɛ Nhyira 104.5 FM wobɛhu sɛ deɛ Moro si nante. Paa de mmɔden ara na meahu sɛ si kɔ. Moro kasa. Kyerɛ me na Ledogo no na mefa kaa mekɔdu hɔ ahomakye. Papa no ahwɛ me ara na ka kyerɛ me sɛ ɔhwɛ m'anim ara na ka kyerɛ me sɛ papa Wopɛ ayaresa no mesa ae. Wo papa meyi no fi hɔ. Ei! Ah, na mesɛ ei. Mepatɔ ɔpanin no ka kyerɛ sɛ wopɛ ayaresa. Ɔna no nyina na ayɛ basaa. Na obisa sɛ wopɛ ayaresa. Pakyan. Papa no ɔyɛ hwan? Ah, ɔyɛ ayaresafoɔ. Ɔyɛ nalɛdugu na ɔsa. Ɔhene pɔn no. Ɔhene pɔn no. Ɛna ɔka kyerɛ sɛ wopɛ sɛ ɔho tɔ no ase ae. Ɛna ɔka sɛ. But ɔse mepɛ sɛ mo ho tɔ me a sɛ woyi mpapa fi hɔ. Nso oku papa. Sɛ oku mpapa. Ei. Na papa no nso so ah menhu biribiara saa papa no mepɛ n'asɛm meka sɛ mempɛ n'asɛm. Ɛnti no mese ah pakya mpɛ sɛ ɔsa me yareɛ sika bi a metua ne ka. Na ɔka sɛ sɛ ɔsa me yareɛ a yare no bɛsan aba na ɔmpɛ sɛ ɔyɛ adwuma hu no. Na meka kyerɛ no sɛ mesrɛ no a ɔnsa me yareɛ na mesrɛ no a nti ampa papa no wanhwɛ me ɔsɛ mensɔre nkɔ mensɔre kɔe. Wa wa wampene sɛ ɔnku papa no. Mampene sɛ ɔnku papa no. Sɔre kɔ. Mensɔre nkɔ. Wamfa aduru anka ho. Dabi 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 dabi. Mo yɛn to aso. Mebaeɛ a menante a na yɛfrɛ fifie papa no frɛ fifie sɛ meyare a ɛtu kwan yare ma mmerɛ fie. Maboaboa mo ho kɔdu fie. Papa no ade me kɔ. mogya ma apaapɛ, ayanta, ne tumayɛ nkum nyinaa moyɛ mmoa ɛnne. Ka bɛbɔ mo ayam nnome paa na ɛbɛba mo so. Nyankopɔn nhyira mo wɔ adwuma pa a moyɛ no. Mo boa Ghana man na nnipa bi a ɔmu nhu deɛ moyɛ no na ɔmu kasa tia mo. Nyankopɔn nhyira mo. Ok, ɔnhyira mo nso a motie mmɔnten so live ɛwɔ radio so Nhyira 104.5 FM ɛna ɔkɔ Facebook a ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. Ìbàkyɛ ɔkɔ YouTube a ɛyɛ Nhyira TV ɛna ɔkɔ mmɔɔten so a ɛyɛ Pemsan TV. Pemsan ɛwɔ Ɔboase Stadium Junction. Ɔpanin Asade ne nuabaa asɛm yi yɛgu so a yɛtoa so ɛyɛ bayisɛm ɛyɛ amanenya ɛyɛ mansotwe mabɔ ne nseka nyinaa bɛtumi pimi sɛ ansɔ ano deɛ asane mesɛ mo akɔ aba yɛgya yɛtoa nkɔmmɔ no so. Thank you. Eh, yɛda wɔ ayɛ abosomfie hɔ ɛnti berɛ ba sɛ ɔgye to mu no na asɛm aba because ɔdi kan atwa mo mpɔ yɛnkɔ yɛnkɔ ɛne mɛbɔ no ka yɛtua nti yɛ sɛ ɔka n'anim asɛm yɛde tra boɔ so na yɛbɛ ntiri ho na ɔka n'anim asɛm na afei ɔka nsɛm a nti wokɔ ansa mo werɛ ntiri ho. Exactly. Wokɔ ansa mo werɛ ne tiri ho. Oye oh yɛkɔ no ma werɛ ntiri ho. Okay. Na ɔwerɛ ntiri ho. Tɔ so. Ama ɔsate ɛka n'anum nsɛm na nsɛm na ɔka bi ne yade na mebe bɔɔ soɔ no nti yɛba saa nsɛ ne kɔmfoɔ deɛ bosom ne bosom kyewa first mu hia yɛ bɛyi kukuo nti bisa maame sɛ ne bɛyi kukuo hia ɔsɛ ɔni bi na ne deɛ no bɛyɛ ne yɛ wɔwɔ Ɔwɔ dadeɛ mu wɔ yɛ fie mfikyire hɔ. Saa na wo nua baa yi sɛ ɔkae. Oh, saa dansefo bi ba bɛkasa. Ɔno ne ba yi bɔ ɛyɛ wɔwɔ. Exactly. Ba yi kukuo ne wɔ fie hɔ. Saa wɔ dadeɛ mu wɔ fie hɔ mfikyire hɔ. Na kɔnfɔn so okay saa na ɛteɛ deɛ a ɛsɛ ɛɛ kɛse kutu ba yi kukuo nanso ni ba yi kukuo na sɛ ɔbɛyɛ ni ɔwɔ na woyɛ no fie hɔ mfikyire hɔ deɛ a wɔ dadeɛ mu hɔ deɛ a yɛbɛkɔ akɔfa no aba. Ɛna agye pene ne nyinaa metu kaa ebi nyinaa gum santan ɛne borɔsanko ne kodoɔ na ɛnwanwa pictures no ebe ebeduru hɔ nsɛmtwerɛfoɔ kura bi ba hɔ nam sɛ nsi ponti wɔn ntumi amfa nkɔ ɛ gye kodoɔ ha na wo maame ka kyerɛ kɔnfoɔ no sɛ dɛbɔ wɔ hɔ woka kyerɛ kɔnfoɔ no sɛ wɔn a hwehwɛ aboa deɛ dɔɔso obiara hu aboa na mo nkuno Ah, mo kuma boa no. Mi sɛ meba bɛyie deɛ obiara bɛyi boa no ɛyɛ huhu mu adeɛ a. Ɔdagɔ. Na afei yɛkɔhwɛ wɔn ne ehunu obiara nku no. Dɛm no asɛm no. Yie. Amofo bɛka na adansefo bɛba mu. Mi de sɛ mi nim wɔn na kɔ nea ba sɛ wɔn ayɛ ho ayifo ayifɛ kurofasafo. Ɛna wɔn yi sɛ wɔrɔfrɔfo wɔn ayɛ di papa sɛ nka wɔn yɛ wɔn yɛ na wia anta mo yɛ bɛyi na anadwo na wɔn yɛ na wia. Dagɔ afei kɔ Kɔnfɔn ka ho bi. Kɔnfɔn ho bi. Ɛna mo hwɛ wɔn no. Exactly ne ne kyerɛ mi. Mekyia me ɛɛ ɔhene gyan mekyia wo. Yo yɛn to aso. Ɔfɛ ɔfɛ nso amowi. Yɛn kɔ. Ɛna santan koduo na se ɔhene nka kyerɛ kɔnfoɔ nka kyerɛ sɛ do bɛhu aboɔ no bia no ma wɔnku no nam sɛ yoo yɛhwehwɛ hwehwɛ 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 aboɔ yi nsa yɛhu aboɔ yi kɔnfoɔ no busaa sɛ na aboɔ no yɛhu no ɔwɛn Asɛm a maame yi bɛka ne sɛ, Yɛde wo kɔtena abosomfie nnawɔtwe mmienu no, aboa no ɔnya aduane nni, ɔkɔpɛ aduane adi. Kɔ. Enti yɛnkɔ, yɛnsan kɔ bosomfie, na wo, wo abɛfa w'aboa no ade no aba. Na santan, yɛsan kɔɛ, yɛkɔ, yɛkɔtoa so wɔ hɔ. Enti yɛbɛkɔ no so no, yɛ, wɔn hwehwɛ ne dɛm hɔ nyinaa, sɛbi nneɛma bi a ɛyɛ basabasa, bayi nneɛma nyinaa no, ɛno na ɛsoso na na mobisa no wontumi nka no. Ɔyi wɔn ayi na deɛ boa no nyinaa mmeranteɛ bi mɛ ebusua panyin mmeranteɛ bi wɔn boa no yi nneɛma nyinaa kyerɛ sɛ yɛ yɛ yɛde kɔɛ na adeɛ baako a ne anwanwa ne sɛ nneɛma deɛ ohun sekan de bɔ koko ɛwɔ mu yɛbusa sɛ onyaa ne hena wɔsɛ ɔkɔhye dɔw ɛne wɔyɛ sɛmina yɛ maame sɛ yɛ maame mu adwuma wɔn yɛ ano koko ho wɔn hyɛnam dɛ dɔm dɛ alate sɛmina ɛna onyaa saa sekan no na boxer shorts ɛwɔ ɛne dɛm hɔ yɛbusa sɛ boxer shorts ne Ɔse, Mia me nua, Tikya Kwabena, Kwabena Osman, Tikya Osman, wotie me, wo nua panyin na ɛkasa no. Ade a maame, ɔkwan a maame de afa so na me de tu ha no. Boxer shorts no, ɔse Kwabena dea. Wo deɛ dɛn? Wɔse wapuru mu a, na ɔde hyɛ a, Kwabena na ne ma apa aba. Kwabena te sɛn? Exactly. Bosankofoɔ di n'ase. Na Kwabena ma apa aba. Teacher Osman na ne mma pa aba. Asɛm a ɛda hɔ no ne sɛ okay na ɛsɛ sɛ nneɛma yi ne nneɛma no so no kuntan no yɛde kɔsii kaa mu ne pua. Ti nneɛma no so na ɛdeɛ nneɛma. Wɔne ne ba yɛ nneɛma pra yɛ nneɛma basabasa. Nkɔso mpatwɔ wɔn abɛtumi akyerɛ mu ɔne ne ne nneɛma. Meka sɛ mfoni ɛsɛ ɔkyerɛ mu nti mesrɛ ɔkaa no ɔyi atoɔ. Ɛde bɛ na ɛyɛ adwuma no. That's all. Nti ɛnneɛma na ɛso maame no ɛwɔ he. Good. Ebi ni. Nti asɔre hɔn na ɛfa ɛ cameraman so nkotwa wei nyinaa. Ɛni mia ni twitwa yɛ. Waa. Mia yes. Nti yɛfrɛ ɔsɛ bra na ɔfa cameraman. Ana kurom hɔ a. The go. Mi mi phone mi phone so dɛdɛdɛ. Wei. Mi mi pɛ bi dɛ. Ɛna apɛnti yɛ. Ɛwɔ mi mi pɛ bi dɛ. Mate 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 nti wei yɛ deɛ. Ne bɛ yɛ nneɛma no bi no. Praeɛ, praeɛ, ntaadeɛ basabasa. Agya nsom, nsom ni abotare. Asɛm ba ato bo. Mate nana. Ti wɔ yɛ dɛn? Wɔn ani nneɛma kɔnfoɔ no ka sɛ kɔnfoɔ no wɔnim sɛ wɔn wɔn ani. Wode toa so toa so. Wɔn ani bɛ wɔn interested na wɔn yɛ gu faako. Ebi nie. Bàtɔ asare ɛkyerɛ mu owiase mu nsɛm so nti kɔ Facebook na kɔhwɛ mfoni yɛ maame na ɔkyerɛ mu a ɛɛ na mo nte aseɛ no asare nso kyerɛ mu nti ɛbɛtɔ wɔ a na ɔnso kyerɛ mu yɛ kɔ. Wei yɛ nneɛma a abusua no gye tom sɛ yɛ ne ba yi nneɛma. A wɔn se maame no ɛse ne ne ba yi nneɛma no ɛna asare yɛ kyerɛ mu no. Maame no se. Nti kɔ Facebook kɔ Facebook a nhyira 104.5 FM kɔhwɛ bi nti asare wei yɛ maame no nneɛma ɔsɔre kɔ atuo ɛna ba yi nneɛma praeɛ ne ntaade. Na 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 mɛgya baako mu. Yɛnkɔ. Maame fa nhyɛm ɛyɛ ansa na yɛbɛdu kurom hɔ no. In fact, ne nana baako ne n'ataade bɛyi ataade otuo na akwadaa no ahye no. Life yɛ kwan na ayɛ nso wuo kama ebo no. Ɛkwan bɛɛ hwan ne hwan ne ho kwan sɛ saa deɛ no. Dego ɛyɛ obi anwonwa. Ansa mo kɔ kurom hɔ no. Good. Na maame ataade. Ne bɛyi taade otu na ne nana wɔyɛ na bɛyi nneɛma no bi kɔnfoɔ no kyerɛ na wa na oyi na oyi. Asare kyerɛ mu ɔti kɔhwɛ bi ɛwɔ Facebook ɛyɛ nhyira 104.5. Ɛyɛ selection ɛyɛ ne nneɛma nyina ni selection ɛna ɔyɛ ne bɛyi nneɛma no bi. Yɛnkɔ mesrɛ wo akyerɛ mu awie fa foforɔ to ɔne yɛnkɔ. Ne nyina sɛ ɔkyerɛ mu asare mpakyɛ nkasɛ ma ne yɛ last ma ne nkyerɛ mu nkɔ so menkɔ yɛnkɔ ɛnim rɛ yɛnkɔ aha na wei nso yɛ dɛn wei nso yɛ dɛn. Oh, very good. Oyɛ no saa ohun yie. Báwo de twa de no mesrɛ wo. Nkɔ so yonsa yonsa yonsa. Nti wei nso yɛ de asare. Wei no na kɔnfoɔ no ɛda so maame no. Ɔda ago nɔɔso. Adɛ Kwame kɔnkɔn mi hɔ na da ago nɔɔso yi si. Obisa no questions ɛfa na eyi no ho. O sɛ na mi gyina hɔ na mi sere. Nsa firi hɔ na Paul ntwa. O sɛ na mi sere. Na ɔda ago nɔɔso no na otwa akokɔ no eni. Nti mu nsɛm na na ɔka. Nti wei yɛ mmerɛ no yante bi. Wei yɛ mmerɛ na maame twa akokɔ no. Otwa akokɔ no eni. Owie yɛ no. Ɛna obi ɛhwɛ no. Nti wɔn mu nyinaa ɛho amo. Nipa bi nyinaa. Papa no a wɔhwɛ kyɛ no a wɔte akonnwa so tie ne mu no yɛ abusuapanyin mu ankɔ akyɛn. Tɛkyi mu atadeɛ so. Okay. Sɛ ɔte me nka a, ɔba Kofi Asara. Ɛyɛ ntia ne yɛ fans dɔs. Eh, pɛ fans. Ne na ne ne ma. Deɛ wɔhyɛ Lacoste red and black no kwadwo. Wɔn na tɔn aburo tɛkyi mu adwom. Deɛ wɔn ne nsa nifa na wɔhyɛ t-shirt black. Nti wɔn nyinaa bɛhwɛ bi. Abusuafo mu nyinaa hɔ. Wɔn Anaa kɔnfɔ no nipa. Wɔn yɛ tɛkyi mu afɔ na mebɔ mu din no. Wɔn aka ne kurom nipa. Wɔn ni hɔ wɔn nyinaa kɔnfɔ no ho nipa anaasɛ wɔn nyinaa bɛhwɛ bi. Kɔnfɔ no kyia mi ne gyina. Kɔnfɔ no kyia mi ne gyina akyi pɛɛ no. Kɔnfɔ Eric ɔno ti. Ɔmo aka nso ɛ. Ɔmo aka nso yɛ kuromfoɔ. Bɛhwɛ adefoɔ. Exactly. Yɛn to aso nkɔsɔ yɛn kɔ yɛn kɔ. O de fa to so enyi nfiri fa to so. Kwame yɛn hwɛ wei nso so. Ɛgya wa hu wei no. Mi hu paa. Wei nso yɛ dɛm sasa. Ɔha na kɔnfɔ no yɛ kɔɔ no ha na ehia mi. Kwame na kɔnfɔ yɛ kɔɔ. Kɛne ni yie no ɔmo nfɔ nhwɛ bi. Ayi mo Kwame wei deɛ na kɔnfɔ no yɛ kɔɔ. Nkɔsɔ Paul twa de no wakyɛ no ɔbɛda twa. Mpakyɛ yɛnkɔ yɛnkɔ. Good. Kɔnfɔ no yɛ kɔɔ nfa mi de ma kyɛ sɔn ɔkan ne kyerɛ mi. Ɔhene gya ne gyina ne nkyɛn pɛɛ no, ɛna me sista nso ne gyina ne nkyɛn no. Aberanteɛ bi nso kura fon gyina nkyɛn no, ɔyɛ nsɛntwerɛni a ɔno nso ɔbaa hɔ bi. Mhm. Nkɔsɔ yɛn to so. Yɛn ntɛm ma mi nkɔsɔ, mi ni mmerɛ koraa. Ɛha no nso yɛ dɛ. Yɛn nyinaa gu hɔ, ɔnkyɛm nyɛ baako baako. Wei nso yɛ dɛn? Good. Ntasare. Ɛɛ ne goose no. Ne goose no akɔnfɔ no ma yɛ selection a yɛde kɔ bosomfie no. Yɛn mo kɔ sɛ fie hɔ no. Exactly, ne dɛm hɔ no, ɛna sɔn sa. Mo de kɔ abosomfie. Exactly. Na dɛ mo bɛn. Yɛde kɔ ɔfɛn so. Mo de firi hin na ɛkɔ ɔfin so. Borɔsanko Bɛsi akɔ ɔfin so. Borɔsanko ɛkɔ ɔfin so. Ti ɔnam fam na ɛkɔɛ. Kɛse yɔ. Nti ɔde kɔforo kaa no. Mate, meda ase. Ɛna ɔsi na ogyina faako. Kwame gallon bi ase yɛde kɔtɔ petrol. Wei nso yɛ dɛn? Wei yɛ fie no. Efie na ɛka ho asɛm. Gallon na ɛwɔ no yɛ dɛn? Current one. Efie gallon nɛ. Odwiri fie no gu yɛ deɛ osi yɛ no. Ɛne wei. Ayi wɔde bɛtɔ nsuo. Gallon no deɛ nyɛ bɛyifoɔ no na. Mate, kɔsɔ yɛn to aso yɛn ntɛma mi. Kwame, wei no nso yɛ abusua fie sɛdeɛ woka. Exactly, efie na. Nti efie na maame ti a wokɔ dwiri gu si yɛ no. Efie na nimu ni. Efie ni ni. Ɛno ya. Ah, wei yɛ old house no. New house. New one no. Exactly. Okay, meda ase. Wei nso ɛ. Wei no nso wo ne sɛn? Old house ni nie. Ɛna ɛyɛ dɛn? Old house ni a ɛɛ maame claim sɛ ne papa wudi gya wudi gya yɛn fa ne saa. Adan mmiɛnsa na ɛwom yɛn nso yɛ nipa nkron. Nti wodwiri wei nyina gu yɛ? Dwiri nyina gu nti maame no wɔnkyɛ adan no wɔnkyerɛ me ne dan. Ah. Abubu agu. Mabubu agu na msi wɔ si. Asɔ asɔ sɛ nka wo nua baa na ama na bi tra nka nyɛ hwee o. Oh, Ka nyɛ hwee. yɛbɛba so. Toa so toa so nkɔ so toa so. Toa so. Kwame ɛnɛ asɛm. Yɛwie ne afa dansefo wɔn nyinaa mpatɔ yɛnkɔ yɛnkɔ. Aha no yɛhwɛ ne sei o. Good. Kwame aha nso asɛm wɔ ha. Patɔ yi. Hwɛ aha mehu nipa mmiɛnsa. Sɛ sɛ wei yɛ dɛn? Very good. Ɛɛ wei yɛ kaa na esi hɔ no. Ɛhɔ na ɔde ne gu so no ɔde kɔsi mu. Me yere ne gyina ne nkyɛn pɛɛ no. Ɔbaa koko no yɛ me wife. Nti na maame no de nneɛma no ekosi ekosi kaa no mu ama de akɔ ɔfɛn so. Ah, na nka ɔbɛn na ɔmo di sɛ kɔnfo gyina nkyɛn. Na mɛmɛ hɔ kɔmɔ de mante kɔnfo no hɔ me wife. Nti kaa na esi hɔ no. Exactly. Ah, ɛyɛ kia. Kia baako ah kia na ɛde. Na ɔde kosi kaa no mu ma kɔ. Asare de asɛm bɛbɔ o. Kwame asɛm na wie ni. Frank Asare de asɛm bɛba. Asɛm na wie ni. Kɔsɔ kɔtɔ mi. Kɔsɔ. Asare wɛn si ɛdɛn. Exactly good. Aha na asɛm no wɔ. Asɛm deɛ wɔ hɔ paa. Asɛm no wie ni Kwame aha woka ne sɛ. Good. Yɛde sɛ yɛde si ne hwee nso ni ani. Maame ɛsi ne bɛyie no ɛyɛ wɔwɔ na ɔyɛ no fie hɔ ɔno ni bɛyɛ kukuo ɛyɛ wɔwɔ complete. Nti yɛkɔ a yɛkɔfa no aba. Yɛkɔduru yɛ a yɛhwehwɛ ɔbɔ yɛ yɛn ho. Nso ɔkɔ adidi ɔbɛtena bosomfie. Nti saa deɛ wei ne si he? Mfikyire hɔ wiram baabi ɔno a ne kɔkyerɛ ne twa picture. Kwame wei na ehu wei na ehu. Ɔno a ne kɔkyerɛ ne twa picture. Wei na ehu. Ɛhyɛ wiram baabi. Na ɛdeɛ a na egum no ɛde ade. Good ɛyɛ confirm akɔnfɛm takra. Mesrɛ mo wopɛ sɛ ohu deɛ na ɛwɔ ɛyɛ dɛ ɛyɛ koraa anaasɛ ahina. Ɛyɛ plastic bowl a ano adwidwa. Ɛna esi ɛdan n'akyi. Plastic wiram ɛyɛ fikyire wiram. Nti wofiri fie hɔ akɔ no a wobɛnante bɛyɛ sɛ how many minutes? Oh dabi dabi gya sɛ fikyire pɛɛ. Nti maame na ɛkɔkyerɛ m sɛ wɔasi fikyire hɔ mokɔhwɛ. Yɛkɔhwɛ. Nti ɛbàtɔ nso pɛ sɛ wohwɛ bi a kɔ Facebook sisi a akɔ Facebook a ɛyɛ nhyira 104.5 asare ɛrekyerɛ mu. Wɔkyerɛ kɔnfoɔ no sɛ aha. Nti esi afikyire. Esi afikyire. Deɛ na ɛwɔ mu. Ɛnwa ɛna kɔnfɛm takra. Ɛnwa kɔnkura na nwa. Ɛnwa pa life one. Ɔmu yi. Ɔmu yi. Ɛna deɛ biom. Akɔnfɛm takra. Ɛna nneɛma bi basabasa wotumi describe saa de no. Ɛna ɔkɔkyerɛ kɔnfoɔ no kyerɛ me ɔte ase hɔ. Ɛna mo pagyae. Ɛna gya wɔn gya no hɔ. Mamfa. Dabi dabi ɛna wɔn ama mi afa. Ah adɛn na kɔnfoɔ kyɛn mi akɔ bi a wei sɛ sɛ ɛbɛyɛ bi a mo mpagya nfa nkɔɛ. Ne ne si hɔ yɛ dɛn. Ɛna mi ntumi kyerɛ sɛ ɔsi hɔ ne ni hɔ. Na mo yɛ anatomy no ɔsɔ ɔde yɛ dɛn. Sɛ ɛhɔ na ɔwɔ ne da na sɛ yɛde kɔ a wɔn ba ɔbɛda he yɛn hu no wɔsi yɛn kɔ. Meba na sɛ fa wɔn aba. Ɛnsɛm a woka yi ɛyɛ obi na ɛka kyerɛ wɔn asɛ na ogya na ɔka sɛ sɛ woka asɛ asɛm no. Ɛy mi gyina hɔ nyɛ mi nko na mi gyina hɔ. Ti maame na na ɛka. Exactly. Ɛna wotie bi. Saa nyɛ mi o yɛtie bi. Sɛ Yɛdɔɔso. Sɛ ɔwɔ no da wei mu. Aha na ɔwɔ ne da. Aha na ɔwɔ ne da. Na wɔkɔdi abosomfie na ɔtwe mmienu no, ɔwɔ no nya aduane nni. Nti ɔpia kɔdi, ɔkɔ. Na sɛ ɛfa saa deɛ ɔkɔ, ɔba a ɔbɛda he? Nti na moamfa nkɔ no. Ɔba a, ha na wabɛda no. Ɛsɛ ɔwɔ no sɛ mopɛ no. Wabɛfa na. Sɛ ɔwɔ no dwane deɛ a, momfa n'akadeɛ no nkɔe. Na ɛde kɔ, ɔba a ɔbɛda he? Obi a ɔse wɔwɔ de bɛba abɛda hɔ no, ama ɔbɛfa n'aba no. Deɛ ɛde kɔ ɛmfa na ɔbɛda. Ɛna ɔti akyi onya ɔsere asare twetwetwetwe ɔsere mr asare ɔsere ah asare ho ɔsere ɔsere twetwetwetwe na abɔ na abɔ ne nsam na abɔ ne mu ase na abɔ ne mu ase saa na ɔyɛ nti ɔsɛ wɔn da wɛm. Exactly hɔn na wɔn da. Tí wɔn fa nkɔ. Dabi. Tí wɔn nsa mɛdɛm. Na wɔn fa no mra ɔno ansi nkɔ ɔno aba bɛfa no aboa no aba. My God. Ɛna ɛkɔ yɛ nti sɛ gya hɔ no aboa no bɛdɛm na ɔbɛfa no ba. Asɛm Ɔsɛ mi kɛ nyɛ nyɛ mi nko na mene ne mmienu nko. Mate nti asɔre nti ɛ bɛyisɛ mi nyinaa ne nyinaa no saa na ɛkɔfa ɛ ɛ ɛkɔba yɛ ɛkɔwie ɛkɔwie saa na ɛkɔba yɛ ti yɛ na abɔ ne bɛ yie. Never eyi. Na sɛ ɔmi ni sɛ saa nsɛm kɔɔ so nti na ogyina sika sɛ maame bɛtena fifie ɔ ɛbɛyifo. Ho dabi ɛno so bɛba ɛbɛba so. Yɛn yɛde mɛ na ɛyɛ adwuma o. Mate maame sɛ ma sɛ India movie no. Mate aseɛ. Yɛ bɛ na ɛyɛ aso. Yɛn musa ne sɛ yɛn musa ne sɛ. Onyin sɛ sɛ mbusa no sɛ na asɛm bi ani hɔ. Hmm? Na asɛm bi ani hɔ. Na misa asɛm bi ani hɔ. Na sɛ asɛm bi ani hɔ. Kòsi sɛ ɛbɛyisɛm hyɛ aseɛ sɛ ɛba. Na onya ntu no. Oh, debi debi debi. Na ɔte fie hɔ. Good. Na ni problem biara. Kòyi sɛ bɛyisɛm bɛ mu aa wɔyɛ wɔwɔ wɔyɛ wei wɔwɔ ne hwan hwan. Exactly. Yɛnkɔ fɔ nneɛma yɛnkɔ twa mogya yɛnkɔ twa akokɔ. Ɛno akyi na ayɛ sɛ dabi maame ɛbɛnfo di adabi ntiri fifie hɔ. Wonyini. Ɛno ka ho. Ɛno ka ho bi. Ɛno ka ho bi. Na deɛ na ɛka ho. Good. Deɛ ɛka ho bi nso ne sɛ yɛsan kɔ ɔfɛn so no ɛsɛ sɛ deɛ ɛkɔ no abusuaban si dɔn yɛ kurom ni bi kɔnfoɔ bi wɔ takyi ma yɛba yɛ nsanfoɔ mu nkɔ hɔ ɛna ɛsɛ kɔnfoɔ no kwan na ɛyɛ amammerɛ na santan yɛdɔm kɔ hɔ yɛkɔɔ so no yɛkɔ yɛ amammerɛ sɛ ne yɛnkɔ fie na abosom bi di ne dwuma good nti yɛkɔ fie no ɛna me ne me nuam tran sɛ no ɛɛ sɛ ne kɔ so deɛ anyɛ adeɛ a yɛbɛtumi asɛpte maame no fie hɔ in the first place maame no ani baabi te baabi ɔte ne nyɛ nti mesi fie no wie ne kɔfa nso mete fie me mente hɔ me nua ɔnte hɔ me bɔsa bi a wɔn yɛ koraa na menkɔ meyɛ meyɛ active service a wɔn yɛ koraa na menkɔ hɔ da nti wɔn tena fie no ahɔhoɔ bi ba a wɔn tumi asɛbo no Nti yɛba sɛ yɛsan kɔ ɛne daabi deɛ ɛkɔ so yi deɛ nyɛ adeɛ bɛtumi antete maame no fie hɔ that's the first place adeɛ akɔ so yi number two yɛamammerɛ no ɛma kwan saa sɛsɛn yɛn yɛamammerɛ no ɔbaa wofiri baasɛre abusua mu papa ne maame yɛawo mo makɔ waware wo kun awu a Nyɛ papa fie na atena. Nyɛ onua fie na atena. Ɛsɛ ɔte hɔ. Sɛ ɛna mi sɛ mi kaba. Sɛ ɔte hɔ. Ɔte hɔ. No ni problem biara. Mi kaba. Ɛba o na ɔkɔtena hɔ a ɛhono anaasɛ pae. Good. Esi bi kwan. Esi bi kwan. Amammerɛ kwan so no it's never like that. Sɛ wo nua baa kɔ awadeɛ okunu fi mu a ɔtena okunu fie. Simfo amammerɛ no wo kunu na ɛware wo wo kunu na ɛwɔ akyire wɔn na ɛware wo. Sɛ maame sɛ ɔne kunu. Ma me o aha me dɔgɔ ɔne me kan deɛ sɛ wo kunu fii mu a efiri mu a wo kunu nuanom Ɛna take over. Maame nka nsa ne te aseɛ. Wɔn take over. Wɔn hwɛ obi wia. Sɛ wankɔtena wo kun nuanom hɔ a, wokɔtena wo mma hɔ. Wo papa fie abomination. Wo nua fie abomination. Yɛn ni anim. Mebakyɛ o, bayi no baa akyi na ahu sɛ wei nyinaa no yɛmfa nyɛ adwuma anaasɛ ɛte sɛn? Oh, ɛna meka sɛ sɛ ɛsii sɛ no ansa na wɔn obi ti ti aseɛ sɛ saa sɛ na ɛkɔ so na yɛyɛ mistake nti na ma yɛyɛ saa ahyɛn no. Na sɔre, sɛ wo nua baa yi mpo mfa sɛ ɔyɛ bayifoɔ na ɔtena fie hɔnom a, anka ɛsɛ biribi. Dogon, asɛm no aka no, mekura sɛ me mente hɔ. Anka ɛsɛ biribi. Kɛsɛ biribiara. Anka ɛsɛ biribiara. Kɛsɛ biribiara. Ne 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 sɛ sɛ firi kyɛ Ɛna mekyerɛ mu sɛ ɛbaa saa na hɔ na obi te sɛ yɛayɛ mistake dadaada na mm. onipa no ɔhyɛ ma ase sɛbi kurom ni wɔsɛ yɛ mistake ɛnsɛ sɛ yɛ nua ba tena fie hɔ ɔpapa fie wɔni dan hɔ. Obi bɛwu. Obi bɛwu. Bibia ei abasafo ɛna ebusam yie. Wɔn na bɛwu. Sɛbi wɔn deɛ spiritual ɛyɛ aspect wɔn yɛ adwuma adwuma papapapa wodi yɛ fɛrɛ sɛ ma do sisi a wo na bɛtu wɔn ama mmerɛ gu. Ehin sɛ wobɛbi a. Yɛ nam de tu no. Dagon me se yɛkɔ baeɛ no na saa deɛ nyinaa da adi. Ɛna sɛ ɔba saa deɛ anyɛ adeɛ bi tuma sɛ tuma mmerɛ. Nti ɛba sɛ fɔmɔ mmerɛ. Very good. Mɔ mmerɛ obiara nim. Saa in the first place yɛfrɛ meeting. Papa yi ɔne ne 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 siame ɛne basarafo mpanimfoɔ bɔ sanko hɔ efiri mi ti maame. Nti meba ntwa nkyɛn nti amammerɛ. Exactly ɛyɛ amammerɛ good. Bayisɛm nso ka ho bi. Ɛti taxi. Tiɛ sɛ wɔka kyerɛ nyinaa bayisɛm no nyinaa no maame no sɛ ha no paa. Deɛ di kan nso sɛ bɔ wa yɛnyo ɛɛ ɛɛ 50,000 ɛnka ne sika 500 million mm. ɛna nantwie baako ɔso ɔgye wɔ nti deɛ ɔka nyina dansini ba ne yɛmfrɛ no sesei oh abusua panyin mo frɛ no ne ba ne spokesman wɔ mo abusua panyin yɛ abusua panyin tasi ma mo frɛ no nti mo kɔ akɔmfɔ no na ɔhɔ bi wɔn de wɔn de story ba yɛ mi ɛbɛfa wɔn ɛɛ nana ɔte mi nka mo ne yɛfrɛ abusua panyin kwaku yɛfrɛ kwaku tight ba onimu yi wɔn frɛ no kwaku tight kwaku kwaku tight ba kwaku tight ba mo abusua panyin no ni ɔyɛ papa na mmerɛ kakra. Kwaku tae te ba anaa tae te ba. Tae te ba. Tae te ba. Ɛɛ tae te ba. Tae te ba. Ɛyɛ ɛyɛ. Ni spokesperson no mo fɛ no. Nti yɛn fɛ no. Exactly. Ye nana mpatsɛ fɛ ɛɛ. Kwaku kwaku tae te ba. Kwaku tae te ba. Ɛmi sɛ tae te ba. Dabi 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 yɛ tae. Ɛyɛ ɛyɛ 65 65 ɛyɛ ɛyɛ. Mesɛm mesɛm. Tae te ba. Ɛyɛ ɛyɛ nkɔsoɔ ɛyɛ ɛyɛ. Lawson Herbal Clinic yɛ fɛ busuafani tae te ba. Lawson Herbal Clinic ìbàkyɛw ɛnie ɛnu ahodoɔ bɛkyɛ so akonya bi na ɛnu bi ne nsiesie onipadua yɛdi kan ɛ law care mixture law care mixture gonorrhea syphilis infertility bilharzia sisiadeɛ o odenkyɛ wokɔ a asɛ hɔ a ɛbɔ naba chlamydia candidiasis o prostate ayɛ basaa o te sɛ na ɛsɛ sɛ adɔre nante afokyɛ fokyɛ nneɛma nkɔ yɛ ohunam dwam ɛ law care mixture na ɔno wawie Ɛbaa nso nom a ɛtaete adeɛ no paa da sra me tɛbaa de me kyerɛ yi delay man capsules wobɛ delay wɔn pa so akɔma kyɛ ama agradaa adwidwa ebakyɛw nansa yi ɛnneɛma ɛteetew paa prostatitis anaasɛ sɛ ahuhuru paa te sɛ baalu no ebakyɛw ɛɛ wagu deɛ mpa soɔ no mpakyɛw atransmogrify wo nua atenka ɛɛ ɔmɔden no kɔgye buate bɛkɔm paa Ɛma nneɛma ɛsiane Hallelujah. Ka sɛ amen. Eh, delay man capsules. Man, wobɛ delay ɔmpɛm. Law sin herbal mixture. Law sin deɛ, ebakyɛw, ɛno nso honam yɛ a, asɛ gyata akyi wɔ gyaw. Rheumatism, arthritis, menstrual pain, kooko mankani, fibroid, ebetu aseɛ. Nansɛn, Yɛse woyɛ akɛse aboro so yɛfrɛ wo Charla Twe Belitus Ogonos ana Elegantus Aum ɛba na ɔfrɛ darling honey bae ɛsɛ odi atra smogrify wohia Lawson herbal mixture nom gu mate sugar no so bɛte na wayɛ slim tense paa okuru ba a wɔnkɔ abɔnten baabiara da ɛbakyɛ Lawson herbal ointment yɛmfa massage wɛ yɛmfa ntwetwe ho adeɛ kyɛ ho dendenden te sɛ Samson no wayɛ adwuma den Ah, magazine fo ya mo brɛ da biara ne pae carpenter fo mo brɛ yee truck pusher wo brɛ ede printers wo brɛ sisi wo hia Lawson herbal ointment mpɔmpɔ kakagya honam nsa kurukye kurukye transmogrify ne nyinaa ne nyinaa fi Lawson herbal clinic Lawson mo adwena anwummerɛ yi tɔmrikae ne kɔkɔlinak misty Danny Herbal, Freddie Mays, Habmay, Apidang, Sɛ Wanso Asante Mampong. Pusa homa yɛ 0242 133 577, 0242 133 577, ɛna 0248 619999, 0248 619999. Onipa ba, maka na ɛyɛ akyerɛ wo. Abusuapani taa ti ba mmoadwo. Abusuapani mmoadwo. Na mpom te sɛ. Bɔkɔɔ. Ɛna wɔn mɛsrɛ sɛ maa ne so kakra ho na asɛm yi ɛyɛ nti wɔn nka yie. Ɛbɛkyɛ wɔn ɔpanin Frank Asare. Ah. Deɛ ɛkɔ so nyinaa wate bi. Mpakyɛ yɛase no mu TV station no yɛ bia ɛma. Mate yɛ mmɔden akyerɛm no aduro wate. Mpakyɛ sɛ. Yɛ mmɔden ara akyerɛkyerɛ mu na aduru hɔ wae. Ɛna radio ɛna radio nso so yɛ yɛ nyɛ station wɔ ha nti maa nte asɛm biara wɔ ho. Abusuapani yɛ mmɔden akyerɛkyerɛ mu wate. Wae. Meda ase sɛ agye yɛ so yɛfrɛ wogye yɛ so wɔ wiase mu nsɛm so nhyira 104.5 FM. Owura Frank Asare wonim no? Ne nuabaa de no aba ha sɛ ɔbɔ no bɛyie apa ne nkyɛnse so. Na saa nsɛm nyinaa yɛ dago no so yɛ na ɛsɛ ɛbaa w'anim. Woka na asɛm no wogugu de baeɛ sɛ asɛm sɛ na asie kɔmfoɔ so ɛyɛ nti mo ntabiri ɔmo mfa mo mmra. Ɛho asɛm te sɛn? Abusuapani Taiti ba. Yoo, meda ase. Mekyia nhyira TV ne nhyira radio nyinaa ne matifoɔ ne mpanyinfoɔ a mowɔ hɔ nyinaa. Mekyia biribiara. Na ne nka no, mepɛ sɛ nka maame no a ɔde asɛm baa hɔnom no, nka mebisa no asɛm baako bi. Nka akwanya wɔ hɔ deɛ a moma me kwan na memmisa no. Wobisa hwan? Maame no. Maame no. Mpakyɛ wɔtie wo kasa. Yoo, maame. Maame. Mpakyɛ wɔtie wo kasa. Mente ne nka ho. Mpakyɛ kasa wɔtie o. Yoo, maame. Mpakyɛ deɛ ɛdi ka mpɛ sɛ mebisa no sɛ ɔyɛ deɛ ni. Busuapɛn ntae te ba ɔsɛ mu sɛ ɔyɛ deɛ ni. Ɔsɛ ɔyɛ baasare ni. Yoo, mpakyɛ ɔsɛ ɔyɛ baasare ni deɛ a. Ɛɛ, mpɛ sɛ mebisa no sɛ ne papa ne papa kaa baabi no. Ɛɛ, wɔn na de wɔn na de ɛɛ ɔmo nkwadaa no ne ɔmo papa yi de kɔɔ sirim kɔyɛɛ. Ɛdeɛ sɛ abusua abusua na mo de yɛ mo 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 na mo de yɛ na wɔwuo na mo de kɔyɛ. Abusua bɛn mepɛ sɛ mehu. Ɔsɛ abusua bɛn. Papa ne ne papa ne abusuafoɔ. Wo papa abusuafoɔ. Sɛ mpɛ wo papa deɛ woyɛ awɛ sɛ waka baabi deɛ. Aa me papa ma yɛ awɛ sɛ waka baabi. Amo sɛ waka baabi deɛ a mpakyɛ wobɛtumi abobɔ wo papa abusuafoɔ a sisi a wɔn te ase no wɔn din ama me. Mpakyɛ mentumi mmɔ mentumi mmobɔ wɔn nyinaa din. Ok nea wobɛtumi abɔ no bɔ na mentie. Nneɛ ɛɛ Kofi. Ah? Kofi. Kofi bɛn? Kwa agya kwa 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 yaw ee kwako kwaku kwabena eh kwa kwame bio. Eh, mpatsɔ nyɛtubase nyɛtubase na ebo wa asom ɛ ɛ din na mi ti mi Kofi mi srɛ wa. papa ɛ ɛ ba wɔ sirim Kofi ɛna ne ba kwame ɛna woso papa de kɔe ne ba kwame ɛna kwabena kwaku ɛna woso wo nua kwaku ɛna woso wo dɛ. Abusuapɛni sɛ yɛka sɛ yɛkɔ akyi ama bɔ abusuafoɔ din a yɛ sɔɔ sinɛ yɛbɛ nsɔ paa nti deɛ mebisa ne sɛ bansɛm no nyinaa mpakyɛ wonim ho biribi anaa ɛsi w'anim deɛ na ɛkɔɔ so nɔkorɛ deɛ na ɛkɔɔ so nɔkorɛ ɛyɛ me ma me papa na asɛm no bɛsii n'anim bɛsii ankasa Mr. Frank ne maame no a wɔtɔ no no ne ɔmo nuanom nyinaa no ɛɛ Me old man na sɛ sɛ ɔyɛ abusua panyin ɛwɔ Techiman ha. Ɔte aseɛ. Nti sɛ asɛm bi ba a ɛwɔ sɛ ɛbɛ n'anim. Nti maame yi a ɔte hɔnom no, ɔne Mr. Frank nyaa saa ntawantawa wei no a ɛba sɛ Mr. Frank paa ne dan no. Old man to ne nsa frɛɛ maame yi ne Mr. Frank sɛ ɔmo mfa asɛm no mmra na ɔnhwɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔmbɛsiesie. Maame no sɛ ɔmma. Agya wo tie deɛ. Me tie o. Aha. Nti sɛ no deɛ mepɛ sɛ meka no sɛ ɛɛ asɛm no menim mu bi. Ɛɛ maame asisi a ɔte hɔnom no ɛde ɛɛ ɔsɛ Mr Frank abɔ ne bɛ yie ɛnyɛ nɔkorɛ saa. Sɛbi Mr Frank ɔte hɔnom no ɔnyɛ bosomfoɔ Abusua pani yɛ deɛ mbusa ne sɛ yɛka sɛ yɛtɔ saa yɛbɛkyɛ yɛnsɔre so nɛ obi yɛbɛsi ɔsɛ ɛnɛ ɛbɛkɔ kyena deɛ mbusa ne sɛ asɛm asi wɔ anim deɛ ɛkɔ so ɔkɔmfo no so yɛ ɛyɛ frankasan na ɛpagya amanyini kɔ ɛkɔ bɔɔ no bɛyie ne ɛtwa adwan gu no so anaasɛ ho asɛm te sɛn? Oh, dabi dɛ nti saa. Deɛ na ɛsi yɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ yɛabusua panyini ne nua bi wɔ ɛyi samabɔe ɛna ɛɛ sɛbi obi ne ne yere ne n'abusua te hɔnom ɛfɛn sɛ ɔne n'abusua te hɔnom na ahokyerɛ hɔ. Ɛna ɔse saa na ɛte deɛ ɔde no nkɔdan saa bosom no na bosom no ɛmfaete ma no. Wate aseɛ ɛwɔ ne fie. Aha nti ɔkɔɔɛ no akyire ɔsɛn kɔɔ yade bi bɔɔ ne n'ase ɛna ɔkɔɔ bosomfoɔ no hɔ. Nti ɔdu bosomfoɔ no hɔ no na bosomfoɔ no se saa na ɛte deɛ ɔnkɔfa n'ase no nyɛ dɛn ɛmmra. Ɛna papa no kɔfaa n'ase no yɛ dɛn ɛbaeɛ. So ɔde n'ase no baeɛ no ɛna bosom no kye ɛɛ ɛyi n'ase no ɛna n'ase no nso sɛ ɛnyɛ ɔno mmom ɔno nko mmom na ɛyɛ dɛn bos ɛɛ ɔyɛ bɛyifoɔ wɔ abusua no mu nti ɛɛ abɛyifoɔ no ɔmo dɔɔso na mmom ɔno ɔntumi mmobɔ wɔn nyinaa din anaasɛ ɔntumi mmobɔ wɔn din gye sɛ ɔmo kɔfa nipa ɛɛ mmaa no nyinaa ba bosom no so hɔ na obiara bɛtwa akokɔ. So sɛ motwa akokɔ wo a bosom no bɛkyɛ obiara no na sɛ ɔno maame no ɛnyɛ ɔno na ayɛ dɛn ɛbɔ wo din ɛyɛ bosom no na ayɛ dɛn akyɛw ɔde aseɛ nti ɛmaa Mr Frank no frɛ frɛ ɔmo ne mmaa no binom wɔ ɛfrɛ no sɛ meti mo bɔ kuro no dim mmea mmea ɛna ɔde kaa bɛfa nti ɛnyɛ asan na ɛpɛgya amegyini kɔɔ kɔmfoɔ no hɔ mpakyɛw sɛ Ɛnyɛ asan na ɛde maame yi kɔɔ sɛ kɔmfɔ no ma no bɛyie. Dadaadadaadabi. Asɛm no deɛ efiri na mekyerɛ wo no. Ɛna papa no obiara bɛtwa akokɔ. So wɔn twa akokɔ nipa mmienu deɛ na wɔn yɛ nipa fɔ mmaa fɔ. So wɔn twa akokɔ no nipa mmienu deɛ anfa. Ɛna saa maame na ɔte hɔ no ɛna ɛyi ɛɛ baako bi so wɔ fie. Wɔn nyinaa akyɛ wɔn. Ɔno yɛ kasa wɔ he? Ɛɛ maame bɛn. Deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔwɔ he? Ah, Bosanko. Yɛfrɛ no sɛn? Eh, Afia Ketewa. Afia Ketewa. Abusua yi tati ba daase pii deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛhunu no sɛ asa na ɛpagya maame yi kɔ kɔmfɔ no hɔ anaasɛ asɛm si na ɛde ɛde no kɔɔ ɛsɛ nkotwa akokɔ ama ɛnam so ma ɛkɔ bɔɔl no no. Titanti ba abusua pɛ yɛ daase pii. Alright, Busuapɛn taa ti ba eh, akyɛm. Yɛn nsa mfrɛ ɛtɔ so mmienu na afei ɛmmɔ ntɛw na odiyifo Joseph Mensah nso mmra bi. Asɛm ɛnyɛ nwiɛ, dansefo no obiara ɛsɛ ɔma mi na ɔbɛkasa ne ɔnukura wom. Eh, obi nso ka sɛ eh, baasarefoɔ ɛnyɛ amammerɛ sɛ ɛse eh, papa firi mu a onuaba ntumi ntra fie ɔno ɔno koraa no ɔsɛ ɛka sɛ nuaba ate ne papa fie a ɔkasa biribiara nsiiɛ. Okay, no nso deɛ no no. Franco sɛ bɛgye phones papa ɛhɔ na quality hɔ nti mekamfo hɔ na ama wɔ yɛwɔ Alcatel, Apple, Nokia, Tecno, XTG, Samsung, Infinix, Huawei, Franco TV, Zenith, Skyway na afei asa no nyina bi hɔ SD card, chargers, pen drive, power bank, USB cable, digital watches, mobile wifi ɛyɛ Franco nti ɛyɛ quality nti nnɛ yi obiara ntu amirika na ɔnkɔ hɔ ate mepakyɛ agya ba nkyɛn wɔ adum nsa bɛka ho YFM nkyɛn hɔ Melcom hwɛ no mu ɛna Prudential Bank hwɛ no mu Kufuor Clinic hwɛ no mu na afei Kejetia New Market baako so hɔ. Pusa ɔhɔ ne Francofoɔ ni nkɔmmɔ ɛwɔ 0206 31 0483 0206 31 0483 0245 23 2091 0245 23 2091. Hello Bitters, kasa prɛko, atu apete, wɔn mu a wokasa prɛko. Ɛɛ, ɛma vim kɔ soro paa. Tete anka yɛdi do ma ne di so di fam ɛna me mu a ɛkɔ yie paa. Wei nyɛ ofu nsa fi na akua mu no ofu nsa pekafo aloe bitters ɛna ama wɔ scientifically yɛ evaluate for functionality, safety and quality. Authentic afɛ herbal bitters na ɔne aloe bitters. Mpakyɛ ɔbaa fa ofura wo nka ho. Wo nu mpene fie so mpakyɛ ɛnka ho bi. Aloe bitters ɛno ara ɛna ɛkorɔ. Producer Pusa Homa na ne pato nso ɛni nkɔmɔ. Na asɛm ɛnyɛ nwie yɛbɛtoa so. Ɛsɛ ɛtoa soɔ. Sɛ ɛtoa so paa. Ɛpɛ sɛ obiara ka deɛ ɛwɔ ne ho sɛ ampa sɛ ɛɛ ɔpanin Frank Asare ɔno na ɛbɔ maame bɛ yie anaasɛ maame kotwa akokɔ ɛna abɔ no ɛnam so ma nsɛm bebree aba yi. Ɛɛ sɔre na aberante ɔteɛ a wahyɛ nika wahyɛ nika efu na ne kufu no so ne ne kasa bɛyɛ one minute na ehu dɔ no so ka. Ɔsɛ na ne maame ne mu ɔno deɛ wankɔ bi kurom hɔ wankɔ bi ne mu ɔteɛ deɛ na ɔteɛ bɛte mu asɛm. Part two no yɛ pusu ahoma no na phone number no. atransmogrify ɛnkɔ nkɔ kura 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 aa nti ɛnkɔ bɛma trans na wɔsɛ ma one minute wode nana akyi wɔbɛti katikati bɛyi abɛ fie a wonkɔ bi na ate fie na yɛ ma wobɛsɛ rundown no nyinaa wopa kyɛ sɛ angel dominion na woyɛ angel protection oil some 91 ɛne 23 ɛ ɛkɔ yie Abusua gya dam sususuo sususuo ɛno ano angel protection oil psalm 91 ɛyɛ 23 eh spiritual attack ɛtransmogrify no eh spiritual marriage so yi ne nyinaa firi hɔnom ɛna afei nsɛnsɛm basa basa ware da biara makɔ counselor brɛ sɔfo kura homa no mu dwane angel protection oil psalm 91 ɛne 23 akwantu kɔ na si a ɛbakyɛ obi bi ntɛntɛm wopɛ favor eh psalm 23. Bra Nhyira FM bi wɔ ha bɛgye wo deɛ. Pɔyina Asa Pɔkɔnɔngo, King Solomon Akyemɔda, Auntie Akobam Nkɔkɔ, Germany Frankfurt Peter Osei Mensah, US Virginia Roxon, London Mitcham CR4 Lady, Village Street 91 9000 Ghent Isaac Yaboaten so hɔ. Kɔhyia Odiyifoɔ Joseph Mensah, Kumasi Atimatim, Taabom Bɔla Junction, Ɛdwoada ɛna Benada. Ɛnnɛ ɔyɛ adwuma, ɔkyena nso ɔbɛyɛ adwuma. Ɛna afei Nkran Amasaman Stadium Jarvis Countryside, ɛno nso ɛyɛ Yɛwɔ da biara. Nkɔkɔ Trado Salvation School, Dominion City, Kwasida biara Odiyifoɔ Joseph Mensah wɔ hɔ, nti monhyia no. Busa ho ne ne nkɔmmɔ ɛwɔ 055 44 77 959, 055 44 77 959, 0504 60 41 22. Akiba Travel and Tour Service. Ɛɛ woso daeɛ wonam heaven atwa seven ɛwɔ plane mu wei nti ɔda kɛtɛ so awerɛhoɔ aka ho yee aburokyi da bɛn wobere nie ɛyɛ Akiba travel and tour service nkɔ baabi a mea yɛnkɔ yɛ Burkina Faso yɛnkɔ bu mfa so ɛsɛ ɔkɔ Akiba travel and tour service yɛde wokɔ Canada UK US Switzerland Japan eh Ghana Tourism Authority ɛde stamp kɛse abɔ so sei pan sɛ visa ho nsɛm accommodation deɛ ɛka ho biara no ɛnwene ho ɛyɛ Akiba travel and tour service tɔmirika hwɛ akyiri kwan ɛwɔ Kumasi Akotia line Central Mosque pusu ahoma yi 0244 219 836 0244 219 836 Natural Company Limited ɛmaa no mɔto adi Dinat capsules Dinat dɛ Dinat capsules a dietary supplement ɛma mmaa nyinaa nansan ipakyɛ wɔnya infection basabasa wohu nsuo yellow bi green bi white bi oh ɛhɔ deɛ bɛgu wokɔ mpa so a wote yɛ a wonni atenka pɔmɔden no kɔgye Dinat capsules Dinat Dinat dɛ no no ɛkɔ yie paa Proslav wodwo nso bɛyɛ sɛ pipe tatatatata ma adeɛ akye bɛrima adɛn Wɔ pipe ho hia Proslav capsules. Joshua ne mu apae, ɛka sɛ dwee. Nansa yi guava no mu ayɛ duduudu. Aha, ayɛ sɛ nkariboɔ, nkariboɔ. Mpakyɛw yɛ anya haw. Ohia Proslav capsules. Joshua ne mu apae a, ɛnyɛ ntaafo na abɛwɔ. Ɛyɛ Proslav na ɛsɛ ɔnom. True man, wobɛyɛ true no ayɛ mam. Wobɛgyina so akyɛ. Sɛde sɛ pia nkɔsoɔ ka woboa kɔkɔmɔfoɔ agyan. Sɛ gyina so a no, ɛkɔ ntentensoɔ. Sɛ nsuo no agya mu a, ɛyɛ True man capsules. Mɛma nyɛ tinka, ɛyɛ True man. Ne nyina firi Naturalin Company Limited. Amansɛm awie. Enu pɛ nie. Oh gye gyae. Pharmacy bia herbal shop okɔ abodin. Ana pusu ahoma yi 0249 01 7101 0249 01 7101 0204 61 61 61. Maame kɔ so ɛsɛ bɛsɔ no hwɛ. Ɔwɔ Ghana ha. Yɛn ma no so kɔ aburokyire. Sɛsi aburokyirefoɔ nyina mɔto adi UK foɔ. Ah mɔto adi. Maame kɔ so hwɛ waduru hɔ. Obiara ho ɔde ano mpusu ama no nni nkɔmmɔ. Wasiesie kamakama, wabrɛ. Kratasɛm nkɔ yie, spiritual attack. Aburokyire yi, obi nkrataa na ɔde yɛ adwuma. Dɛn dɛn nyinaa nko ayayayayayaya. Ɔde bɔ so na afiri kyim kaskala ma ne kaskala wobrɛ nie. Maame kɔ sɔhwɛ. Obi gye ɔbaa no na bɛrima no, ɛyɛ maame kɔ sɔhwɛ. Kɔ sɔhwɛ wate. Ka sɛ Kwame Gɔngo mentɔ ade fo koraa. Efi na kue wo ha to atwa. Bra fa me kɔ sɔhwɛ. Ɛwɔ 0044 7908 469914 0044 7908 4699 14 Maame kɔ sɔhwɛ no no alo mo deɛ yɛnom awu yɛnom ansɛ yɛnom hmm yɛnom ansɛ yɛnom alo mo ɛyɛ dido tete anka dido hwɛ alo mo yɛde sopota som sɛ ko maa didi so didi fam ɛnyɛ ofu nsa ɔbaa wo na ayɛ basaa twa kakra fa didi bɛrima apie didi ate kɔ a twa kakra fa didi wawie ɛlɔ bi sɛ tuma na ɛkɔ yɛada agorɔ so agya tum hmm Ɛyɛ ɛɛ ɔbaa ɔfɛfra ɔnka ho wate dabi ɔnka ho bi bɛrima nso no mpanimfoɔ so a ntwa bi defi no ka kyerɛ obiara sɛ nsa bɛdwa so a kasaprɛko atu apete ɛyɛ alon bitters mesrɛ nkɔ no mu ofiri nsa dabi ada asɛm wei yɛnya nwie yɛbɛtoa so toa so a yɛtwɛn sɛ manso daawere ame sɛ ɔgye 500 million nka ne sika nantwie baako bɛrima mu akɔ aba Agya da. Na ayɛ mi agye ɛdɛm yɛ agya. Brɛ anim ntoatoa. Brɛ anim kakra. Yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Kwame. Maame odi ɛno no. Mpakyɛ me nana. Ɛdɛ ɔyɛ wo nana? Me maame maame no no. Oh okay. Deɛ ɛkɔ so nyinaa wate abusua no mu. Mpakyɛ wɔn. Papa wo deɛ wo nana no. Me nana no. Wo nana. Mpakyɛ wɔn. Deɛ ɛkɔ so nyinaa wate. Mpakyɛ wɔn. Wote ne sɛn? Last time yɛ hɔ no. Nasɛ mu sɛ ɔte akyɛ wokɔkyi maame no kasei yɛsei kasei yɛsei. Last time yɛ hɔ. Last time bi. Na me fa nsɛ 2013 mu. Ɛna me nana bɛma. Nkɔda kasa aka bie ma nso mo nka hwee last time bi. Dabi 2013. Odi Na me nana. Ɛyɛ asɛm o. Me nana bɛma mɛka kyerɛ sɛ. Aduru akye me nana ba. Na mo ba bɛtu no bɛyie. Aduru akye no. Mpamu kyini bɛ yie. Mpakyɛw. Wo ankɔ bi. Mpakyɛw mankɔ bi. Nkra de bɛ fie no. Mpakyɛw. To aso ma zɔmi no. Nti ɛhɔ ara na wɔde kɔmfoɔ no ne me maame me nananom mmaa no mmienu nyinaa baeɛ. Ɛnna wɔn baeɛ deɛ ɛsɛ w'ani deɛ wɔbɛyɛ ne fie hɔ no bɛtwitwa nkokɔ ne ade. Na wante na na yɛn ha yɛ ne sɛ nnipa mmienu na wɔbɛtu wɔn bayi baa maame yi pɛ ne nnipa wɔn twaa mogya gu no so a ɔno pɛ na ne yɛbɛtu no bayi kukuo. Yɛ deɛ yɛyɛ nkwadaa yɛamfa yɛn ho anyim because mpanyinfoɔ na yɛnya wɔn asɛm wɔn ka. Since saa 2013 no wɔn kɔɔ yɛ abae ne yɛ deɛ yɛn deɛ yɛnim sɛ wɔn akɔ solve case no. Yɛwɔ hɔ ara dɛ mekɔ afuo mebaeɛ na me nana yi abɛbubu me nana pono sɛ ɔntu mfiri fie no ɔnkɔfrɛ n'abusua panyin mmra. Na me deɛ meyɛ akwadaa. Abusua panyin nso deɛ nka mehu yei ka abusua panyin yɛ obi a ɛɛ yɛ papa ɔwɔ papa afa mu na nka yɛ abusua panyin. Mo nso mo papa wuiɛ no papa na ɔdi adeɛ na yɛ abusua panyin. Abayisɛm nyinaa ɛkɔ so no papa na ɔka ho bi. Na sɛ sɛ ɔnkɔfa abusua panyin no mfiri he na mmra. Sɛ ɔka ho. Sɛ ɔsɔ so ankɔ bi. Na asɛ ɔka ho yɛ. Mepakyɛw, ɔmo baa fie hɔ no ɔbaa hɔ bi. Na ɔsɛ nkɔmmerɛ nyinaa ɔka ho, ɛna mente aseɛ yi. Me se. Sɛ ɔpa sɛ firi no, ɛnkɔ bɛ nyinaa firi no. Mpakyɛw nyɛ saa. Asɛ onim mu bi. Saa na meka no na manka ne yie bia. Onim mu bi ne sɛ mente aseɛ. Sɛ asɛm no wate. Sɛ wo ankɔ bi. Mpakyɛw. Ɛfiri abusua panyin taa te ba no, ɔso wɔ hɔ na asɛm no siiɛ. Ɔno koraa na ɛfrɛ mo to mo ka sɛ sei na aba nti bra. Wate aseɛ? Nti abusuapanyin deɛ, megye sɛ ɔdi akyire ba a, ɔnyɛ mfomsoɔ anaa? Mpakyɛw ayɛ. Okay. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛbaeɛ no nyinaa no, me nana yi, meka kyerɛ no sɛ ebia mɛka sɛ, ebia papa yi ɔte hɔ ayɛ mbɔne da, na mabrɛ Nyame. Me nana na ebi wɔ ne nsam na ɔmeyɛ bi di. Ɛdan a ɔbɛsi yɛ ne adeɛ nyinaa, papa yɛyɛ a yɛwie nyinaa, efie hɔ keys na na ɛkuta me. Yɛn na ne yɛ clean fie hɔ. Abayisɛm baeɛ nti na me nana ka kyerɛ sɛ yɛntumi ntena fie hɔ ma no nyɛ yie. Ɔtuu yɛn nyinaa. Ɛma yɛfiri fie hɔ. Me me nana yɛne no nte bɔne. Ɛna papa no a ɔfrɛ no a ɔne no rekasa no, ɛyɛ ne ba, nyɛ papa no. Abusuapanyin ne no kasaeɛ. Abusuapanyin nyɛ no ɔno na ɔkasaeɛ no. Abusuapanyin adi mfie sɛn? Wɔso wɔso ɔda hɔ. Wadi mfie sɛn? Ɔntumi nsɔre, wanyini, papa no wanyini. Mfie bɛyɛ sɛn? Nti deɛ ɔkasa nyɛ abusuapanyin. Mpakyɛw dabi. The matter is still pregnant. The matter is still pregnant. Nigeria ni kan yɛ. This matter is still pregnant. Ɛsɛ ehu de wom. Nti ɔpanin Kofi ɛɛ Frank Asare. Mmiɛnsa ka dansefoɔ nyinaa. Eno wɔ adansefoɔ mmiɛnsa nka wɔn. Bɛrima. Mepakyɛ adansefoɔ. Produce obiara. Mmienu pɛ. Bɛrima no aso. Mmienu pɛ na wɔ. Produce obiara mmiɛnsa nka wɔn nyame adum ɔkyena. Mpakyɛ yo. Wate aseɛ. Mpakyɛ yo. Ɔpani Frank Asare fa adansefoɔ mu nyinaa bra. Deɛ meyɛ ne sɛ kɔmfoɔ no awu. Ne mo no nkyɛn mɛte ase. Mmiɛnsa nka no. Nyame yɛ adum ɔkyena. Mmiɛnsa nka wɔn nyinaa. Ɔkyena bɛtoa so. Nkɔsɔ sima baako na menkɔ odiyifoɔ Joseph Mensah. Kwame, me deɛ me sima baako no, deɛ meka ni, maame wotumi so abrɛ, ɛɛ Kasapen, Camp 15, ɛne Kwaprɛte, na wafa mu ara kɔ wura Kɔmmire. Kwame, yɛkɔtɔn kerosene wɔ hɔ. Na me na medi ɛyi. Wọ́n deɛ mu wa. Kwame sɛ. Bẹ́ẹ̀ ni kẹ́ huhum adeɛ a. Nanso yɛsi wei deɛ anisoɔ wɔ no da akyire hɔ baabi wasɔrɔ kɔdidi. Kwame, sɛ nka meka bɛsi hɔ, meka akɔwie sɛ baabi a maame no afa wabrɛ. Kommire na metɔn kerezi me na na mewoso adɔma no kerezi aba o na mede nam kokoo no ase na maame mesrɛ asɛm ba ato bo hwɛ yɛ na duru baabi wɔ hɔnom a meka de akɔwie sɛ ɔnwo bɛtena hanom an ɛnumɛre wokɔ roman meboa na ɔka rosary nyinaa sɛ ana deɛ deɛ mesrɛ maame yɛnim nnipa binom a ɔbɛyɛ deɛ medɔ nyame meyɛ sei nso bɛba no na ayɛ bisi basaa. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Bible no ɛda agorɔ so a, maame, wonni fɔ wɔ Nyame anim. Na adi fɔ a maame nka kwan yɛde wobɛfa so no. Na yɛwie ne sei, hwɛ, wonim, KFM police, deɛ amfa me nyinaa na wɔn sɛ mekoto a mensɔre ntɛm, ne yɛyi me, yɛpam me. Na ɛnwom a wɔto yɛ bɛtɔ sɛ ne nyinaa mekra no m'ani agye. Wɔn se hunu amane, aberewe hunu amane o. Hunu amane, aberewe hunu amane. Aberewa na bɛyɛ sɛ ne aberewe hunu amane o. Aberewe. Voice nyɛ. Kwame. Na nyɛ bia mbɔ nyuma wa na ɛbɛtɔ ame ya me. Bɛtie nyinaa matamfo fa. Akwapa nokɔfo no bɛhwɛ mu sɛ bɛyɛ wɔ abusua no mu a. Akwapa nokɔfo no bɛhwɛ mu sɛ bɛyɛ wɔ abusua no mu a. Nti tɔmi kɔ no kɔ Facebook sɛsi a yɛni mmerɛ kɔ Facebook a ɛyɛ nhyɛ 104.5 FM. Odifo Joseph Mensah ɛde akwapa nokɔfo no bɛhwɛ mu. Ɛtwa ne ho fɛdɛdɛdɛ kɔ nifa na ɛtwa ne ho abenkum ma nokora da adi ntɛntɛntɛm. Nti kɔ Facebook na kɔhwɛ bi sɛsi a nkɔ so lande ma me. Nti kwa mede ma no si no ɛ na ɔka baasarefoɔ yɛ ma ɛba ntena fie Bible nso sese sɛn Bible no ɔka ne sɛn mesrɛ mo yɛyɛ nneɛma bi a yɛnhwɛ sɛ daakye ankwa ma atemu da twedeɛ mpa Onyankopɔn bɛpie n'animuonyam mu o Eti sɛ Asantefoɔ se, Esiremfoɔ se, Anwonafoɔ se, Sawifoɔ se, yɛmfa nto nkyɛn na yɛmmisa sɛ, Kristo kaa no sɛn? Krase. Kwame, mhm. Baserefoɔ wɔ nnwom bi ɔse asɛm bi a meka adeɛ bi a meyɛ ɛsɛ sɛ mebisa sɛ ɛyɛ Yesu. Na tene Basare kasa mu a yɛn ayɛ. Kwame na me. Ɔse Basarefoɔ se afei twi na aka yi. Kwame mese mese. Ah. Eti Kwame na mesrɛ na mɛsrɛ sɛ yɛbɛda agonɔ so no mpanimfoɔ Bible no twa ne ho frɛdɛfrɛdɛfrɛdɛ. Kɔ benkum kɔ nifa, baabi a ɛbɛtɔ nkɔtɔkɔ sɛ yɛgye konko a ne ntɔ yie, na tintim deɛ na atɔ yie. Na mmom yɛn nyina anammɔn bi a ɛwɔ sɛ yɛtu na asomdwoeɛ ba abusua no mu, mom yɛntu. Na mo, mo yieyɛ, mo nkɔsoɔ nti na yɛtea. Yɛtea, yɛte mo te. Mo yieyɛ ntia. Ɛna saa mmerɛ yɛnnaeɛ no. Hmm? Enti Kwame, me deɛ deɛ mɛka ne sɛ, hmm. Twedeɛ mpo Onyankopɔn no, ɔma mo asomdwoeɛ wɔ abusua no mu. Na maame yi, baabi a n'atifi aduru, so ɔbayifo mpo a, yɛmpa ne dan so. Dabi. Ka mo nya dan no ma no ɔntena mu, na ɔnyɛ bayigorɔ saa na ɔmfa nkɔ bonsam. Sɛ ɔbayifo dɛ ne sɛ ɔkum dan mo mpa so yi, na ɔbɛnya wiewie mo. Ɔkɔ pa dan so. Mo mpa so mpo nie. Ɛne nkɔmɔ wu. Ayɛ sɛ wabɔbɔ abɔ bosom no. Wanya bɔɔl no wabɔ abɔ bosom. Wɔn a wokura womɔ bɔɔl biem. Ɛkɔ sɛ lande lande. Mesrɛ mede ma no si no mɛsrɛ abusua no. Tae ba no na me ne nsɛm no ano ɔkeka na mente ase. Woyɛ abusua panin. Asɛm bi sɛ nka saa. Ɔmo sɛ ne ba abusua panin deɛ ɔnyini paa. Deɛ ɔka ne pia no na ɛkasa yi. Ɛnna mo abusua panyin ɔde ne ho tutu yie dodo. Na abusua panyin deɛ onya spokesman. Ɛne pia no pia no na ɛkasa yi. Abusua panyin pia no. Ɛna ɛkasa yi. Nti Kwame. Okay. Bible no bɛkyima kɔ bɛku nifa no. Yɛmfa biribiara ma prophet. Nti kɔ ɛ Joseph Mensah menim sɛ Bible no da agorɔ so a nokorɛ biara bɛda adi. Agya agya asare asɛm ba ato. Aka ɛtena mmiɛnsa pɛ. Nti ɛɛ sɛ Nigeria ne kae no ɛɛ ɔsi the matter is pregnant. Nti ɔkyerɛ bɛsa atoa so. Nti ɛ Abena Jane wontumi nkasa nkyerɛ me wife o. Ebina wusu ansa sɛ mehwɛ sɛ ɔbɛyifo a. Abena Jane wo pa akyerɛ sɛ. O taataa me too much. Ɛnna wusu ansa na ɛkɔ. Okay, akwapa nokwafoɔ no bɛyɛ adwuma. Wɔn na bɔne fitaa frɛ no, purify no, sanctify no, ɛde Bible no nsɛfam nsa akoe, kɔfa kɔboa amansan. Wɔde abɔ nipa mpempempempem. Na anwummerɛ nso, wiase mu nsɛm so, wɔabɛda agonɔ so. Bɛyɛ wɔ abusua no mu na asɛ bɛyɛ anim. Ɛna ɛbɛyi. Kɔ Facebook na kɔhwɛ bi kɔ Facebook a, ɛyɛ nhyira 104.5 FM. Joseph Mensah me mu akɔ aba. Ɛna anwummerɛ yi wiase amansa nyinaa hwɛ wo live wɔdaroma dago nɔɔso. Yo, eh, deɛ ɛdi kan no yɛnhwɛ maame no sɛ ampa sɛ ɔyɛ bɛyie. Eh, maame ne din de maame ne din de sɛn? Hana Asoma. Hana. Akua Hana. Akwapa nokwafo ɛpɛ sɛ ehu sɛ maame Akua Hana na ɔwɔ bɛ yie. Ɛmmra me nsa nifa ɔnyɛ bɛ yie ɛnkɔ bɛnkum tɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Ah. Odifo. Dagba man. Mhm. Koyiwa no wa himem, koyiwa no wa himem. Eh, koyiwa no wa himem, koyiwa no wa himem. Odifo kasa. Dagba man. Odifo. Nti saa nneɛma wei yɛ akɔmfoɔ yi maa mo yɛ bebrebe wei nyinaa ɛyɛ azaa. Ah, ɛyɛ meya sɛ mo ayɛ mpanyinfoɔ a mo aduru sie ne yɛ daadaa mo. Ɔpanyin, maame ɔnyɛ bɛ yie. Wɔnyɛ bɛ yie koraa da. Ba mo agu n'anim ase. Na the gunman hwɛ saa adeɛ wei a yɛfrɛ no bɛyi kukuo. Na sɛ kɔnfoɔ wokyi obi bɛyie a, bɛyi kukuo na ɛhuhu mu adeɛ na wo kɔnfoɔ a wonim fam ne yɛde wo nenam hwehwɛ bɛyi kukuo. Me deɛ menim sɛ yɛ bayiko na nka ɛhuhu mu adeɛ a ayɛ sɛ tu fam na nka nim sɛ wei si vigye na wɔkɔ dɛm na wasɔre akɔyi dɛ san bɛdɛm wɔn sɛ dɛgɔman adeɛ baako a ɛyɛ akɔnfoɔ no mu bi yɛ ɛde gu nipa ho efi ebi ne saa nneɛma wɔ. Odifo na bayi wɔ abusua no mu deɛ ɛdi ekura sɛ bayi bayi wɔ hɔ. Abusua biara abusua biara bi wɔ enya nyɛ wɔ ase bayifoɔ nim. Bata adeɛ baako sɛ maame wei deɛ dɛgɔman onyɛ bɛyie. Sɛ wɔn ka sɛ ɔyɛ bɛ yie a, kɔmfoɔ no na adaadaa wɔn. Ɛna Daguama ma menkyerɛ kwan a yɛfa so kyi bɛ yie. Yɛmfa akokɔ nkyi bɛ yie. Mama papa no de mo adwene adi agorɔ. Yɛmfa akokɔ nkyi bɛ yie. Yɛde spirit na ɛkye spirit. Bɛ yie yɛ spirit. Yɛde spirit na ɛkye spirit. Yɛmfa bɛ yie nkyi, yɛmfa akokɔ nkyi bɛ yie. Ɛyɛ a monhyɛ saa adeɛ no nso because the moment obi bɛka akyerɛ wo sɛ woyɛ bɛyie no, me, me, m'anim, menim bɛyie a asɔfoɔ abɔ mpaeɛ ma nipa no wɔ ne fie, wantumi antena ɛbɛka n'anum asɛm wɔ asɔredan mu. Yɛde spirit na ɛkye spirit, yɛmfa akokɔ nkye bɛyie. Nti the moment a wobɛtwa akokɔ no, sɛ akokɔ no dane ne yam a kyerɛ sɛ woyɛ bɛyie. Ah! Ɛdeɛ nkwadaa asɛm na mode akɔdi maame yi saa? The moment a maame wei, ma menka asɛm nkyerɛ mo, wo a maame wei yɛ w'abusuani, maame wei yɛ wo ba. Sɛ maame wei, ɔte, ɔte ase, sɛ moampa maame wei akyɛ na maame wei wu sɛ wom. The mo, da a mobɛsie maame wei, ɛno ano no, mo a moyɛɛ maame wei ayayadeɛ a maame wei de peneɛ hyɛɛ ne mu wuiɛ nyinaa, w'abrabɔ, sɛ wo, wowɔ sika nnɛ, Wobɛba abɛdi hia mu hia. Wo ho bɛkyere wo ama wode akɔ asamado. Wonte aseɛ da. Sɔfoɔ biara nni hɔ a bɛtumi agye wo. Mahu bi pɛn. Mayɛ nhwehwɛmu saa ahu saa adeɛ no bi pɛn. Because ɛyɛ nnome ne fi kɛseɛ na mode agu maame wei. Kɔmfoɔ no nnim hwee. Ɛno nti na kɔmfoɔ no wantumi ahu maame yi bɛyi kukuo. Ɛyɛ yɛka saa bɛyi kukuo no ɛyɛ spiritual, yɛnyɛ no physical. Ɛyɛ ntrekese na maame no eh, kɔmfoɔ no de trekese maame wei saa na maame no nam keka nsɛm saa o. Ɛnyɛ sɛ maame no pɛ sɛ nka ɔbɛka biribi. Ɛno nti maame nni baabi da nnɛ. Wo a maame wei yɛ w'abusuani, wopɛ asɛm wei mu firi ha mo make. Maame wu nnɛ, mo awie yɛ ayɛ basaa. Wo sɛ wo nua, sɛ ne ba ne wo a wode wo ho gyegye saa adeɛ mu, wopɛ a me sɛ mo make nto hɔ. Sɛ wowɔ sika dan ma nnɛ, Wobɛtɔn ada abɔnten. Ɛyɛ nnome kɛseɛ paa na mode agu maame wei ho fi no. Mowɔ mpata bi a momfa mpata maame wei. Ɛberɛ nkɔeɛ na monnim. Ɛyɛ kɔmfoɔ no na ayɛ mo saa, ɛnyɛ mo mo pɛ. Ɛyɛ kɔmfoɔ no na ama mo akɔ wie sei, nyɛ mo mo pɛ. Pictures wei nyinaa yɛ fraud. Azaa, kɔmfoɔ no ɔwɔ he? Kɔmfoɔ no akyi bɛ yie no ɔno ɔwɔ yi. Wawu. Wawu deɛ nti na kun no kɔmfoɔ yi kura sɛ the gɔma ahwɛ kɔmfoɔ yi a onyini bia nka ɛsɛ owu. Bosomfoɔ na ɛfɛ no bosom kɔmfoɔ sɛ ɔbotan paa. Onyini bia nka ɛsɛ owu ɛsɛ nam nneɛma papa a wɔyɛ nti ɔnte ase. Monhwɛ montoto nea efie bia bɛyie wɔ mu by kwan a bɛfa so a bɛkyi bɛyie ɛmfa akokɔ nkyi bɛyie. Wopa ho bisa kɔmfoɔ bi a ɔnim fam. Yɛde spirit na akyi bɛyie, wɔ bosom kora akyi bɛyie hmm. ɛwɔ hɔ. Odifoɔ gidi aba. Na ɔne yɛnkɔ. Dɛkɔ ma nyame yɛ adom akyina Prophet Joseph Mensah. Nyame yɛ adom akyina Prophet Joseph Mensah yɛhyia wɔ Atimatim Taabuom Bɔla Junction. Me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Anaasɛ 0504. 0504. 60. 60. 41. 41. 22. 22. 0504. 0504. 60. 60. 41. 41. 22. 22. Yɛkɔ ma Nyame yɛ adom ɛkyena Prophet Joseph Mensah yɛhyia wɔ Atimatim Taabuom Bɔla Junction. Wobi adeɛ bi ahaw a wode akyiakyia a wode akyi a wonhu wo ho ano no, wode bɛdan Prophet Joseph Mensah ɛkyena a wɔbɛhu mu nokorɛ, ɛnyɛ me na mɛka. Nti deɛ ɛha wo biara no, sɛ yaleɛ, obi deɛ eh, diabetes, pressure, hepatitis B, gonorrhea, kyɛ sɛ yaleɛ no te sɛn na wode akyia na wonhu wo ho ano a, ɛkyena wo ne me nhyia ɛwɔ Atimatim Taabuom Bɔla Junction. Wo deɛ wofa kaa na so wobɛsi police station hɔ. Obi de asɛm ato wo so, wopɛ sɛ wohu mu nokorɛ, ɛkyena fa bla bɛdan me. Wobɔ bra wonhu wo ho ano, ɛkyena fa bra bɛdan me. Wopɛ sɛ wohu adwuma a ɛyɛ sɛ woyɛ, ɛkyena fa bɛdan Prophet Joseph Mensah. Me telephone numbers no yɛ 055 44 77 77 959 959 055 055 44 44 77 77 959 959 anaasɛ 0504 0504 60 60 41 41 22 22 0504 0504 60 60 41 41 22 22. The man wo ɛkyena wobɛba bia woba abrantɛm na ɛberɛ no nti wo a woba bia woba abrantɛm yaleɛ bi a ɛha wo dehyeɛ bi a wode akyia wo hu ho ano sɛ ɛyɛ awoɔ yɛ hɔ na wobɛhu nokorɛ no ɔpɔn nsɛm a yɛaka agu so nyinaa hwɛ pictures egu ha nyinaa nokorɛ baako koraa nim aha na wɔbɛhu nokorɛ no nti nyame boa ɛkyena woba baabi a wohaw no wɔ bia wobɛdu yɛ hɔ a wobɛhu mu nokorɛ Kasa tenten ntɔ pɔnkɔ. Fa me telephone numbers no last hour ka ho. 055. 055. 44. 44. 77 77 959 959 anaasɛ 0504 0504 60 60 41 41 22 22 0504 0504 60 60 41 41 22 22. The Gorman kasa tenten tɔpɔ. Odiyifoɔ Joseph Mensah Nyankopɔn nhyira nanso ba wiase mu nsɛm so deɛ sɛ nyinaa ɛnyɛ afutusɛm akyere wiase mu nsɛm ɛyɛ sunsun sɛ modi headquarters ne ɛnsɛm dosopo ahemfie mamena ɛkyɛ wɔ Facebook Femsan TV ne radio so ɛne YouTube Nyankopɔn nhyira mu nyinaa aseda nkɔma nkɔsoɔ ɔgɔrɔ ɛna afei producer Naaji Ampɔf Mensah Sikapa ɔtɔ so mmienu ɛna Pauli mene Dagya Wusu Mampɔ Kontonkyi aboa hia kuma nana wɔ akɛse bere tuba Kwame Gong mepa kyɛw kɔbɔ mpaeɛ a bɔ mpaeɛ ma ɛsɛmufoɔ pɛni ɔnyɛ nipa bi kɔ ɛnɛ ɛna fisher da ɛ Alhaji Said Ali Yakub yakra mu nyinaa Ogidi Brown and his finest na ɛtoa so award winner no no.